hospital na dɔkta no aka kyerɛ wo sɛ yadeɛ bi sei wɔ wo mogya mu, anaa mpo wo ara wopɛ sɛ wohunu sɛ wowɔ yadeɛ bi sei wɔ wo mogya mu, yadeɛ bi tete sɛ typhoid, afei hepatitis B and C, diabetes, ɛyɛ asikyire yadeɛ, cancer a ɛtɔ nnipa tiri mu, yɛ yafunu ɛna afei barima mu, ɛna afei wobɛyɛ koraa no na abrɛbɔ mu yadeɛ na wowɔ bi, ɛna afei kekayɛ, ɛna HIV test na wopɛ sɛ woyɛ, ne nyinaa no wɔbɛtumi ahwɛ de ama wo. Ɔbaa a wonyem na wopɛ sɛ wohunu sɛ abɔfra no wɔda yie, abɔfra no ɔyɛ ntaafoɔ, ahenasa, anaasɛ ahenanan, afei wopɛ sɛ wohunu sɛ ba a bɛwo no ɔyɛ ɔbaa anaasɛ barima, ne nyinaa mu no wodeɛ mɛnsuro, firi sɛ Amadi Lab wɔ hɔ yi deɛ ne yɛwɔ anidasoɔ. Yɛwɔ mfidie ahomasoɔ a yɛde yɛ test ahodoɔ nyinaa bi, ka sɛ yɛdi adwene da akyi a yɛbɛhwɛ asuo fira wo. Yɛwɔ Kumasi, Ofori kurom. Yɛne STC workshop no na ɛdi nhwɛanimu. Yɛyɛ adwuma firi Dwoada kɔsi Memeneda. Yɛn nɔmba nie. 0244 96 49 22. Ɛna afei. 0541 14 31 68. Amadi Lab Laboratory mu ahunu. Ahwɛfoɔ, yɛma mo akwaaba ɛba Amedi Lab Services ɛne Amedi Alternative Clinic. Amedi Lab Services ne Amedi Alternative Clinic ɛyɛ laboratory services a ɛwɔ Ofori kurom, STC traffic light n'ase. Abere a wofiri kurom ɛreba Tech Junction no, wotra Anloga Junction a ɛyɛ the next traffic light a ɛwɔ Opoku Transport no, wohwɛ wo nsa nifa so a, wobɛhu ɛ ɛ Amedi Lab Services. Wofiri kurom ɛkɔ Tech Junction a, ɛwɔ wo nsa nifa so, ɛna wofiri Tech Junction no nso ba kurom a, wonya tra soso aso nsuo no a, woyɛ abɛduru SCC Junction a, wohwɛ wo nsa nifa so a, wo nsa benkum so a, wobɛhu Amedi Alternative Clinic ne Amedi Lab Services. Ɛnɛ nkyerɛkyerɛ a yɛde brɛ mu no, yɛyɛ nkyerɛkyerɛ afa infertility ho anaa obi a ontumi nwo. Yɛka infertility anaa obi a ontumi nwo a, obroni bɛka sɛ it's a period of 12 months of unprotected intercourse during which pregnancy is not achieved. Sɛ ɔbaa ne bɛrima bɛdi nhyiamu ɛyɛ bosome 12 akyi a, saa nhyiamu no wɔn bɔ wɔn ho ban, anka deɛ ɔpɛ afiri mu ara ne sɛ ɛde ɛba bɛba mu nso na ɔnya ba. Yɛhwɛ no wɔ yɛ society mu anaa yɛhwɛ no wɔ yɛn environment mu anaa society mu a, wobɛhu sɛ nyinsɛn yɛ adeɛ a nipa bebree apaakyɛ a wɔn nya deɛ wɔn nya. Wei nti na Amedi Lab Services ne Amedi Alternative Clinic yɛto nsa afrɛ mo sɛ obi biara nyinsɛn ho ayɛ deɛ ama wo no, wobɛba Amedi Lab Services ne Amedi Alternative Clinic ne yɛtumi ayɛ nhwehwɛmu afa saa infertility issues wei ho, na yɛtumi ama wɔ akwankyerɛ a ɛbɛboa wo ama woanya nyinsɛn awo, etumi afa wo ho, afa wo ba. Yɛfa ne infertility na sɛnea mesi mu aka no, abere a ɔbarima ne ɔbaa bɛdi nhyiamu bosome 12 akyi a, saa nhyiamu no wɔn bɔ wɔn ho ban, anka deɛ ɔpa firi mu ara ne sɛ ɛba bɛbɛ mu, nanso ɛba mbɛm. Wofa ne infertility no a, yɛwɔ mu two types basically. Yɛwɔ primary infertility ne yɛwɔ secondary infertility. Yɛka primary infertility a, na kyerɛ sɛ ɔbaa ne bɛrima no atena ase ɛwɔ wɔn kwan nan mu a wadi nhyiamu ɛyɛ bosome 12 ne akyire a, nhyiamu no ɛmfa ɛba ɛnyɛ de ɛmba apɛn, ɛne ne yɛfrɛ no primary infertility no. Na wofa secondary infertility no a, ɔbarima ne ɔbaa no di nhyiamu a ɛde nyinsɛn anaa ɛba ayɛ den aba pɛn, nanso saa nyinsɛn n'akyi anaa subsequently after that nyinsɛn no, wɔn atra yɛ asɛ wɔn saa bɛwo biom a, wɔn nya den wɔn nya nyinsɛn no. Ɛno nso nyinaa yɛ problems a wode ba Amedi Lab Services ne Amedi Alternative Clinic a, ebetumi adi ho dwuma ɛyɛ den ɛde ama wo. Yɛmfa no nyinsɛn a nipa anya no, mpɛn pii na so ɔbaa ne bɛrima tena ase na nyinsɛn ba a, ne yɛpɛ ne ntɛm de apɛ ntɛm abu asɛm no, ne yɛde mfomsoɔ no akɔ akɔhyɛ ɔbaa no, abere a ebi wɔ hɔ no koraa no nso a ne nte saa. Ansa na ɔbaa ne bɛrima bɛtumi anya nyinsɛn no, ɛwɔ nneɛma bi a yɛhwɛ no wɔ ɔbaa ne bɛrima no mu a yɛmfa ne sɛ before sɛ nyinsɛn bɛhyɛ aseɛ no, bɛrima no na ɛhyɛ aseɛ. Ɛne yɛka yɛn sɛ bɛrima no, ɔno na initiate the childbearing process no. Nti sɛ ɔbaa no biribi a ɛwɔ ɔbaa no ho nam dua no mu, hormonal ne biribi ayɛ okay, na nsuo no a ɛfiri bɛrima no ho ba na ɛyɛ nkwamoa no a ɛwɔ mu no, ɛne nsuo no ne su ɛne ne nneɛma bi a ɛhwɛ no sɛ wɔ fam a, ɛɛden sɛ nyinsɛn yɛ deɛ ɛbɛtumi aba. Nti woba Amedi Lab Services ne Amedi Alternative Clinic a, ansa na yɛbɛhyɛ aseɛ mpo ayɛ saa infertility mu nhwehwɛmu no, deɛ di kan no, yɛma yɛadwene anaa yɛ attention ɛba bɛrima no so. Yɛma ne yɛ test bi a yɛfrɛ no semen fluid analysis, a aborɔfo mu nso yɛsan tumi frɛ no seminogram anaa spermiogram. Deɛ yɛyɛ ne sɛ yɛgye bɛrima no ho nsuo no na yɛahwɛ nkɔmmoa no a ɛwɔ nsuo no mu no, bɛrima no ho nsuo no. Saa nkɔmmoa no, yɛwɔ nkɔmmoa dodoɔ a ɛyɛ sɛ bɛrima biara abere a ho sane wo no, ɛyɛ sɛ nkɔmmoa dodoɔ a ɛyɛ sɛ bɛrima biara ɛwɔ mu. Ɛna yɛwɔ esu bi nso a yɛhwɛ a, ansa na yɛtumi ayɛ deɛ ehu sɛ oyi yɛ nkɔmmoa a ebɛtumi ayɛ deɛ awo anaa wɔntumi nwo. Mmarima no bi wɔ hɔ koraa na wobɛhu sɛ ne ho nsuo no, wobɛgye no na ne ho nsuo no ayɛ kyentan a ayɛ kyɛ sɛ saa nsuo no koraa no, wogye si wɔ bɛyɛ one hour koraa na nsuo no ntumi nyɛ deɛ ɛnnane. Ɛba ne saa na sɛ ntumi ɛnnane a, nkɔmmoa no a ɛwɔ bɛrima no ho nsuo no Ntumi ndi ahyɛnfire na atumi ayɛ den akɔ akɔhyia ɔbaa no kosua no. Nti edi kan no, bɛrima no ho nsuo na yɛdi kan yɛ nhwehwɛmu. Na sɛ yɛyɛ bɛrima no ho nsuo no nhwehwɛmu na yɛhu sɛ bɛrima no ho nsuo no biribiara si pi si ta a, na afei yɛama yɛ attention aba ɔbaa no so. Wofa no ɔbaa no ne side no nso a, mmaa bebree naa ankasa no, deɛ ntumi mma mmaa nya nyinsɛn no yɛ sɛ nifa baako no, deɛ mma mmaa nya nyinsɛn ne sɛ wofa no, wohwɛ no on the other side a, the first problem ɛwɔ mmaa no ho yɛ ovulation problem. Na kyerɛ sɛ ɔbaa no, wohwɛ na sɛne Nyankopɔn si bɔɔ no, bosome biara ɛsɛ ɔbaa to kosua, na ne kosua toɔ nim no, ɛwɔ hormones bebrebe a ne nyinaa bɛkeka bom ɛ act anaa ɛ come at play ansa na ɔbaa no atumi ayɛ den ato kosua no. First of all, yɛwɔ hormone bi a yɛfrɛ no follicle stimulating hormone. Follicle stimulating hormone yi na ɛbɛyɛ ɔbaa no ho nkosua ho adwuma, ɛne luteinizing hormone, na etumi ama ɔbaa no ato kosua a ɛho yɛ den ɛte a ɛbɛtumi ayɛ den ɛde nyinsɛn aba. Ɛba ne saa nso a, yɛwɔ hormone bi nso a yɛfrɛ no progesterone. Progesterone yɛ hormone a ansa na ɔbaa no kosua no ɛbɛto, ɔbɛto kosua no koraa to hɔ no, progesterone ɛna bɛba ɔbaa no awodie anim no na aba abɛthicken the lining of the uterus, sɛnea ɛbɛyɛ a sɛ ɔbaa no kosua no bɛhyia bɛrima no ho nsuo no a, sɛ ɛde baba koraa no a, ɛbɛtumi agyina ɛwɔ ɔbaa no n'awodie mu. Yɛwɔ hormones bi nso a yɛfrɛ no prolactin. Prolactin yɛ hormone a ɛba ɔbaa mu a anaa ɛdɔɔso wɔ ɔbaa mu a, wobɛhu sɛ abere bi a ɔbaa bɛmia ne nufu no mu na ohu sɛ nufusuo yɛ deɛ efiri mu ba. Sɛ prolactin dɔɔso wɔ ɔbaa mu a, nkɔka ne sɛ ɔbaa koraa a wɔnyinsɛn anaa ɔbaa bi a ɔmma akwadaa nofoɔ no, abere bi a wobɛhu sɛ prolactin adɔɔso wɔ saa ɔbaa no mu no, omia no nofoɔ ano a, wobɛhu sɛ na nufusuo ba. Saa ɔbaa no, ɛbɛyɛ den paa sɛ saa ɔbaa no obɛnya nyinsɛn. Ɛno nti ne yɛkɔ so kaa mu sɛ wobɛba Amedi Lab Services ne Amedi Alternative Clinic. Saa hormonal test yi a yɛka yi, prolactin, luteinizing hormone, follicle stimulating hormone, ne nyinaa yɛyɛ bi. Ɛyɛ hormonal test a normally yɛyɛ. Na wohwɛ nso a, saa hormonal test yɛ biara wɔ ne range anaa reference range a yɛsɛ ɔbaa biara deɛ ɛyɛ deɛ ɛtumi ɛwɔ. Nti the moment a yɛbɛhu sɛ wo deɛ no reference range na ɛboro so anaa ɛwɔ fam no, na kyerɛ sɛ ɛyɛ sɛ nipa no yɛyɛ ho dwuma ma ɛba normal reference range a ɛbɛtumi de nyinsɛn ɛyɛ de aba. Ne nyinaa yɛ nneɛma a yɛhwɛ no wɔ ɔbaa mu ansa na yɛtumi ayɛ de atreat that infertility issues no. Woba ne second part no nso a, ɔbaa bi wɔ hɔ nso a na wɔwɔ structural problem with the reproductive organ, sɛ beebi a ɔbaa no tu kosua fa no, obi wɔ hɔ a wobɛhu sɛ na ebi a there is even a blockage of the tubes, fallopian tubes, na ayɛ sɛ kosua no fam ɛba ɛbɛhyia bɛrima no nsuo no ansa na yɛtumi anya ba no, wobɛhu sɛ fallopian tubes no mu there is a blockage wɔ mu. Obi wɔ hɔ nso koraa na ebi nso a there is an ectopic anaa nyinsɛn bi a ɛwɔ sɛ nanka ɛkɔtɔ ɔbaa n'awodie mu a antɔ ɔbaa n'awodie mu na esi wɔ tubes no mu a akɔ so problem with the fallopian tube. Nti ɛba ne sɛ saa ɔbaa no koraa no, wɔntumi nya nyinsɛn anaa wɔntumi nkura nyinsɛn. Wɔn nyinaa yɛ nneɛma a yɛhwɛ abere a woba Amedilab Diagnostic Services a yɛkyerɛ akwan wɔ Oforikurom SCC traffic light. Abere a wofiri Oforikurom ɛrekɔ Tech Junction no, wonya tra Anwraga Junction na woduru STC traffic light na so, wohwɛ wo nsa nifa so a, wobɛhu Amedilab Services ne Amedi Alternative Clinic. Saa nso na wofiri kurom woba na woba, wofiri Tech ba kurom a, wonya duru SCC traffic light na wo nsa ebenkum so, wobɛhu Amedi Lab Services ne Amedi Alternative Clinic. Yɛdi dwumadie fa saa infertility issues wɔ nyinaa. Yɛbɛgye bɛrima ho nsuo no ne yɛahwɛ nkɔmɔ no, yɛahwɛ n'ahoɔden, yɛahwɛ kwan a wɔfa so nante, broni bɛka ne sɛ movement. Obi wɔ hɔ a wobɛhu sɛ na ne movement no koraa nso ɛnkɔ onim, because ɔbarima biara, abere a nkɔmɔ no bɛ ho nsuo bɛkɔ akɔgu ɔbaa no mu, nkɔmɔ no wɔn nyinaa ɛsɛ wɔtumi kɔhyia kosua. Na abere a wohu sɛ movement no ɛkɔ n'anim na aba n'akyi, na kyerɛ sɛ saa semen no anaa that sperm cells no ɛɛden sɛ ɔbɛkɔ akɔto kosua no. By the time a nipa no semen no bɛkɔ akɔto kosua no koraa, na semen no ebi ewu. Wɔn nyinaa yɛ nneɛma a yɛhwɛ. Obi wɔ hɔ a wobɛhu sɛ na ɔwɔ low sperm count, deɛ broni frɛ no oligozoospermia, na kyerɛ sɛ ne sperm count no ɛwɔ fam. Yɛwɔ kwan a yɛbɛfa so aboa na ama ne sperm no ayɛ den aba. Atumi ate wo de agyina ha. Ɛna wo ho te sɛn? Pacho, Nyame adom, ɛyɛ. Bɔkɔɔ deɛ? Pacho, ane. Awia yɛ te o. Awia deɛ bɔkɔɔ. Me pacho, na me wale Kwabledu ku 18 years. Na awaleɛ no mu, yɛ ahyɛ ase abrabɔ no ne yɛda kwae abɔntene ne yɛda kua sum ntaabodan obiara nim. Ɛna yɛdi yɛbɔɔ yɛ bra me maame na ɔfiri Cote d'Ivoire na ɔde nnoɔma brɛ yɛn sika na ɔde brɛ yɛn wobisa obi a nwa gyeene akakaduro na ɔde abɛ support yɛn nti akyire yɛnya sika kakra na yɛ starte sɛ yɛtɔn nnua ɛna yɛtɔn nnua no ara yɛnya sika kakra ɛna yɛkɔtɔɔ plot ɛna yɛsii dan ɛwɔ mu ara na yɛsan starte yɛyɛ nkakra nkakra afei na yɛde kɔ Accra nti ne yɛnya sika na wɔn tɔn prɔto wɔn yɛ san tɔ nti yɛnya asɔfo bi wɔsɛ wɔsom daeɛ na yɛhɔ ayɛ hye nti nyakopɔn wɔsɛ wɔ daeɛ no mu nyakopɔn ka kyerɛ no sɛ ɔmmra bɛka yɛ ho na yɛn start ɛnyɛ asɔre nti yɛyɛ asɔre ma nipa bae yɛti mu ɛyɛ wɔn at saa time na me kunu wɔ ɔda me ne sɔfo no ne yere no meboa wɔwɔ bɛkɔ asese yia ɛna papa yi ne mma sɛ ɔmo yɛ adeɛ na mekɔ ka na me kunu adidi ma atam woyɛ ɔba wo ho fi wo yɛ ɔba ɔba tuutuu ni a woboro da gota mu me firi hyia na mekasa bɛkɔ bebree ni me eti ɔyɛ saa na ɔmo aka ne yɛ gya yɛ nsɛm a ɔka na mepɛ deɛ ɔdidi ma atam sɛ me ho fi ɔwale me korɔ mfe ma no da kai me tuutuu ni baa sansan ni baa te sɛ me boro da gota mu kwabena duku nipa bebree ɔpɛ kiss Ah, me Wo so ntumi mfe n'ano. Ah, ɛna papa Dɛn nti na ɔntumi mfe w'ano? Kama me werɛ. Ma ah, me deɛ sɛ menim. Na wo deɛ nti na ɔntumi mfe w'ano? Mm. Wo werɛ m'anim. Me deɛ sɛ menim ɛwɔ no ɔhɔ no hɔ. Mesi deɛ na ɔka yɛ ɔsɛ ɔntumi mfe w'ano. Sɛ wɔdidi ma atam awia sɛ eduru anwummerɛ na sɛ ɛbɛda na wapa me kyɛw na wagyae. Aso ɛ. Enti yɛabrabɔ ahyɛaseɛ no ɛno so nnua no mu no enti yɛabrabɔ sɛm no yɛtɔ asase ne ayi ne yɛatɔ ne yɛatɔ kaa yɛtɔ Reno ne yɛtɔ Kia Trade ɛna yɛtɔ Nissan ɛna yɛsan tɔ asase ɛna yɛsii dan no bi asase no bi wɔ hɔ so wɔsan tɔn wɔsan tɔn sawmill no so a yɛabue no nti na mede no aba ha sɛ mebɛgye me kyɛfa. Metumi hu sɛ wa wayɛ confused. 18 18 years. Papa ne kɔ adu a ɔde abɔ ɔse me ba me se twɛn ɔse wo ho fi. Ɛna sɛbe ɔntumi me ba 18 years akyi o. Afei deɛ kɔ adu a ɔde bɔ ne yere. Ne ho fi, ɔntumi mfe n'ano. Ɛna deɛ. Ɔpaa me ho. Wɔsan paa wo ho. Mewɔ akokɔ, mekɔkye bi akokunu ayɔ, ɔpaa me ho. Na wo nyina na mo a mo fie na mo te. Yɛn yɛn akasa na esi yɛ. Mese mo a mo fie. Menim sɛ obi a ɔwɔ ne fie deɛ ɔno a na esi ana. Obi na esi ma o. Ti mebusa sɛ mo a mo fie ɔpaa wo ho no. Tenant wɔ fie hɔ, nipa gu hɔ. Aane. Aane kyerɛ sɛ. Eti mi sui sɛ yɛ nokorɛ. Menim sɛ yɛ nokorɛ. Mese dɛn na ɛba maa papa no paa wo ho a ɛɛ nipa wɔ fie, mmɔfra wɔ fie, na wotumi paa ne yere ho yii n'adagya so too hɔ maa obi ɛhwɛ. Anwummere me bɛɛde te wɔ hɔ. Anwummere mese mekɔkye akokɔ enti mehu mehwɛ sɛ etwae enti anka mekɔ repɔto no wɔ bibien ɛna ɔmo sɛ menyaa me wɔfa yere baako wɔ yɛ kurom ɔbɛkɔɛ hɔ na ɔse menyaa no menyaa deɛ ɔyɛ no me deɛ menyaa no. 18 years ɛnɛ na papa no bɛka kyerɛ wo sɛ sɛbe ɔntumi mfe w'ano. Sɛ ɔkɔhu ɔbaa foforɔ no na wɔretwa me saa no na na ne wɔ ɔbaa so wɔ dan mu. Na wowɔ he akɔpie no so ne ɔbaa? Mepaatɔ yɛayɛ me operation nti na mebɔ wa ɛna mekɔɔ me papa mo hɔ nti yɛyɛ na ɔse yɛbɛyɛ ne wɔfaase eh, ne wɔfaase bi ayi nti memmra na memmɛyɛ aduane ma ɔmo ɔmo ɔkra no na me se meyale nti papa ni me tɔkɔ ɔno so wɔne ɔko a na wayi ne singlet no agu no kɔn ho ma atam didie me kunu ti mu di wo yɛ ɔba ma no mu kankan wɔmfe ma no da ihu fi tutu ni ba ɛte sɛ me nti metena ase sui Bɛrima duku so ɔhwɛ o. Ɔso ɔhwɛ obi wɔ TV so. Ane. Obe face you nti wɔn wɔn ni amuna obe face you paa. Ah wɔn mra. Eti bɛrima ti mu to me pe saa maame bi kura. Ɔto wo pe. Ɔso wɔn anum bɔn. Ɔsɛ maa no bɔn. Tutu ni baa mi yɛ ɔbaa oyi mi twa so. Wɔnfe maa no da ɔse wɔnfe maa no da me meyɛ ɔbaa nti wanya ne yere ɔbɛware no wɔn boro me ama m'anim hohore. Ne ɔbaa no. Aane. Ɔde no abɛtena fie a moasi mu. Mese baabi a yɛato tiles yɛayɛ ahwehwɛ nyinaa no ɛhɔ na ɔde ɔbaa no akɔtena nti wɔn kɔ wale ɔbaa no yie wɔ asɔre dan mu na wɔn kɔ wale no o ɔwale no yie yɛ afei wɔfrɛ me afirihyia masɛnde wɔ sika wɔ fon so na ɔbaa no. Ɛɛ me ne no kɔdae, nnoɔma bi a mehuiɛ, mempɛ, nti menware, nti tena hɔ twɛn me. Asɛm a meka yi, me nua Baki, ɔwɔ. Mate ase sɛ ɛrebobɔ ba no, Aane, me nua. wobɛkɔ akɔto ɔbaa no. Nti woankɔto sɛ Agya Duku deɛ ɔba bɛhyɛ fie a Wɔde no wo ne. ahyɛ dan mu, yɛ fie a yɛasi, metua Ɛna wokɔyɛɛ nyame. dɛn? Ɛna mekɔɔ anka, na nti ne ba Ataa no, ɔkɔyɛ bom, ɛnoa mpese sɛ anka ɔde kɔma no. Nti me nso meyɛɛ m'adwene sɛ anka mɛkɔ akɔhwie abom no agu ne ho. Ɛna me kunu de ne nan ne sa bɔɔ bom no a ehwie guiɛ. Ɛna ɔno ɔware ne yere ɔto me nnoɔma Nti saa da no berɛ a ara. wokɔ na wɔn te kɛtɛ so anaasɛ dɛn na ɛkɔ so? Ebia na wɔn adi wɔn ho awie. Me me dabi nyɛ na mebusa sɛ. Ɛbaa na wɔn mmienu Wo ne sɛ ne na te. aa na wɔn te kɛtɛ so. Ɛna dan no wo ne ne na te mu. Na sɛ me ba sheet kura wɔn da so sese yi a me ba sheet ne me sumuyɛ wɔn da so me ntoma. Me kunu di ama ɔba na efura no m'adanse ne me bɛɛdit. Nti wo duru dɛm hɔ a ah bɛrima me ne wo na abɔ bra 18 years na wakɔfa ɔbaa bɛtena hɔ na ɔbaa no koraa atumi afa me ntoma Hwɛ. deɛn na woyɛe? Ɛne sɛ me bo fui. Ɔbaa Menim sɛ wo bo bɛfu deɛn na Me bo bɛfu wobɛyɛ? nti me kɔ hɔ sɛ ne ɛne na bɛrima ne ne ba Abenataa no ɔkɔ Ɛto wo ne su anaa? Ɔ. Ɛto wo ne su? Ɔ ee me nsu sɛn? Wobɛsu? Mɛsu. Kafra. Eti me deɛ yɛ gya yi a. Waasere. Mate aseɛ nti wakɔ agya sɛ na onim sɛ wobɔ o mm. sɛ ɔboa pa o saa berɛ na ɔba no abɛhyɛ dɛm hɔ na sɛ nti wɔka kyerɛ ɔka sɛ ɔmo ɔmo wɔ elia hɔ ɛna ɔmo afrɛ me me nso kora na menim sɛ waba hɔ na wo so wopɛ tetɛ wo tetɛ no me mm, na madwene kora ni so saa Obi a ɔyɛ asɔre panyin no, ɛna yɛ sɔfo ka kyerɛ no sɛ, ɛkwan a wode ɔbaa no fa so ɛnyɛ, enti gya asɔre panyin hɔ a moyɛ ama no. Enti asɔrefoɔ no nyinaa tuu bi anoma ketewa sɛ kura anim kura kyɛm. Asɛm a meka meboa a, wɔmfa Nyankopɔn mpae ne ho wɔ afidie so. Nti wohwɛ mu a, dɛn na ɛbɛba ma papa a wate sika de awoa wo, moabɔ bra, moasi fie, na fie dunwɔtwe akyi afei na Wobɛhunu sɛ sɛbesɛbe eh, me yere nka wɔ n'anum, sɛbesɛbe eh, me yere ne ho wɔ fi, sɛbesɛbe kyɛ sɛ ɛnyɛ akɔnɔ ma no. Ei, ti ngu deɛ, mokuta ma? Daabi, me ne na anwo. Oh, kafra. Ma na ɔno wɔ ma sɛn? Na ɔno wɔ ma sɛn? Nkwadaa nson na six na na ɔhwɛ wɔn mo. Ti nkwadaa nson na ɔmo maame wɔ yi? Ɔmo maame wɔ kura hɔ. Ti wo na wobɛtete saa nkwadaa nson nyinaa. Ti sɛ abrataa no mo ntafoɔ no, me na me sɔ ɔmo nsa no ma dware ɔmo anɔpa na me de ɔmo akɔ sukuu. Nti sɛ kɔba sɛ papa yi wɔ otwa wo adapaa sei egu wo ho fi a, otumi ka ba wo ho sɛ adwuma yi me nsa bɛyɛ. Owia na wasan apa me kyɛw na wabɛdi me. Na nso ama kwan? Aane, sɛ me deɛ sɛ ɔno na ɔha ne ho. Ɔba mesua anaasɛ meyɛ biribi ɔno anim. Ɔno anim deɛ ayɛ to no. Nti saa agyapadeɛ a moyɛɛ yi, ɔbaa no abɛfa? A ɔbaa no tim? Aane, sɛ sɛ watɔn. Watɔ asa ɛɛ ɛɛ machine no a yɛtɔ ɛɛ sewme no ɛyɛ set ɛna yɛ plot ɛda hɔ so watɔn me ba yɛ ɔse wɔbaa ne sɛ wɔntɔn na ne mma no mpɛ sɛ ɔbɛtena hɔ nti wɔntɔn no kɔsi efi foforɔ ma no. Ti sisi a mene ɔkasa yi ɔmaa mi sika Mate sɛ ɔmaa wo hwɛ onya akwa mate sɛ metra hɔ na menyi sika ntɔ aduane ni na ɔbaa no ɔbɛpam no ti woyɛ wait na sɛ adwuma wohwɛ a wobɛtumi ayɛ sɛ ɔno gye n'ani Ɔwoso mpa mpa kasa nti wo deɛ wotena hɔ a mm. tiltil mm. na ebodwo a mm. ɔbɛba saa saa. saa na ɔno ka na mo deɛ ɛnyɛ saa na m'adwene nso kyerɛ me. nti sɛ wo adwene kyerɛ sɛ. mesi m'adwene kyerɛ me sɛ ɛbrɛ a yɛabrɛ me gye me kyɛfa ɔma me 10 billion. Nanso mo twitwa twitwa sika yi rɔfrɔfrɔ. Ɔma me 10 billion ansa na me ho atɔ me na ɔkyɛ ayi ɛdan no. Ɛgya duku wɔ so. Wɔwɔ so wɔn ti asɛm a meka ɔno anim sɛ ɛyɛ nokorɛ. Agyapadeɛ megye me deɛ kɔ abena. Dɛn na abusuafoɔ yɛ fa ho? Wo na wosɛ woyɛ asɔre panyini megye me dan megye me afidie no a watɔn ne kaa no megye me deɛ. Ɛyɛ akɔbena. Megye. Na nka mekɔ ahoma no so akɔhwɛ sɛ ɛgya akɔbena. Roman sɔfo yɛ Roman sisi sisi nana. Salute one another with the holy kiss. Ɛna yɛ a mo nfa kiss no mmra. Sɛ bɛrima nse 18 years ɔnfee n'ano da. Na wɔyɛ kwadu. W'ano mu bɔn. Oh. Na na sasɛm wei. Kegu mic na mente. Sɛ asɛm a meka yi machine so sɛ wosɛ meboa a yɛmi wokuta baabolo asɔre panyin na ɔware mmienu. Sɔfo Timothy mu nyinaa mantam hɔ biara nim. Ante na mpɛ sɛ mutu kaa koraa kɔ hɔ na ɔmfa m'agyapadeɛ ma me. Te sɛ sɛ na ɔsɛ ogye. Me sɛ megye ten billion. Ɛno yɛ sɛ. Me deɛ sɛ maka. Billion billion ma na wura wobɛtumi atua. Ah ne wɔwɔ sika wɔwɔ sika wɔwɔ sika paa. Sawmill ne nti. Wɔwɔ sawmill wɔ hɔ na kaa mmiɛnsa Reno baako Kia Trade baako na Nissan. Ɛbaa sa hefa na wote. Me yɛsi dan ne. Mmienu nso wɔ baabi, nti wɔtoo me nneɛma guiɛ, ɛhɔ na mesesa kɔ. Te sɛ nea wote dan ne baako mu. Ɔɔ, ɛhɔ ɛnyɛ ɛma a, wo fa w'ani kɔhwɛ. Yɛnsi nwiei. Mpoma mpo nnim, yɛnyɛ anim hwee, na me a mabrɛ me ne wɔabrɛ ato tas ayɛ wei, nti wɔfa ɔmpe deda wɔfa ma me. Ka kyerɛ no. Sika Kwabena Dukue, asɔre panyini. Asɔre panyin a ɔnyaa ne yere ɔkɔwareeɛ bɛkɔ a obiara hu. Enti mese megye wo 10 billion fa ma me na ware wo yere buroni no. Agya Duku yɛ mentie TV no wae. Ɔpani yɛ mo ha. Na sɛ ɔkyekye bi na baabi a ɛteɛ na ɔde akɔto hɔ. Ɔpani mi mo ha. Megye wo so o. Ne mpɔm te sɛ akora. Ɔbɔ adeɛ adaworo ma wo me hɔ yɛ. Wo yere wɔ ha o. Ah, mehwɛ mo paa o. Saa na oh. ɔsɛ wo se ne kwadu. Woware ne 18 years. Wontumi mfe n'ano sɛbe sɛbe sɛbe. Woka kyerɛ ɔyere sɛ n'anum bɔn. Ebe akora. Ante. Asɔpani wotumi kasa. Mese wohu sɛ wobisabisa me sɛ asɛm a woka kura wo a woayɛ confuse. Me nyinaa na wobisa me me nyinaa na metie bi o mehwɛ bi. Hello. Pacho metie o. Mese asɛm a na wobisa me sɛ sɛdeɛ wɔsi ka asɛm yi kura woayɛ confuse no ne nyinaa na metie bi. Na mebu sɛ woka kyerɛ ɔyere sɛ sɛbesɛbe Wopɛ mfeano? Mfeano nso deɛ endorsement ne wɔ Bible mu. Bible se salute one another with a holy kiss. Holy, mfeano kora Bible kae. Wopɛ mfeano, wo yere nso wontumi mfe n'ano, wokae. Na n'anum bɔn. Ah, wobɛni. Ante na. Agya Duku. Wei deɛ mepa wo kyɛw bebree. Wohu m'anim a woahu anakuro dua yi mu. Ɔno ne nsɛm a wɔreka no. Obiara sere wɔ kurom ha sɛ ntuo wɔ yi a wode to me so. Agya ɛnyɛ sere obiara sere o. Kosa no a mede ama wo no mese. Woaka kyerɛ ɔba no sɛ n'anum bɔn. Ne ho nyɛ akɔnnɔ. Mentumi nka, mentumi nka. Dɛn na esii? Na asɔrepanyin a ɔbɛkye wo sɛ dan a wo ne wo yere abɔ bra 18 years, fa no sɛ watu kwan, fa no sɛ ɔkɔ baabi, aso wonya ɔbaa foforo a, na wode no abɛtena kɛtɛ korɔ no a wo ne wo yere da so? Ante mentumi nyɛ saa da. Na wammɛkye wo? Oh, ɛnyɛ nɔkorɛ, baako mpo nim. Ei. Wo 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 bɛbra Bible no ekuta bɛfira w'ani. Ei. Bible no a wose woyɛ asɔre panyin a ekuta wo no, Kwabena ei, Kwabena Duku, mese wohu awie ya no da wobɛbrɛ. Nome, nome Bible no a wohwɛ mu asafo awurade mfira w'ani. Wahu sɛ wo nan ase taataeɛ no, wokae, na me wɔ me so a Kumasi asɛ na wofrɛ me a, wobɛbrɛ ade te wɔ hɔ, me baaba wɔ hɔ, madam no nɔma nie, yɛmfrɛ no. Yɛmfrɛ me baaba no, papa no yɛ aware. Ma papa no kwan. Menim sɛ worebɛgye w'agyapadeɛ, woammɛdome. Ɔmfa ma me. Na sɛ wo so yɛ asɔre panin. Na me nkodi. Mese wo so yɛ asɔre panin na wodome no. Mese wo so yɛ asɔre panin. Asɛ memmɔ no dua. Na ɔbɛbrɛ no kyerɛ sɛ. Deɛ ɛɛ sɛ ɔno na ɔhwɛ mu anɔpa. Me deɛ mefa Na wohwɛ deɛ mu. Me deɛ menim Bible menkɔ sukuu da. Wo deɛ woyɛ asɔre kɔni. Ayi menim nwoma o sadeɛ deɛ. Nti woyɛ asɔre kɔni. Mefa twaa ne. Nti wo deɛ wonkuta Bible. Da mewɔ Bible. Wowɔ Bible. Ɔɔ sɛ ɔno deɛ ɔne anɔpa wobɛtɔ wotwam kora na ɔde atentan so wɔnyɛ Bible ne ho asɛm. Asɔre panin, wo yere bɛtoo sɛ wo mpena te mo kɛtɛ so. Woate ato mu anaa? Budin. Agya Kwabena Duku, na asɔre bɛn na mokɔ? Yɛte firi CAC mu. Saa asɔre. Me mu sɛ wote firi CAC mu ɛnyɛ CAC. Yɛ mpaatwɔ. Yɛ busa mu a yɛ mo nkam. Awari wɔ Yɛte yɛte firi CAC mu nkyerɛ sɛ mo kɔ C me se asɔre bɛn na mo kɔ o se yɛte yɛ deɛ firi CAC mu. Aane. Sɛ asɔre ne din ne yɛte yɛ deɛ firi CAC. Sɛsɛn. Ɛdeɛ asɔre a wokɔ kɔ wonim wonim ne din. Menim ne din saa yɛ wɔn agyae. Ɔmo esi. Wɔn ayi afira kɔ baabi foforɔ. Mesi asɔre ne ne din de sɛn. Amu esi. Amu esi. Ee wasere amu esi ti amu esi. Ɛgya duku. Naima. Wɔsɛ wɔabɛkyew sɛ wo mpena te mo kɛtɛ so o. Asɔre panin. Naima ma me kyerɛkyerɛ wo mu mesrɛ wo. Sɛdeɛ maame no wɔsi teɛ no atɛmudie ne nnɔme ne adeade a ɔkeka deɛ agu akyerɛ me no Naima mesrɛ wo wadaworo ma mɛma ne kwan ma ne nyɛ saa na tie me why mesrɛ wo because wadaworo ma metie ɔpanin. Nti deɛ ɛteɛ ne sɛ ɛyɛ maame yi a wɔte hɔ yi mewaree no na meware no no na mewɔ me ma ɛna ɔno nso wɔ ne deɛ atetee ne amanehunu a maame de me faa mu ara nokorɛ sɛ saa yɛka sɛ nsuo ntie ɛne wo nnɛ ɛyɛ nokorɛ Tam a meba fa maame yi, wɔn a wɔn nim no tia me nanso m'abusua koraa wɔn a wɔte hɔ yi wɔyɛ aware sɛ m'abusua mpo sɛ wɔn mpene ma me nwale no. Na na me nso ɛka me sɛ menware no nti meyɛ asoɔden atia m'abusua ma mewaree maame yi. Mewaree no no yɛtraeɛ no nsɛm deɛ mese meka a ɛnɛ yɛbɛfa station no yɛn nko ara yɛbɛfa nso ɛnyɛ yɛn nko ara yɛ dea nti yɛtena mu ara bɛduu baabi afei deɛ na mayare yare abɔ me ama Menkɔ mma. Menkɔ mma no. M'adwuma a meyɛ, mede adwuma no nyinaa hyɛ maame yi nsa sɛ anka wɔnhwɛ adwuma no so. Maame yi antumi anhwɛ adwuma yi so. Ɛsɛ adwuma no. Ebewi aseɛ no, maame no sɛ me mma nti wɔnware bio. Ei, maame na me mma deɛ. Ɛdeɛn na asi? Maame ka ne nkwadaa yi ani ara ma dan a mesi. Na wɔse nkwadaa no na mede ma wɔn mo nti wɔmpere ma menyɛ dan no. Sɛ mɛ wɔbɛpere ma mayɛ a gye sɛ mekɔtɔ asase na mesi ɛdan pia mmienu koraa si so ma no a wɔpɛ. Ɛma meka ya sɛ maame ma menyɛ dan no na nka yɛmfa ma rent mpo na Me mma no nyini a, na wɔn afa. Wo nso, wo deɛ no a meyɛ no, mɛyɛ bi ama. Mekae ara, me yere yɛ ante aseɛ ma megyae dan no si hɔ. Ma ɛdan no mu frames ne brɔso ahodoɔ sɛe a kurom ha deɛ obiara nim. Ɛma mekɔsii ne dan no, two rooms no a wɔse menyɛ no, meyɛe. Meyɛ wieɛ a, ma meyɛ afei deɛ ɔnware na ɔde nsa abrɛ me first one. Mama n'abusua ne m'abusua ahyia. Mapa ne kyɛw. Ah, maame mayɛ wo bɔne dɛn? Wɔ se wo deɛ meka sɛ woayɛ me bɔne a na meboa nti me deɛ awareɛ no ara na menware nkwadaa me mma no nti. Na agya no anim sɛ ɔwɔ mma na akɔfa no? Menim sɛ mewɔ mma ma wɔno nso nim sɛ mewɔ wɔno. Ɛna eti wotwɛn ma 18 years moyɛ agyapadeɛ no wie na woma no nti. Eh, wontia deɛ meka yi wɔse me mma ɛnyɛ me o ɛnyɛ me na me se me mma nti menwale no. Ɔno nso ohia nkwadaa no. Wɔse me mma nti ɔnwale me a n'abusua. Na ɔpɛni yɛ mate ase o wobusa ɔbaa sɛ dɛn na wo mma ayɛ a after 18 years watumi atɔ bi a nkwadaa no koraa baa ne nsam na nkwadaa no susua. Deɛn na nkɔraa no yɛɛyɛ afei deɛ ɔsɛ 18 years. Wɔbaeɛ na ɔmo susua saa ɛnyɛ 18 years 18 years deɛ ɔboa yɛn ware 18 years. Na mo atena mfie sɛn? 11 years. By deɛ ɔsɛ Ɛsɛ ɔboa 18 years. Ante na me deɛ. Mesi 18 years me ka kyerɛ na ahwɛ mu ka na kora. Yɛn kɔɛ nti ɔno se ohia wo ma nti wɔntumi. Enti nkwadaa no wɔnwale biem. Ɛma wapo me mma no ama nkwadaa no adwane afiri me fie. Wɔde ɔde kee na pam wɔn anaa? Atemudie na ne ma maame na ɔte hɔ no akoma atemudie akoma ee ɛneɛ aha wo fesi a na wo nso wo ho ɔden. Na 18 years wo yɛ de fesi. Na me ti me sɛ me deɛ me yɛ mmerɛ me yɛ mmerɛ me dɔ no nti me yɛ m'adwene sɛ me gya no ɛna wapam nkwadaa yi afiri fie. Wɔba awareɛ yi nso, wɔn ankasa ankasa wɔwo mmienu. A me ma hwɛ ne mma no, that time no a na mewɔ sika no, metumi yi 70 million ma ne de kɔtua ne ba ho ka koraa wɔ ɛɛ ɛɛ kuro yi baabi a yɛtu galamsey wasa takwa takwa. Wɔn a ne ba bɛrima wɔ wɔyɛ awɛ. Ɔboa wɔnka nɔkorɛ o Kwabena Duku meka kyerɛ asɔre pan ni ka nɔkorɛ wɔnka nɔkorɛ Kwabena e obi okuta baabura wɔnka nɔkorɛ wo di mi Kwabena Duku ayɛ ka nɔkorɛ mesɛ ka nɔkorɛ o Kwabena. Wɔbɛdi m'ani. Afei deɛ me yere yi, wɔde nsa aba. Ma me me. Wɔpra no o, kata no so wura fi. Ɛnna ɛnna meka kyerɛ sɛ me ba titi kura wo ne wɔba ne da so. Wɔdɔpu wɔbua mi ayi me to ma ama ɔba no ho asɛm a ɛka no kɔkura no ase na wɔsɔ no wɔ hɔ no kwabena duku. Wosɔre ase woyɛ asɔre panyini. Agya, ɔkaa sɛ, Wo nwoma nti, wawie me ba. Ɔntumi nware no. Abusua tenaa ase guu no, ɛna wowaree foforɔ. Woyɛ asɔre panin. Ɛna mekyerɛ mu akyerɛ wo sɛ. Okay. First one, wanyɛ no baako o. First one wɔde nsa baayɛ no a mema n'abusua ne m'abusua bɛhyiaeɛ. Ɛna mepa akyɛ wo asɛ me deɛ mehu sɛ megyaa me yere na makɔfa ɔbaa foforɔ. Mepa akyɛ yɛkɔhyia ɔhene. Me deɛ. Mepa akyɛ mebisa sɛ yɛkɔhyia ɔhene Kwabena. Ɛna ɔmo ka. Asɔre pan na ɔnka nɔkorɛ. Yɛkɔhyia ahene abusuafoɔ ɔmo kɔhyia ahene. Wɔnka nɔkorɛ woyɛ wo gyini. Wo nua baa no bɛ ka bɛyɛ saa. Ma ne nya no. Ma ne nya no. Hyia wo ka. Ee nanso ɔsɔ ɔyɛ asɔre panyin a ɔsɔ yɛ asɔre ba. Wo sɛ wɔnka nɔkorɛ ɔnka nɔkorɛ no ɛyɛ m'akoma ya me kɔdi wɔkyi 18 years na sɛ ɛyɛ dapadeɛ yɛ gya kora kyɛrɛ fa me deɛ ma meɛ wode hwɛ ayi ɔmo a wɔtua atwafoɔ na wode hyɛ ɔmo Nyankopɔn bɛtua wo ka. Ante na. Baabi a mete sɛ sɛ yɛ hɔ nyɛ o wɔtumi kɔ fɛ biri wɔ wura mu hɔ na ɔde ato hɔ na ɔde ato baabi a yɛdidie. Ate na asɛm no yɛ me ya. Nyabotrɛ. Sɛ sɛ yam dɔ nyame Mese, sa mantam hɔ. Wontumi nka nti na wowɔ ha o. Mama te. Ɔpani Duku. Ante na. Wagye wo nsa. Yɛgua awareɛ de dada wo deɛ ma menka. Mese wagye wo nsa. Sɛ yɛma wakasa. Ayi asɛm a yɛka wɔde me akɔ court. Wɔde me akɔ human rights, wɔde me akɔ wɔtwu. Ɛnyɛ wo nkoa wo ho. Na ne nyina ne bo nyoe. Ma menka asɛm no na tie asɛm a wɔne wɔn a wɔretwa akyerɛ wo no. Ɛnyɛ saa na asɛm no teɛ. Ɔpanin mate wo ase o, deɛ mepɛ sɛ mehu ne sɛ, ɛguuiɛ no 18 years, ebia moabɔ bra, deɛn na wode gyaa no kwan? Ɛkɔɔ human rights, ɛkɔɔ ha, ɛkɔɔ ha, ɛkɔɔ ha, Dɛn na, sɛ mokɔɔ kɔɔto koraa, dɛn na yɛkaa sɛ fa gya no kwan na asomdwoeɛ mmra? Deɛ yɛkaeɛ ne sɛ, Matɔ one plot, masi ɛdan tia mmienu. Two rooms. Ayɛ deɛ ti so ama no a wɔrɛnti bi koraa wɔte bi mu up to now. Ɛno ara na. Deɛ yɛsii yɛ no wode ama hann o Kwabena yi deɛ mekɔɔ so a yɛsii yɛ no wode ama hann wogye wo sika adi ɛna two rooms no a mete so no light ni yɛ hɔ ɛna mede ama ha sɛ wɔn mfa atwe light mmra yɛ hɔ na mede atwe light aba hɔ wasi dan sa deɛ yɛgya yɛ wasi ɛdan ama me mɛse yɛsii yɛ no. Wa wa yɛgya yɛ wasi dan ama me. Wo di ni wo nka nɔkorɛ wo. Me me gyi mi. Wo di me sɛ wo di ni na wo nya wo di ni. Ɛkwan a wo de nfa me fa so no. Ɛkwan a wo de me fa so no. Ɔbɛni duku. Agya maame mmerɛ wo so bio why? Mebusa wo sɛ berɛ a ɛguiɛ no wo se woatɔ plot woasi dantia two rooms na agyapadeɛ bɛn na moyɛeɛ a wokɔtɔɔ plot na wosii two room ɛno mensoma o. Mpakyɛ me tie. Agyapadeɛ bɛn na mo yɛɛyɛ a sɛ awareɛ no agu wo sɛ ɛkɔ court ɛkɔ ha na wo gya ɔbaa no kwan a wokɔtɔ plot na wasi two rooms mo da mpɔ sɛn na mo si yi dɛn na na ɛwɔ mo ntam berɛ a na awareɛ no gu. Nea ɛteɛ ne sɛ meware no no ɛna meka sɛ na metɔn nnua na mede nsa so ɛkɔ serɛ mu na afei deɛ mebubu wɔ kantaa so mewɔ koko afuo mewɔ me nnoɔma m'afuo ansa na meba bɛware no ɛnyɛ wɔno ne me yere panin a me ne no hyɛ abrabɔ ase enti me mefaa no no a wɔbaeɛ no na mewɔ nnwumadie a medi ɛna mefaa no no nso no nɔkorɛ ne sɛ Kwabena Kwabena tie ha ɛno ɛno mepɛ nea woyɛ no na hɔ po nie wɔsɛ de akɔ no ho abie mu a agya nkwa ne ho dwa no ne ho dwa no ɔbɛni kasa te na wobɔ bra nkonkonte anim gu ase a ebi ɛka nkuruma anyɛ hwee ma ware waka waka wasɛm paa ebi ka no TV so a me agya duku a wɔbɔ me din aka ho no me nso ɛyɛ aniwuo ma me sɛ me yere ɛte TV so na wɔyɛ bebrebe ama wiase nyinaa ahu ne suban ne ne nneyɛe a wɔde ɛte mu no ɛyɛ aniwuo ma me. Wote mu paa me hɔ. Maame bi wɔ yɛn nkyɛn ɔka kyerɛ no sɛ wɔnyɛ ɔbaa kwabrɛ mantam obiara nim o ti bi a wosi tia bɛrima ɔte mu yi ne singlet gu ne kɔn na ɔtwa ɔbaa wote mu bɔ me naked kwabrɛ fa baaburo no to hɔ ana ho yɛ me sere fa baaburo no to hɔ na wofata nyankopɔn wɔn sɔfo Timothy wɔ wahene fa mebisa sɛ Timothy wɔ hene. Enti wo. Jingle bells, me and friends swinging on the way. Oh, what fun it is to walk on the road with love. Services dan no mu. Frɛ yɛn wɔ 0541 1431 68 0202 91 3511. Nkran Pokuase Rocky Down 0502 450975 ɛna Takoradi Kokompe 0249 332624. Ghana man ee! Yɛde asɛm da bi abɔ oo! Obi bɛnya wo a na ɛfiri yadeɛ. Amoma nkamasɛm ne yadeɛ. Ɛno nti na Amadi Alternative Health Centre yɛde abrɛ mo. Awarefo a mopɛ awoɔ, sɛ ɛyɛ wo kidney anaa wo liver ɛho na ate kyema, wo hypertension ana ɛdi wo nya, ɛhyehyɛ yare diabetes ana ɛteetee wo, wo a stroke ako ato dɛm, woakyina nante abrɛ nso ɛntumi nkɔ, yɛbɛtu stroke no ase de ama wo dekudeku ama woanya w'ahotɔ. Wo a wopɛ sɛ yɛ massage wo, yɛmiamia wo, twetwe wo ma wonya ahotɔ. Akupɔnkya yi, ebi wɔ Amadi Alternative Health Centre. W'akoma yadeɛ na ɛteetee. Tee wɔ honam yadeɛ nyinaa ɛredi wo nya, sɛ malaria, typhoid, yadeɛ bi a ɛfiri wo tiri so kɔpem wo nan ase deɛ. Wode kɔ bɔ hwan tirim? Ɔbaa no. Ɛna ɔfa ma okunu tirim. Sɛ girl no ɔyɛ ɔfrɛ me ta. Na sɛ bɛrima no so na ɔde ɔde no bɛsɛ dɛm hɔ. Ti nka ɔsɛ wode denkyɛ bɛrima no ansa. Anaa wode denkyɛ na wonya bi bio. Nti ɔbaa ne wo target. Yɛnkɔ yi. Mede jam ne ti na ɔtɔɔ fam. Wode bɔ ne tirim. Ma ɔkolapse. Wɔn kolapse ɛyɛ me ya paa sɛ wɔn kolapse. Sɛ menyɛ bio. Nso obi wɔ hɔ a na ɔpɛ ne wuo dada. Ahu wode bɔ na na ɔtɔ fam na owu a woanya ba ama ne. Menyɛ bio. Wo na wobɛnya. Deɛ ɔkuu no na ɛbɛnya. Ante a na mepɛ no saa sɛ mepɛ Nti ɔso wode bɔɔ no a na ɔtɔɔ fam dɛn na ɛsii? Ɔtɔɔ fam mesan de bɛka no na me kunu no sɔɔ me nsa ɛwɔɔ me kɔhwee ɛyi ɛwɔɔ no sei na me ba no ti ɛkɔhwee hɔ. Akwadaa 5 months. Ɛwɔ osu ɛna mesan pie kɔfa ɛ bankuta ɔmo ampene na ɔka kyerɛ bɛrima no sɛ sɛ wonnim na ɔde bankuta no bɔ me a wobɛhu kyɛ sɛ ɔpɛ kwan na wapue abɔnten na ɔyere me dennen wanhu koraa sɛ akwadaa hyɛ m'akyi ɛna girl no pieeɛ mepie abɔnten na me mesu efiefoɔ nyinaa pieeɛ wɔsi ah sɛ wabɔ dam sɛ wabɔ ne na wɔn pata me sɛ menhwɛ akwadaa no akwadaa no apira ne ti nyinaa asoasoa ɛna wɔn miamia akwadaa no na adeɛ kyeeɛ watoa girl no akɔ hɔ akɔpa akyɔ. Ɛna ɛno deɛ kɔyɛ sɛ ɔmo mede kɔɔ n'abusuafoɔ hɔ sɛ deɛ ɔyɛɛ yei ɛna ɔpɛ akyɛw ɔpɛ akyɛw sɛ ah ɛyɛ mistake na ɛbaeɛ na wanhyɛ da. Ɛna ɛte hɔ. Anduru 2 months koraa ne one week mekɔ eh, ne maame ketewa hɔ a ɛna me eh, ne nua se eh, wɔregida sɛ yɛbɛware aka ho a wo wada ne panyin nti ɔmo frɛ wɔregida na mese deɛn wɔregida ɛna ɔse ah sɛ wo kunu ayeforɔ no eduru so mese ayeforɔ bɛn ɔse hwɛ wo kunu bɛware next week kyerɛ sɛ ɔne gɛɛ no ahyehyɛ aware koraa mennim Nti me baa fie dɛ no kwa me nante firi ayi ɛhefa ayi ɛkɔ fie na ɛkwan wa paa adwendwen me nim baabi a ma na m'adwen koraa ba ɔbaa fie ɛna mo san sɛ nti wo bɛ ware gɛɛ no anaasɛ hwan wɔsi a gɛɛ no wanware no a ɛnyɛ ye ɛna wɔde ne sika dɛ no me su saa paa na kyɔ sɛ biribi bia meyɛɛ no deɛ no meyɛɛ no Ana ɔmpɛ me bio na mekɔ sɛ ɛno koraa de ma membɔ so na awaregyaeɛ nyɛ ɔmpɛ saa nti me deɛ mente aseɛ no ɔnware girl no girl no sɛ mɛtumi ama ne. Mo bɛtumi aware nsia Ae edu. sɛ mɛtumi ama no sika puduo nso paa deɛ ɔnware girl no. Na wo na wobɛhwɛ no. Ɛnam sɛ sɛ wadi girl no Na sɛ sika ɔno na sɛ. n'adwe n'adwe a ɔde nam nyinaa sɛ ɔsane mma abosom. Hajia ɔsane mma abosom. Gyama Ae. ɔsan ama no anyem o. Ɛna me se sɛ. Me se gyama ɔsan ama no anyem o. Mehwɛ w'anim a. Ɔso ɛ. Sɛ wɔn kaa saa no ɛ wɔn ama no ayɛ ayeforɔ no nti ɔkɔɛ. Wɔayɛ ayeforɔ no akɔ. Wɔn se woyɛ ayeforɔ a wobɛda ɔbaa no nkyɛn 7 days. Ansa na sɛ wɔn bɛkyɛ a sɛ me medi kan wɔ hɔ nti na wɔn akyɛ. Wɔatena hɔ ara ɛkɔ 2 months. Wɔn mma. Ɛna wɔn sɛ sɛ te a mete hɔ mete hɔ. Ɛna wo so onyem. Na menya nyemoeɛ. Mete hɔ sɛn? Sɛsi a mo se yɛtumi ware dodoɔ bi a ɛpɛ. Ma 20 koraa wobɛtumi. Wanya aware awie nti kyɛn da no. Ɛno nso ɔsi da sɛ ɔkyɛ a ne plans bɛsɛe. Ɔno wɔka kyerɛ gɛɛ no sɛ ɔni yere gɛɛ no sɛ ɔmpɛ kora. Nti menya obi ntena ase. Ɛna ɔse nti mentena hɔ nkɔpem mfie sɛn ansa na wɔse wɔntumi nkyerɛ baa mente hɔ mehu sɛnea ɛyɛ ne kɔ no a ɔde me bɛsim ɛyɛ ayɛ nkwaseasa nti mede ne kɔɔ n'abusuafoɔ papa a ɛnam so ma me waree no ɛna papa no frɛɛ no na ɔsi sɛ ɔbɛkyɛ koraa ɔbɛyɛ no one day one day Akwaa no wɔ six months nti me deɛ yaw na meka kyerɛ no sɛ mesrɛ no ɔno deɛ ɔnhyɛ me dwetire bi na mete fie a mɛwu adwendwen bɛku me nti mede akwaa no yɛ koko na mede si yɛn anim hɔ ɛno nso saa one day no koraa ɛtɔ da a ɔmba ɛtɔ da a ɔbɛba ɛtɔ da nso a ɔmba ɛna mede anyem wei deɛ ɔka kyerɛ me se nkyɛn no so a moakyɛ hwɛ na manyɛ mistake anyem Menyem a ne plans bɛsɛe ɛna mese sɛ wo ne wompɛ sɛ yɛbɛnyem deɛ ɛndeɛ ne me nda da wo fili sɛ wo wo fili ɔbaa ne wo ne no ada no kɔ ɛɛ wo yere no hɔ wɔse daabi mete hɔ ayɛ dɛn na wɔwaree me no ɛka a wɔbɔɔ wɔ me ho no na afei ɛna ɛna mese ɛndeɛ wo ne me da deɛ mɛnyem akwadaa baako no mede ne fa he nti wo ne me da deɛ mɛnyem dɛ wɔhuu sɛ menyem yɛ ante na wɔamfa nyɛ loose. Wɔboo me ara ma mefentiiɛ. Yɛde me kɔhyɛɛ sista baako dɛm wɔ yɛn fie hɔ. Nti m'ani bɛtetee me no na me ɛna wɔn se menkɔ repɔte na wei deɛ ayɛ yi dodo. Na afei hɔ koraa wɔn nnim sɛ menyem. Me nko ara na na me na menyem 3 months. Wɔwiei na ɔsesaa ne nneɛma ne me ba ketewa no na ɔwɔ 10 months, akwadaa a ɔnom nofoɔ ɛna ɔde no kɔɔɛ nti me ɛno kɔ saa ma me vim na mede kɔɔ police station Kenya ase ɛna wɔn sɛ wɔn nka awarefoɔ mefa nkɔ Mampɔnten nti mede kɔ hɔ na ɔmaa me report sɛ menkɔ hospital. Deɛ wɔn kɔkyee no deɛ mepɛ tie no no report no deɛ nsa bɛka wɔn kɔkyee no Wɔn ebe hyɛɛ mu wɔn ebe hyɛɛ mu ɛbɛ hyɛɛ mu. Ɛyɛ dɛn na ɔpuei? 30 minutes bi ɛna wɔde no bɛhyɛɛ mu. Ne yɛsan gyaa no sɛ ɔnyɛ dɛn? Ɔnkɔ. Ɛka a mebɔɔ wɔ hospital no wɔntua ɛna ɔtuaeɛ. Sɛ ɔba pemfoɔ. Na maame mo sɛ ɔmo ntee bi da sɛ ɔba ɔyere ate ne bɛrima nti hwɛ ɔne me koraa nyɛ biribiara bio ɛma ɔno nso te aseɛ fiti saa da no yɛmfa August ɛbɛpem nnɛ. Wohu no da? Da. Ɛsɛ wonyim bosome sɛn? 8 months. Ɔde sika ba? Dɛ wɔnhwɛ me da ɔso wɔnsrɛ me. Mehyɛ sɛ ɔde sɛ ɔmma a ɔde sika brɛ wo saa na mepɛ tie. Ɔmfa sika mbrɛ me gye sɛ akɔa no chop money. Ti wokuta mohwɛ awerɛhosɛm o. Ɔbaae na ne ba anya bosome num na wode ne yɔnko baa abɛto so. Na sɛ mpo Islam, menim, mosom se ware ten a, sɛn ne ɛbɛyɛ no? Ante na mpa no Meba, owie ɛno meba. ara na ɔsɛ de Abdul, kɔ ware ne yere. wasa tutu mpa no de kɔ. Ae. Ɛyɛ sɛ Address no. Abdul ne wo nso yi. Sɛ ɔba, yɛse Mene hyɛ wɔn ne tuu so sɛ kɔeɛ. wobɛtumi Meware no ahwɛ wɔn ɔnni a. address wɔ ne dɛm. Mese megye di sɛ ɛwɔ mu sɛ sɛ wobɛtumi aware mmie na wobɛtumi ahwɛ wɔn a, ɛnkyerɛ sɛ deɛ ɔdi kan ne mpa no mɛtutu de akɔma nea ɔba no ama ɔba a wawo foforɔ na wo ba nso wɔ. Woasan abɛnyem no, wo a wonhu, wo so a wonhwɛ no, wo so a wobo no sɛ adɛn na wo ne no hyia nna no, na nim sɛ ɛnna no mu mfasoɔ. Ebinom pere hwehwɛ o, na wo deɛ woanhwehwɛ, wo nsa aka. Wobo no sɛ wanyem, adɛn na wanyem? Na woware no yɛ dɛn? Hajia wo deɛ ma menkɔ tie, ebia na bɛrima no deɛ no ɛyɛ different afiri nea woka no. Abdul. Salam. Hmm. Salam. Salam. Monkyɛke ahoma no mfa ma yɛn. Ɛnɛ yɛka cases nyinaa wie ansa na moaba mu. Ba asɔfo maame nso te hɔ. Salam. Agya, w'abusuafo aba? Ɔmo abɛtena ase sɛ. Ka gu mic no ma me. M'abusuafo aba sɛ wɔngyaa me kwan. Ɛna ne maame se a sɛ abusuafoɔ no ba a ma ne nka sɛ wagyaa me, nyɛ sɛ ɔmo bɛbɔ ne ka. Salam. Ɛna mete hɔ na ɛborɔ. November yi a ɔboo me ɛma ne ne Eba. 2 days akwaa ne sanee na nsuo egu me. Mede no kɔtoo hospital kyɛ sɛ ɔpɛ sɛ akɔ no akwaa no Kyɛ sɛ nso wokɔ mba o asɔre ɛna me dua na so. me ho kyere me. Adwendwen hwɛ ɔbaa nyem a yɛntetee no. Awɔ so no Sɛ nka yɛ rotate a nka yɛ paa sɛ nyame ma yɛ rotate. Wafɛle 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 wɔne awu o kwabra wɔne awu nsɛmɔden nie wofa baaburo ɛna woka wei na woka wei wo wofata nyame o kwabra wodini mɛgyametafa mɛsɛ mɛgyametafa o mɛgyametafa baabi a metie sɛ sɛ yia no wɔte mo kwa ne ɔkwa ne na abrɛ Abo. Ɛbɛyi. Ɔbɛni yɛn to so ɛ na mi bu sɛ japadeɛ a mo yɛ yɛn ansa na aware ne gu. Ɛna mi ka sɛ agyapadeɛ no a me me yɛ yɛ no na me hyɛ aseɛ sɛ sɛ ma me bɛ ware no no na ma yɛ agyapadeɛ a ɛyɛ koko afuo. Mayɛ ɛmafuo. At the same time metɔn nnua ɛwɔ kurom ha na area ha deɛ Kumase ne Nkran mmeammea bebree nim sɛ na Agyaduko ɛtɔ nnua. Mesan ɛtɔ nsa ɛwɔ mayɛ bi aba bi a na metɔ nsa ɛwɔ mu ansa na meba bɛfa maame wei nti me mebɛfa no no na mahyɛ aseɛ apagya me ho koraa atɔ ka mpo da. Na matɔ kaa pɛn a yɛ sɛ wɔno na me ne no bɛhyɛ abrabɔ ase anaa agyapadeɛ ase. Na ɛno nyinaa na nkyɛn no me me mefaa no a wɔbaayɛ no yɛbɛtoaa abrabɔ no so a nnuatɔn no a na metɔn no yɛtoaa so ɛma metɔ asase esi dan na dan no a na mesi no mesi baako three rooms ɛna mesi baako nso bɛɛ four rooms na mekyekyɛ mu masi abɔ mu mema kwan da ntam ɛna me meyɛ ne sɛ anka dabi sɛ yɛwie baako no a Mede baako bɛma me mma na anka ɔno nso afa baako. Ɛna ɔse wɔmpere ɛnnɛ ɛne ɔkyena because ɛdan ne bɔ so nti sɛ me mepɛ m'asomdwe yi a mennyae ɛdan no so bɔ nsi hɔ ma menyɛ dan no na mempɛ asase ntɔ na mensi two rooms nsi so ɛma no. Na meyɛ saa ma na wɔpɛ. Ɛna me se yoo maame maka biara na sɛ ɔsɛ menyɛ da ne si hɔ na ebubu mpra a mate mɛyɛ because sɛ me yere no nti deɛ wopɛ sɛ meyɛ no mɛyɛ. Ɛna mpa meyɛ asase no tɔeɛ no a mesi ɛda no sii so maa no. Nti asase no nka yɛ koraa yɛde yɛ asɔre wɔ hɔ. Nti ɛno mu na Ebeduru sɛ wɔse sɛ me ma me mma no nti na meyɛ saa da no de ama wɔn a, wɔmpene, nti wɔnware biem. Ɛnam sɛ wɔnware sɛ ɛna ɔde nsa brɛ me. Ɔde nsa baayɛ no, me nso mehu bɔne a mayɛ no. Nti manye anto mu, mema n'abusua ne m'abusua baa mu sɛdeɛ na me tiri mu no. Nti wɔn hwɛ nsɛm no, ɛna ɔsɛ, ah, maame, wo kunu nyɛ wo bɔne. Saa time no meyii sika 100 million ɛde maa no ɛne rino a wɔde kɔ ɛɛ kedɛ no hɔ akɔfa ne ho tɔn a saa sika wei mu nyinaa no me mamisa no ka pere mpo amfiri mu. Ɛwɔ mu a na me meyareeɛ afei mentumi mforo kaa moto. No mepɛ nea ɔyɛ no. Mentumi mforo kaa Mentumi mforo moto na kɔtɔ na matoa adwuma so. Enti meyareeɛ no afei maame no hunu sɛ mɛwu. Yareɛ no adokoro me ɛma obiara nim sɛ me agya duku mɛwu a mentra asase yi so biem. Enti maame no nso ɛfa ɛkwan bi so sɛ wɔgyaa me na agya wafa ne ho. Ei, mesui. Ma misui sɛ obi a me ne me yere nkoe na meyare a enti wugyaa me hɔ ama mawu na wo akɔ. Enti n'abusua ne m'abusua behyiae ma wɔkae. Wɔte aseɛ sɛ wɔbɛtra awareɛ no ase. Yɛte hɔ ara, kwansini no san kɔtɔɔ nsa bio san maa me berɛ a n'akyiri ba mmienu ne me. sɛ ɔnware. Ɛno nso yɛtaa pa akyɛw ara ɛna wɔsan tra awareɛ no ase. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa, wɔkɔfaa pawuda ɛna ɛno nso wɔtutu guu me so sɛ wɔagya awareɛ no ɛfiri na ɛkɔ no ɛnyɛ me yere ne me biem. Ɛma wɔyɛ wei nyinaa wɔ sɔfo Timothy no a wɔka n'asɛm no n'ani n'anim. Nti afei deɛ na maame no meyɛ no hwee bi ɛnyɛ yie. Yareɛ nso aka me ara ma menkɔ mma na meda faako. Na ayɛ ma obi a ɔbɛba bɛhwɛ ɛnɛ dɛ mo mesu asɛm a me ne mo kɛn m'ani nsuo poroporo because wɔsan kae me yia a mefaa mu paa a mafa mu a na mesusu sɛ mɛyɛ nipa wɔ asase wei so bi nti ante na Sɛ anka ɛyɛ photo na wohu m'anim a, ka wobɛhu m'anim nsuo a mepere nisuo because wama mɛsan akae m'akyi bio. Ɛna maame yi ɛyɛ me yayadeɛ gya me hɔ kɔe. Da koro da koro mewɔ hɔ a na maame yi baa sɛ wɔbɛkye nkokɔ ɛde akɔ akɔdi ne buronya. Nti wɔbaa yɛ a wɔbɛkye nkokɔ yi a na meka sɛ nti firi sɛ ampaampa nti Wohwɛ a, bere a menyɛɛ wo bɔne, mahwɛ wo maame a wɔwoo wo ne mma mmienu, wo nua mmaa mma, ma wɔn a wo nkwadaa de wɔn koraa atoto me wɔ w'abusua mu. Mmɔdenbɔ a mabɔ wɔ w'abusua mu nti, sɛ akura meyare a, nti ampa sɛ m'awieeɛ ne m'aseda paa na wode ayɛ me sei. Mate. Ɛna maame ampa nso. wama na n'abusuafoɔ gu nkran nti baako wui na na yɛde wɔn wɔde ne ba aba bɛ yaba bɛhyia no wɔbɛkɔ aha yɛ n'ayie. Ɔpanin wonim sɛnea wo ahyɛseɛ no koraa wokaeɛ no wo sɛ radio ne berɛ no Yɛntumi mfa ne nyinaa mma mo. Na na nea mepɛ sɛ mehu ne sɛ, ɛguiɛ a wogyee wo nsa no, saa berɛ a na moabɔ ɛdan no moasie, wokyɛɛ no abodwoɔ mu maa ɔbaa no firii adi kɔe? Anaasɛ wohwɛ a, oh, ɛnneɛ me me fam, mɛtumi atɔ asase masi two rooms. Na mokuta dan sɛn na awareɛ no gui? Oh, deɛ na meka ne sɛ, dan a na masi a mabɔ so a na mete mu yɛ three rooms. Mekyɛ sɛ ɔkɔ na mo dan yɛ sɛn? Na mo dan yɛ sɛ mmienu, mmiɛnsa, ɛnan. Dampɔn sɛn na na mo asie? Ɛno na makyerɛ wo sɛ deɛ na masi a na ɛyɛ complete a na mete mu no na ɛyɛ three rooms. Ɛna deɛ na ɛnyɛ complete nso na ɛyɛ dodoɔ sɛn? Ɛno nso na ɛyɛ bɛyɛ sɛ five rooms. Five rooms Nti ɛno uncompleted. Nka mewie a wɔmfa three rooms no na nka five rooms no nso mede ama me mma because ɔno me ne ne ni ba na wowɔ ma mefa wo no wowɔ mma mmienu nti sɛ menyɛ biribi a mentumi nyi wo mma no mfiri mu ɛno nti na mahwɛ ɔmo secondary school mu nyinaa aboa wo. Saa agyapadeɛ yi wode maa no a ɔkɔeɛ a wosii dampɔ mfie sɛn ni? Wose deɛ mede maa no no. A ɔkɔeɛ no mfie sɛn ni? Oh, ɛda no deɛ mesi yɛ deɛ sɛ bɛɛ keka kɔ bɛɛ tɛn yɛ sɛ bɛboro. Mekyɛ sɛ wogyaa no wo se woagya no kwan wotɔ asase esi dampɔn mmienu ɛde maa no mm. ɔgyee mm. mfie sɛn ni? Ɛna me sɛ ɛboro mfie du. Ɛna wasan akɔ mfie du n'akyi aba sɛ Ne kyɛ no anyɛ yie. Na ma ɛboro mfeɛ du ama wɔno no afei wɔgyaa me hɔ kɔeɛ nyinaa na me nuabaa me nuabaa baako yɛfrɛ no yaaya ɛna ɔsɛ abra asusua mpo sɛ mmɔden mpo a waboa yɛ abusua yi nɛ wiase ha na nti wɔwie yɛ a wode kɔ wuo mu nie nti sɛ wo yere no agyaa wo na wakɔ a menhwɛ ma wowu ɛna me nuabaa yi kɔtaa wɔbaa ho asɛm sɛ sɛ wɔkɔ deɛ a wɔbɛhwɛ no anka wɔde wɔbaa koraa ma no abɛpra me ho nti me nuaba no kɔ amfa wɔbaa no amɛkyerɛ me wamɛbɔ ma amaneɛ na me nuaba no wuiɛ wɔwuiɛ no ne na wɔtwe da no saa da no na me yere a wɔte wɔ anim hɔ yi wɔne ne maame ne ne nua bɛrima Wɔn aba sɛ wɔn reba abɛka yɛ asɛm no, na wɔse wɔanu ne ho na menyɛɛ ne bɔne biara nti wɔhu deɛ wɔgyina so a wɔde gya me hɔ akɔ nti yɛmpa kyɛw. Ɛna wɔn baa yɛ me so o meda Nyame ase Awurade meda wo ase sɛ woama me yere ɛsan aba me nkyɛn. Ti wogye ne tom. Meyɛ yɛ bi sɛ megyaa no. Wogye ne tom. Enti saa deɛ a yɛnkɔtena ase na yɛnka na mmom mewɔ faase baako wɔ mu a Mema wo kɔ nkawa a wɔnsi wo fam, n'akyiri ba ne wawu yi, n'abusua a wɔde wɔn ba bɛyɛ yie. Wɔadwane agya wɔn sɛ wommoa no ma yɛnyɛ yie no. Enti me wɔfaase no te hɔ bi, nti saa deɛ a, saa asɛm na ɔde adi me wɔfaase no. Yɛmpa me wɔfaase no kyɛw. Hmm. Na me yere no, wɔnsan ntra n'aware ase, na menyɛ ready sɛ anka me deɛ magya no. Ɛno na Yɛpam wɔfaase no kyɛ na ne nua bɛrima no bɛka sɛ ah Felicia wo kunu deɛ nyame nyame nipa paa o na deɛ wode adi papa yi a yɛaba a woanka hwee a wɔse nsa kora waware ase deɛ ɛne wo kunu deɛ nyame bɛhyira no wɔyare sɛ deɛ nkora nyame bɛma no asɔre ampa ɛna wo nua kaa saa asɛm no ɛna wo se o ma hu deɛ sa bɛhyɛ wo mu ɔbɛne meba ɛno Ɔbɛne me ba. Wode nsa kɔe, papa no sɔɔ mu. Wogyee saa dampɔn no ansa na awareɛ no regu anaasɛ awareɛ no akyi no, ɛno na wode nsa kɔɔ de gyaa wo? Mepaakyɛw, yɛgyaa yɛ, yɛnkyɛɛ yɛ biribiara. Nti saa dampɔn mmienu na osii no yɛ deɛ he? Osii, na mekɔ ɛkwan. Na wote awareɛ ase? Aane. Sese na ba barima so na wakɔ bi na wodu dɛm hɔ koraa ɛka wo ne wo Nyankopɔn ansa na wafiri mu. Salam wahoma no wotɔ mu a na asa akate sɛ network. Ɛyɛ na ɔde bi aka me ho. Oyi cement no a sɛ oyi mmiɛnsa ɔbɛma me so mayi mmiɛnsa ne yɛsi saa da two rooms no. Wo Frisia. Ghana ɔhura ti wo ti neɛ fɔkua fɔkua ayɛ Fokua yɛ wa sɔ fokua ni yaw kwabra wa nga no hwlɛ wa nga no hwlɛ etraba abro mban mi wa traba abro mban wa mi wa yo kwabra wa ni o wa ni o wa ni o wa ni o wa zaba ni bo edi mi nyame ani o ti o da ba asa wɔ mɛ edi mi esisi mu mi wo sisi mi kɔ abira yi wosi a woyɛ asɔfo wo sisi mi wo sisi mi wɔbɔ wadwo ɛna akyire akyire kura na ɔbɛtɔn kaa no ɔpɛ ne wonim biribi akyire na ɔbɛtɔ prɔtɔ no akyire na ɔbɛtɔn. sɔmee no. Kae ma me tie wo. Ɔpɛni wonim biribi? Yɛntoo yɛ bo ase ɔho na nneɛma ne agyapadeɛ a wo deɛ wo fa mu no mo yɛɛyɛ no to wo bo ase na twerɛ ma yɛn anaasɛ fa gu krataa na ɔno so nea ɔno nim sɛ ɛba sɛ awareɛ no regu ne mpo maame no sii bi o sɛ ɔsii bi wɔ nkyɛn a yɛka ne nyinaa bom ɔba ntumi nfa ne deɛ nsie bɛrima ntumi nfa ne deɛ nsie. Menkyerɛ mu akɔsi so sɛ me me wɔte ɛnyɛ sɛ wɔte aware ase o ate na ateɛ mi yie. Mate aseɛ. Wɔte aware ase ɛna me me kɔfa wɔn ba de bɛhyɛ dan mu. Ɛhɔ deɛ wɔka ama yɛate sɛ ɔde ne nsa. Ɛde dwatoɔ ba kɔ wogye tom sɛ wɔmmra wonyɛ w'adwen. Wɔboa wɔn tra ase kan. Wɔn tra ase kan. Na yɛ dɛ na wanwareɛ. Wɔn me ba yɛ no ɛna ɔde wɔ ba akɔhyɛ ɛdan mu. Na woso kɔ papa ne yare. Wan. Na papa ne yare. Ɛna operation. Mesi wo kunu na ɔyare. Na ɔnyale. Wante so wayare da. Ɛsɛ na ɔnyale. Akyerɛ. Yɛ yɛ ɛ tɔkwa ne baa yɛ a me me kɔɔ yɛ na obi ka kyerɛ me sɛ wo kunu nso yɛayɛ no operation na me yɛ yɛyɛ no operation ɔno wɔn si baabi no kɔ a mehwɛ me da nti ɔno so yare wo so kɔ me ma me kɔ hɔ sɛ ɛ na adeɛ mu ne yere sɛ sɛ yɛ ahofra ne fon so adeɛ ɔde bɛyɛ o ee wɔ wɔ 10 years ni ato me na ɔma gu na ɔbaa ne wɔ fie hɔ me dɔ nyame ma da me ka wɔ ma ne huru ade na mfie du ɛ ɛ wokɔ mfie sɛ ɛ First one deɛ no yɛ 18 years ne yɛgyaeɛ. Mese wokɔɔ yɛ mfie sɛn? Awareɛ 18. 18 years. Awareɛ no gu mfie sɛn ni? 6 years nie. Na 6 years dɛn nti na eh, wanka na watwɛn waware ɔba aba fie hɔ afei na wode agyapadeɛ. Mese na mente mente sɛ machine ayi eh, ɔyere pa ayi wɔ hɔ. Nti afei na ade aba. Ah. Mate. Ɔpɛni sɛnea maka no mesrɛ wo yɛbɛhia tie me. Yɛbɛhia wo. Wadaroma yɛbɛhia wo. Maame no koraa mede kɔgya World Cup a ɔhwɛ a ɔbɛhyɛ atoa school bɛyɛ sɛ edu. Nti mesrɛ wo, wode kurukyii kurukyii w'adanseɛ ne wo nneɛma na ɔno so nea ɔka no ɔnkurukyii ngu krataa so na yɛnhyia na yɛhu kwan a ne mesrɛ moboaboa mo ho for second case. Moboaboa mo ho for second case na yɛhu kwan ɔpanin. Mese Ada a wɔne ne maame ne ne nua no baeɛ no a ne mmɛn no, me yere ma me si hɛnhɛnhɛnhɛn ɛka kyerɛ ne sɛ nti asusua aba sɛ wɔbaa yaayaa de ne ma me no nti wohwɛ ama me makɔwale wɔ ba foforɔ mepa wo kyɛw sika no a wafa no fa ma me wokae sɛ yɛkɔtena ase a abusuafoɔ sɛ ɔmo di me odwan mam asɛm wɔn de bi ba Edwan, wɔn maame de dwan ato me kwa o. Ɛna papa sɛ ada yɛ di na wakɔfɛ odwan. Ɛ papa wei, ɔbɛ brɛ papa papa na ɔde si hɔ no. Ɔbɛ brɛ, ɔbɛ bro bɛ fira wɔ ni o kwabena. Baaburo no a wohwɛ mu no, mesi bɛ fira wɔ ni. Wɔka no korɛ sɛ na ayɛ dɛ. Papa ekura nkasa kora. Eno, ɔbɛ pɛ ne mu sei. Agya sɛnea maka no yɛntwa ne ti a. Cos yɛka a, wei bɛka, wei bɛka. Nea ehia ne sɛ woyɛ dɛn a woaware foforɔ. Awareɛ no agu. Afei deɛ meka nyinaa ne sɛ, asɛm no ɔde me akɔ World Woman Rights na wɔn ayɛ deɛ wɔn sɛ me nyɛ ma no no ɛdan no ɛne saa fo prɔto no ɛna papa no kaa sɛ deɛ me mɔɔ so no deɛ me mɔɔ so no anka me hyehyɛ wɔn room saa ɛnka ne deɛ no wɔn no nso Enya three rooms na me fa saa fo plot ne nyinaa ma no. Panin na maka no me se wo deɛ nea woyɛ maa no nyinaa adanseɛ nti adanseɛ nti megye di sɛ awareɛ egu a ne ɛkyɛ agyapadeɛ a adansefoɔ wɔ hɔ yɛtu nsa adansefoɔ wɔ hɔ w'adansefoɔ no nyinaa pɛ na afei pɛ da na bra. Ayɛ kɔɔto hɔ no. Gye sɛ kɔɔto hɔ. A kɔɔto kura sɛ adanseɛ krataa wɔ hɔ. Kɔɔto kura kɔɔ adanseɛ krataa wɔ hɔ. Egu adanseɛ krataa wɔ hɔ. Yɛkyɛ agya sɛnea esi nkyɛ no. Kɔɔto bɛkyerɛ ne nyinaa gu krataa mu. Yɛawale wɔ kɔɔto na nkrataa ba mu. Yɛawale wɔ kɔɔto. Ɛnyɛ waware mesi agyapadeɛ ne kyɛ no. Sɛ ɔbaa koraa de wokɔ kɔɔt sɛ yɛnkyɛ agyapadeɛ a, kwan a yɛmfa so nkyɛ agyapadeɛ no, Judge bɛtwerɛ ne nyinaa agu krataa mu. Ɛna mekyerɛ sɛ wamma me kopi. Ɛnea ɔbɛgye kopi. Bisa no sɛ yɛma no kopi a. Ana bisa no sɛ wafa me ankɔ a. Me me haw ne sɛ bisa no sɛ wafa me ankɔ hɔ anaa. Na wa wa na wonya krataa. Sɛ wanya krataa yɛ de kɔpie court. Wo sa ka krataa. Krataa no a wɔde ɛmaa me sɛ wafa ma me wɔ court no. Ɛno ho asɛm na mebisa yi. Atɛ krataa wei deɛ ante na mantumi ankipi o. Yo, wo deɛ twɛn sɛ baabi a waka kɔsi no, agyapadeɛ a ɛwɔ mo ntam, wo se woagya no kwan mfeɛ du ni, ɔno nso se mfeɛ nsia ni. O, manka sɛ mfeɛ du. Mese mede da no maa no no na mfeɛ du ni, na na yɛnnya awareɛ no, ɛna me mede me me nkyɛfa maa no, nti yɛgya awareɛ no deɛ mfeɛ nson ne yɛkɔ mu. Ok, ɔno se nsia, wo nso se nson, nti yɛnhwɛ nea ne nsa kaeɛ a. Yɛkɔ nson. Mate aseɛ, nti wo deɛ fa ne nyinaa gu wo krataa so na yɛnhwɛ ne kyɛ mu no sɛ si oh saa sɛ wode w'ano bɛka w'adansefoɔ a wode maa no nyinaa wɔ hɔ na yɛnhwɛ sɛ sisie bi ammam sɛdeɛ n'ani abere sɛ ɔmma ne yɔnko baa mmɛfa no yɛnhwɛ na yɛ so yɛbɛhwehwɛ mu ahunu. Sɛ wɔnte fie mu a wɔnte me fie no a masi no bi mu a ɛno na anka wɔka no na obi atie bi. Ɛna ma mese producer ne bɛba hɔ ɔpɛni ma yɛntwe ne tan. Wɔne ne ma ti mu yi ɛyɛ hwan dan hwan na esi maa no ɛyɛ me na mede ama no ɛna akɔto so sɛ mefa ama no na anka menyɛ menya sika a masi wɔn room de aka ho afei na yɛayɛ mu operation na manya ahoɔden a mensɔre aba ba bɛdi paa mm. na mɛtumi asi saa wɔn room no ama no enti me no saa botrɛ yɛbɛma producer no aba hɔ mm-hmm. na afei yɛbɛyɛ saa nhwehwɛmu no nyinaa hunu sɛ nea woka no wom Mate, yɛda ase. Ɔpanin mate. Mate, yɛda ase. Yoo, meda wo ase. Agya wia yi. Oh. Dɛn na ɛde wo bae? Mepa kyɛw mente apɔ. Dɛn na ɛde wo ba ha? Me yare no maba sɛ madaworo ma mommoa me. Na me ayaresa. Ɔpanin. Maame. Ɔpanin. Maame. Wanya mfie sɛ? 78. 78. Wowaree? Wo yere wɛn? W'abusuafoɔ wɛn? Wo mma wɛn? Nti adɛn nti na woyare a saa nipa wo yere firi mu koraa wo mma wɔ hɔ abusuafoɔ wɔ hɔ na wato abɔ me bam meyare na mesɛ mommoa me nti ɛwɔ sɛ wobɔ yɛn nkɔmmɔ neɛ nti ɛhia sɛ yɛboa wɔ no yɛwɔ ha Ma sɛ w'abusuafoɔ te hɔ, yɛntwɛn mma papa nwu ne atɔ adaka o. Wo mma te hɔ, yɛntwɛn mma wo mma mmɛtɔ adaka nsie wo. Na ɛwɔ sɛ wɔn de wɔn sika a wɔde bɛtɔ adaka no pere wo nkwa. Nti wowɔ mma sɛn? Wo mma ne wɛn? Wɔn nim sɛ woyare? Wɔn nim so de bi wa mefrɛ no koraa no a ɛnyɛ ade bia me ɔbɛ ibro nya bi na ɔbɛto kakra twene me ɔbɛ wa papa wo nya aboteɛ ne ɛbɛhwɛ wo ma me mefrɛ no aka kyerɛ sɛ ɔmmra na menka yadeɛ wɔnim sɛ meyare wɔnim paa sɛ meyare ɔmmra menka kyerɛ sɛ sɛ ne dɔkta sɛ ɔbɛyɛ me mefrɛ no a kɔɔdo koraa bɛkɔ so wɔmfa. Mese wo mma sɛn? Bàtɛ wɔn kuta nkwadaa nson. Nkwadaa mako mako nson. Ti saa nson no nyinaa ayi wo ama. Wɔn nyinaa nyɛ wɔn maame baako bàtɛ o. Mate aseɛ sɛ wowo different obiara ne ne maame obiara ne nti nson no obiara ne ne maame. Bàtɛ mmienu mmiɛnsa yɛ maame baako na mmienu nso yɛ maame baako. Ɛnam sɛ dɛn na ɛbɛba ma Woawo mma mako mako seven na mo papa anya 78 years na wo yare a saa nkwadaa nson nyina obiara sɛ wɔmfi ɛyɛ dɛn na ɛbae? Maame mentumi nkyerɛ kisa Nyankopɔn. Ɛwɔ sɛ wotumi kyerɛ. Ɛntumi mma sɛ woawo mma mako mako nson wo yare 78 years wontumi nnwonsɔ prostate yɛsɛ bra na bɛyɛ operation na wo mma mako mako nson ɛntumi mma sɛ obiara sɛ ɔmmua Deɛ ɛbaeɛ a wo mma nson no obiara sɛ ɔmu a ɛwɔ sɛ wobɛyɛ nkɔmmɔ. Obi wɔ hɔ ebi a ɔnhwɛ ne ma. Sɛnea wosi kan sɛ nkwadaa nson ebiara ne ɔmo maame. Ebi a wogya nkwadaa no mu na ngaa ɔmo tua nufo ano. Woampɛ wɔ akyiri akwan, woanhwɛ wɔn mo, woamfa woansi dabrɛ biara. Ti dɛn na ɛbaeɛ a nkwadaa seven obiara so wɔn fiw. Ɛna mi sɛ sɛ onyame kupɔn hɔ ate asoro hɔ yi ebedi ma danseɛ. Asɛm na no. Ɔpanin nyi m'asɛm dɛn na ɛsi yi ma wo nkwadaa seven hwɛ a wohwɛ nkwadaa no seven no ɛwɔ sɛ wokyerɛ ma yɛhunu berɛ a wogyaa wei maame na akɔfa wei maame na wode wo mako mako seven hwɛ bɛn na wode hwɛ nkwadaa no gyinabea bɛn na wode wo ma no gyinae ɛna mepɛ tie Nyankopɔn deɛ ɔwɔ soro na ɔde yɛn pɛ ahyɛ yɛn nnipa nsam sɛ yɛ mmɔbra no nti Nyame deɛ fa no si nkyɛn na kyerɛ me baabi a wode wo ma no si yi a ɛnɛ seven na nka wɔn papa operation ka no ɛyɛ ahe a wɔn sɛ seven ne nyinaa emu mmaa deɛ ntia. Ok maame deɛ ebetumi aka ne sɛ wɔn maame gya wɔ deɛ ne wɔn susa. Me nso meyɛ kwantuni, mentena faako. Obi frɛ me a na mekɔ kɔdi paa. Nti mɛba no na kyerɛ sɛ ɛnyɛ mason so na ɔni sika mason ni. Me deɛ meyɛ mason nanso no mason no manya contract anyɛ. By day so sɛ bɛmfa mmɔ bra. Nti ɛma nkwadaa no hwɛ no. Ɔbaa no a ɔwɔ mu a papa yi frɛ no no, me na mede no kɔsua adwuma. Ante Kwadu nhyiaeɛ so ɔna ɔgye akwadaa no maa me ɔyɛ tire na ɔgyee no sɛ ɔbɛhwɛ no ɔba bɛmina na asua tiri yɛ. Nti ɔpɔn no ho na ne maame de no kɔsua deɛ wabɔ ɛyi bi mɛɛhyɛ yi bi ɛka ho. Deɛ mɛtumi akyerɛ no no. Mɛ ɔbaa mehwɛɛ no mehwɛɛ wɔn no. Wohwɛ wɔn mo. Ɔba pɛ ne wɔn fie sɛn? Mewɔ no 77. School bɛn na ɔkɔe? Ɔkɔe ɔwie SS. School bɛn? Mentumi nkyɛ school korɔ ɔkɔe. Sɛ woyɛ agya na wo ba kɔ school na wohwɛ no ampa a, nti asɔ panin wonim school a wo ba kɔe? Me bɛn na mete maa me pa kyɛw pii because bere a me me wɔ hɔ no wɔn firi sukuu. Wowɔ he hɔ? Me wɔ ne me te tafo nhyiaeɛ so. Hmm. So wɔn na me te nti baabi a maakɔ adwuma no mepɔ na wɔn ba hɔ deɛ menya no deɛ mede wɔn bi di. Nyɛ deɛ wobɛnya o yɛhwɛ agya pa agya pa papaa ho asɛm ne yɛka yi w'adwuma nyɛ ti kɔ a nkwadaa nfa so tua school fees. Me na me tua school fees. Ɛnam sɛ school school bɛn na ɔba panyin kɔɛ. Ɔta ɛkyɛ ɛtimatim kɔ ne maame gya ɔdɔ kɔ ne wɔn kɔ tena ntimatim ɛtimatim school na wɔn kɔɛ. Deɛ odi hɔ kɔ school bɛn. Wɔn nyinaa kɔ school baako ɛtimatim hɔ a na wɔn kɔ. Ɛ ɔbaa foforɔ no so ma kɔ school bɛn. Ɔbaa foforɔ no ma kɔ sɛ tafo presby presby. Ɔba panin. Wohwɛ ne duru sɛ ansa na wogyae sɛ ɛsɛ deɛ me ba no wabɔ waso n'adwebɔ nti magyae ne mu. Mentumi nkyerɛ sɛ pɛɛ berɛ a megyae ne mu because ɛne maame no wokɔ ne nkyɛn na ɔkɔka ɔno ɔno wo ko hmm. akwadaa yɛ bɔne ɔkɔtea no a wokɔ asɛm ɔbɔ ɔbo ne deɛ a ɛsi yɛ bio. Nti nkwadaa nso no nyina nso ne ɔmo nyina ɔmo Wo ba panin yɛ de adwuma? Ɔyɛ fitani. Yɛfrɛ no sɛn? Kwaku Asare. Deɛ ɔdi hɔ? Deɛ ɔdi hɔ no yɛ ɔbaa. Yɛfrɛ no sɛn? Sarah. Toa so ɛ. Mehwɛ nkwadaa nso a woyare ne yɛkɔyɛ operation sɛ wohwɛ wɔn a. Oh, nyɛ sika bam a wɔde bɛma abɔfra ɛna ɛkyerɛ sɛ wahwɛ no. Sɛ papa mpo ne sika. Wosɔ wo ba nsa ka tebea a wofa mu de kyerɛ no a, akwadaa no te w'ase. Na me menya bi a, akwadaa nim menya bi a. Sisi a yɛto fapem foundation na yɛ solid a, daakye yɛ ne ɛbɛdi ho mfasoɔ. Nyɛ mmɔfra nyɛ nom ti mu ɔden o. Ebinom kuta adwene papapapa. Nea ɛyɛ yɛn nyinaa nkwadaa no hu. Hwɛ sɛ one year ni yɛse yɛbɛyɛ operation wontumi nnwonsɔ. Sika na yɛ ahe? Wokɔ hospital na yɛ ahe? Mekɔyɛ sɛ a wɔn gye me 500. Mese operation na na doctor se wɔbɛyɛ ɛyɛ sɛn? Meba kyɛ ɔse mekɔtwa scan scan mekɔ mo si 12 million. 12 million. Uh, operation na ɔsɛ yɛ sɛn? Operation bɛyɛ 15 million. Ti saa nkwadaa nson ti obiara kura tua a 100 Ghana 100 Ghana 100 Ghana nti nka wonya million nson ka wonya w'abusuafoɔ nso sɔ wo mu a nti nka wonkɔe ɛna wɔn yɛ a dwonsɔ atae wo wontumi nyɛ kwadaa yi wofrɛ m kɔ obiara mfa wɔn kɔ saa na woka ɔpɛni fa fon no to mi sɛ monyɛ ne fon no m'ani abere paa nti Wo mma no sɛ ɔmo mmoa hɔ yɛ ne mmoa. Ɛyɛ mi fɛ na wɔ sɛ mi ɛyɛ bɛri sɛ ɔno ɔfra mi ntumi ntumi bɛfrɛ fɔn bɛ bɛri aa. Wo ba mu deɛ na wo fɛ bɛ bɛli aa. Ɔfɛ sari no. Ɔtɛn. Ɛyɛ ɔte tafo mɛ mi ni bɛ fia ɔte mu. Wo ni mo ba fia ɔte mu. Maa mi sɛ mi ne wo na te mi pa papa ni mi mi ba no. Hmm. Na sɛ wo ba ha dan no nkɔkyɛ nsuo mɛyɛ de mɛ hunu fie hɔ. Ɛɛ mi ne wo na te Kumasi ha o mi ba no na wakɔ ha da papa bi a ma akɔ tena ha nti wɔhwɛ baabi a mi teɛ nti mi ntumi nsi. Wo bɛ fa mi nkɔ mɛ mɛ hu Kumasi kure kɛkɛrɛkɛ ndɛ sɛ fie a ɔte mu maame. Na wo nuanom nso ɛ? Ɔma sɛbɛn na ɛso ama mfasoɔ ama wɔ biara anaa ama wo a wo nuanom nso ɛ? Me nuanom nyinaa aka baa baako pɔ nso kɔ ɔyare gu dɛm mfi ɔni ha. Fan na mo fɛ? Fiagodo nkɔ. Sarah. no so ka mekobu sɛ second born wo papa yare operation ontumi nyonsɔ one year ni ɛna ɔte ho emu scan koraa ontumi na nka mpɛ sɛ operation mo deɛ moanya ne yie o yɛse 15 million ne 1002 anuanom mako mako nso yi deɛ nti na wɔn sɛ wɔn ntua yɛn yɛn hwɛ yɛn sɛ yɛ you pay me I pay you back. Mepɛ sɛ mehu deɛ nti a nkwadaa mako mako nson. Agya mmarima sɛn na ɛwɔ mu? Wo mma no mmarima sɛn na ɛwɔ mu? Ɛnan, mmarima nnan, mmaa mmiɛnsa. Sarah. Abawa Sarah. Ma. Na wo te sɛn? Adom o. Wo papa wɔ ha o. Mebakyɛ yo. Kyia nɛ. Daa ma hɛ. Adwo o so maa no. Bɛte sɛn? Adom ne Nyankopɔn. Sarah wowie? Mebakyɛ an. Wote wo papa nka yɛ da bɛn? Mebakyɛ Kwasiada no koraa me ne no kasaeɛ. Wabɔ amaneɛ sɛ ɔyare a doctor sɛ ɔbɛyɛ no operation na ɔni kan kɔtwa scan 12 million operation ne ka 1500 wabɔ amaneɛ afe nie saa sika no nsa nkan nti dwonsɔ no agyina no ara ma dwonsɔ yareɛ nso yɛ yareɛ a ɛya papaapapapapapa w'ani kora tumi yɛ kɔɔ wabɔ amaneɛ dɛn na moayɛ afa ho ɔse afe nie Afe nie na wɔka no deɛ me wɔyare starting no ɛna ɔbɔɔ amaneɛ baa na wɔne yɛ nkasa na wɔne yɛ yɛ asa nti me mante ne yare ho hwee bio nti nansa yi a asɛ me maame firi mu akyire yi a wasa aka aba yɛ ho no na asɛ ɔwɔ sɛ ka yareɛ no asɛm nti na ɔne yɛ nkasa. Dɛn nti na ɔne mo yɛ aka sɛ gya wo anuanom seven ɔne mo nyinaa yɛ aka? Me maame sɛ ade deɛ ɔne me wɔ mmiɛnsa. Nti wo deɛ wo nuanom yɛ mmiɛnsa ɔne mo nyinaa yɛ aka? Ah, ɔno deɛ medi n'akyi no koraa deɛ ɔne me nkasa koraa. Adɛn? Ndɛ na mesua nti ɛnna mentumi nka ho asɛm. Nti ɔne mo ayɛ aka ɛkɔ mfie bɛn sɛn? Akyɛ akyɛ na asɛ nansa yi ara na asɛ wasa aka wo maame firi mu akyire na asɛ yɛasa wasa aka abɛn ho a ɛnyɛ yɛ yi a yɛsoso no kasa. Na na sɛ wo maame te ase nea yɛaka na wɔ hɔ ara de asan mo ara mo koraa mo nnim ase na mo busaa sɛ mama na yɛ papa koraa wɔ yi hefa na ɔwɔ a ɔne yɛ yɛ aka a yɛnte yɛ papa nka a mo de anyini ara ma mo maame koraa wu a wo maame wu akyi afei na ɔkeka ba mo ho kakrakra. Yɛ sɛ ne yɛ nte ne yɛ te ne nka baa na ayɛ sɛ ɔmma aha sei ɔmma baabi a ne yɛ wɔ no. Wo papa ɔhwɛ mo. Ɔhwɛɛ mo. Ɔhwɛ no deɛ. Ɔhyɛ da nhwɛ papa biara saa de. Mema ne fie deɛ me maame na na ɛte. Ti woahu sɛ da bi wɔ hɔ koraa ma bosome bi ama wo papa koraa ma ne mo yɛmfa sɛ sika kakra sɛ bi a school fees, uh, book Adwuma sua, ɔde wo ato adwuma mu, woanhu bi da? Sɛ bosome sika deɛ me manhu bi da. Ana sukuu nsɛm nso deɛ me me ne maame na na ɛte, me maame na na ɛhwɛ me wɔ sukuu. Na adwuma na mesua adwuma, ɔde me kɔto adwuma mu. Ana de woto adwuma wo papa? Me papa de me kɔto adwuma mu. Ɔde de me kɔto adwuma mu, ɔde me kɔto adwuma mu no koraa, me maame na saa kɔtua sika no. Ɔde ɔde wokɔto adwuma wo maame kɔ na ɛkɔtua wo tiri nsa no. Ɔde nkɔto ɔkɔsɛ maka ne sɛ wɔnkyerɛ m adwuma na wɔba bɛtua ne ka nti wɔkyerɛ m adwuma no ɛsa ne ma no ano ɔpam me no sɛ ɔpam no bɛka kyerɛ maame sɛ ɔpam me nti maame na ɛkɔtuae. Nti mebusa o. Gyina hɔ ante kwadu sista kwadu nhyiae so inspector ye ne ba no ne ba no na kyerɛ wɔ adwuma sista kwadu me na mede kɔma no ɔka sɛ ɔka mi sɛ mimi nti mimi nti ɔnye mi sika mimi nti ɔnye mi sika. Na ɔpɛ ne adwuma yɛsua no firi sɛ yɛnyi ne sika koraa sɛ ɛti bɔ bi a towel bi afe bi atade a ɔbɛhyɛ nti firi nti a na uniform o sɛ apprentice fo atade no wotɔ sɛ efiri na sɛ nipa no nkyɛn adwuma firi a ebo otiri anasa ade pam eti bɔ afei wotɔ tí o kyerɛ ne firi a biribi ayɛ firi wonfa hwee nkɔ firi wonhyɛ ɛɛ adwuma ataadeɛ firi firi nti. Sarah sɛ sɛ wo papa aba o ɔso ɔyare doctor sɛ ɔmɛyɛ operation dwonsɔ no ataa n'ase. Ɛwe no sɛ yɛ a nti mbɛ ndɛn. Saa nso wosua adwuma wo nwie wapa ho. Na adwuma no ba kakrakra. Adwuma no nyɛ o ma na. Na ɛne ɛbɛn dɛn mpanimfoɔ wɔ hɔ so sɛ sɛ anuanom sava no yɛbɛfrɛ mu nyinaa. Ti wo ni kaprɛ. Agya te wo ba no. Ɔsɛ ɔni kaprɛ o, ɔni sika. Ame, me na biara me se me me ntwa ntura nsa na mawu. Ogyina hɔ sɛ ɔkasa no, wɔn so ɔkuta nkwadaa mmiɛnsa no. Me ma kɔ akɔgyina ato atimatimi hemaa yɛafrɛ no. Wɔsi deɛ ɔsi ano ɔsi na ebusua panyin fi akɔkɔa so aba. Wɔsi deɛ ɔsi ano ɔsi wɔn nware. So yɛaka ɛhɔ ade kora bɛrima no ayɛ no ɔsi wɔn nware. Nti enim deɛ ɛbɛyɛ, menim deɛ mɛyɛ bi ewu. Ɔbɛni ɔsoro ni kaprɛ o adwuma a wɔyɛ no oni oni wɛ. Sarah wo nua panin ne wɔ nkyɛn yɛmfa yɛmfa mmarima no so nto so na ɛɛ panin no tu kwan kwan. Ɔkɔ Accra. O sɛ Accra deɛ Ghana ti yɛmfrɛ no na yɛnhwɛ wo deɛ ɔsɛ adwuma no nkɔ yie wo sɛ kuta nkwadaa mmiɛnsa one cedi koraa wonya ansara. Oni ha ba sɛ wofrɛ no na sɛ wobɛnya ne deɛ a ɔbɛka sɛ. Emu deɛ na ɔne na yɛ aka abɛsi ne no. Deɛ medi n'akyi no. Ɔno yɛfrɛ no sɛ. Akwasi Adu. Ɔwɔ ha. Wahyɛ ɔno nso wɔ Nigeria yɛ adwuma baa nti nso wɔ kurom ha deɛ a ne yɛ kasa a yɛakyɛ. Okay, yɛ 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 de o. Ɛgya na sɛ wo mma yi yɛ Sarah maame ɛma nkaeɛ no so ɛ. Nkaeɛ deɛ ɔba no ɔmo mfiri ha ɔmo mfiri ha. Ɔmo mfiri ha na ɔmo firi. Ebi wɔ te sɛ nkɔkɔɔ. Na nkɔkɔɔ nyɛ Ghana. Mɛ baabi akwaraa no wɔ because akwaraa no wɔ suare. Na wɔ obi bua wa maa gye mɛ wosɛ wɔatwa wo foto ɔboa ɔboa afiri Denmark tɔn so sɛ ne sika bɛba kɔkɔɔ deɛ sɛ wɔ Ghana. Mepa kyɛw fa wo ma ne namba ma yɛ kɔkɔɔ tɔn deɛ akrafoɔ nyina atwa kwan ba na ɛɛ nti mesrɛ ɔpɛni mesrɛ. Nti ama ka wotira yɛ nyina ma me. Hey, ɔpɛni yɛnya second chance wɔ wiase a wɔma yɛnwerɛ life yie o wɔma yɛnwerɛ life yie sɛ mɛwo ma seven na kyɛ sɛ mɛkɔ ahohiahia mu wɔ me mmerɛ yɛ mu a baako koraa ntumi mmoa me. Agya, dɛn nti na wo ne wo ba no ayɛ aka bɛsi nnɛ? Sarah se deɛ ɔdi n'akyi no, wo ne no ayɛ aka bɛsi nnɛ. Ante, meka wo sɛm pɛn. Nka me pɛn. Onyankopɔn a ɔtra so. Akwadaa no, akwadaa no wɔkɛsɛ ɛyare na mete mekɔ akɔhwɛ no wɔ atimatim. Nti mekɔɔ na mehyia panin no abɔnten na boys five ka ne ho. Na panin ka kyerɛ wɔn sɛ, me papa ni, wɔn na ɔde me baa wiase. Na boys nyinaa bɛbɛkyia me. Na wɔn sɛ, da, wɔresi atia me saa na wɔn sɛ, kɛkɛ asɛm wɔ kwaku maame fie no. Nkɔsɛm sɛ, dabi fie hɔ deɛ, mentumi kɛkɛ asɛm wɔ hɔ. So ho. Nti mekɔɔ fie hɔ no sɛ, maame no ahunu sɛ, ɔnana no ahunu sɛ bia ma bɛ, ɔbɛte sɛ ma bɛ kurom hɔ. Na sɛ mɛmɛti, ma maame, na ɔnana no deɛ, metere so ama sɔre. Okay, wo deɛ meba. Oba, oba sare so aba ahoma no so. Sarah deɛ ɔsɛ adwuma no nyɛ, bɔɔtire koraa ne ahe. Ɛsɛ obi atam wig a ne ɛde aso yɛ ti. Wɔn adwuma no so nyɛ ampa. Ti no ɛbɛyɛ den ɔsɛ kuta nkwadaa mmiɛnsa. Nti ɔno deɛ ɔsɛ ɔni bi. Yɛnkɔhwɛ bi a mmarima no deɛ wɔn bɛyɛ wɔn mɛ nsɛm. Hmm. Ansa na nea maa Jane aka kyerɛ me no ma bɛka. Na ɛno koraa no mɛka kyerɛ producer sɛ ɔnkɔ hospital no nkɔtua ka no. Kɔsi yɛpɛ sɛ wokɔyɛ. Ɛnkɔba sɛ wode bɛkɔ yɛbɛtua bill no wɔ hospital hɔ ne ahwɛ sɛ wokɔyɛ kwaku asare ah nyɛ kwaku na ɛfa ahoma yi sɛsi ɛ na kwaku na ne ne yɛ aka no anaa n'akyiri ba no a ɔno ɔno ɔredi matam ba mi wobɛka kyerɛ me sɛ mɛsɛ baabi a wabra kora wei a mekɔ akɔhwɛ no ma ma wɔ hɔ. Ɔpɛni woabusa sɛ yɛdeɛ nti a woabusa sɛ yɛdeɛ nti a sɛ wobɛtumi gyina w'anim sɛ mese kwasi ampani ɔpɛni maame ne me dansi ni ɛna ɔkɔ ato a maame sɛ maame sɛ wafi. wo deɛ ma yɛn tie wɔn yi. sɛ akora kasa ɔkasa wa nkasa yie. wo deɛ ma yɛn tie wɔn yɛ yɛ yɛn tie yɛn tie wɔn ma no ma ma ko ma ma sisi ampo na wɔn dwane ɛnna ɔtɔ fam a bɛyere paa seven obiara yi wa ma. Nkɔkɔ ano, Kumasi ano. Na nea ɔbɛyɛ dɛn? Kwaku Asare. Hello. Bɛrima na wo te sɛn? Na me te ase. Ɔpanin bi wɔ hɔ ɔse ne ba ne wo. Ti agya kyea no ɛ. Ɛyɛ ɔbaa na ɛnyɛ ɔbaa na mehu. Ɔyɛ me ba. Ti kyea no ɛ. Ɔma me mu aha. Adawan. Ɛyɛ fɔ dɛ kasɛ mpakyɛw. Me wɔ baabi o, me ne obi ka asɛm nka me fa ntom. Wo papa so ɔnte apɔ, ɔyare. Ti na ama yɛafrɛ wo adaroma. Agya agya kegu mic no mu na wo ba ne nte. Wo papa se agya me se kyia no. Me mu aha, me me frɛ no papa. Ɛna me se kyia no. Agya ko me mu aha. Mebakyɛ ɔyɛ ba na ɔwɔ. Agya sare mewɔ yere paa me mmoa ha. Yoo. Mama wɔde ɛmo ne ne nka wada ma mo baabi su a mɛfrɛ wada ma. O asare bɛrima asare nya brɛ ma wo papa sɛ ma wae. Ah, Ɛyɛ mo mo agya o nyɛ yɛn agya mo mo na mo agya wo papa sɛ ɔyare ɔntumi nnwonsɔ na ayi afenie Dwonsɔ no atae no ara bɛsi nnɛ, obiara mmua no. Wɔn sɛ obiara mmua no. Ae. O de mpatsɔ ma mi n'obi ti nko na mi mi mɛfrɛ bɛ five minutes time mpatsɔ. Five minutes time. Ah mɛfrɛ ba. Na bɛdu hɔ na dwonsɔ no akirim na ahwehwɛ hɔ a yɛbɛn dɛn? Me nkyɛ koraa me n'obi ka asɛm ketewa bi anɔpa. Sɛ wɔ sɛ wosrɛ nipa no sɛ wo papa yareɛ deɛ wohwɛ wo papa yareɛ no ho asɛm one minute. na kɔhwɛ nipa no. Ah, sɛ ɔsɛ obi a sɛ ɔsɛ obi ɛɛ ɛɛ obi ɛɛ mímí nim sɛ o de mpatsɔ ma mi nyɛ na mi fɔ mpatsɔ mpatsɔ mpatsɔ. Ɛgya wakɔ n'anim de ato n'anim. Maame awie mi si mi ntwa toro o mi bɛ tena ha mi bɛ mi a mi ofura mi ɔfisi na mi ba yɛ no ɔfura mi ka kyerɛ mi sɛ sɛ mi de ma sɛ mi ba ha ɔnhwɛ ɔn mi sika ntɔ aduane ni biem nti mi sɔ ne kɔ fie. Na fa yare no kɔ wu. Aa saa na ɔka kyerɛ mi awie ɛti na ɔsɛ wɔn kasa no. Saa na ɔka kyerɛ me. Agya sɔre. Maame. Wote deɛ wo papa kae? Ɔsɛ. Ɔse awiei koraa wafrɛ wo. Ɔba ha ɔne wadi nkɔmmɔ woka kyerɛ no sɛ ɔkasa a one cedi koraa ɔmma no biom. Ɔmfa ne yareɛ nsɔre nkɔda. Mepakyɛ o. Mepakyɛ o. Mese ɛ wose wɔse wɔse me ɛ mese me ma ne sika o. Ɔba no. Hwan na ɔfrɛ no ka kyerɛ no sisi anaa si? Busa sɛ bia me me ma ɔmo nsa ne sika ma no. Sɛ ne sɛ ne ma no. Mehyɛ sɛ waka ne yareɛ ho asɛm akyerɛ wo. Wɔka ne yare dabi week bia me sɛ ne sika ma na week bia sɛ me ma ɔha ndɛ si bia nti ɛyi me week bia. Asare nyɛ adidi sika na wo papa ɛka o ɔso ɔnte apɔ ɔyare. Mama mpakyɛ wo de mate wo deɛ mese me mpakyɛ mɛfrɛ wada ma. Why mpakyɛ why. Tiɛ nfa nto so. Why mɛdɛ mɛfrɛ ma me ne onipa ko no gya me nkyɛn me ne mi mɛfrɛ. Hey, ɛdi nfa to so ɛ. Yo, ma me da. Mama ko mako nso. Sarah so oni bi. Asare se ɔyɛ adeɛ. Oni obi di nkɔmɔ. Ok, nti yɛn kɔ nkɔkɔfoɔ no nso. Sɛnea ɔka asare mo ho no, ɔne ne yɛ aka. Ti ɔno so woni ne nɔmba. Menim ne ɔno ɔni baabi a meteɛ koraa. Commander gye firi Sarah benya na yɛhu deɛ nti a papa ne akwadaa no yɛ aka no. Agya wo yare o. Deɛ duro deɛ wɔ sɛ. Ɔno nko ara ne sika deɛ mi wu. Kwasi adu sika nko ara. Kwasi adu sika nko ara deɛ mi wu. Na wo ne saa wo ba no bɛyɛ aka akɔ adaka mu na mu. Kɔ akora wobɛdi atɛm. Kagu mic no wo deɛ kagu mic no. Twa w'ani hwɛ. Wo se ne sika deɛ wobɛwu. Awurade. Ah. ah, me ma te wa efi Nigeria ba. Wo sisi me kɔ. Sagre me nya me kɔ. Me twa me use from na me kɔ. Me me twa me kɔ. No be di ma teke se ya me se kwesi afere me fe twa se. Ma sa ka ba o. Ade. Ade. Ɔno kwa ɔno kwa na ɔfere sika me nu. Kwesi adu kwa afere sika. Me ka me bɔ kwesi are. Ah. Ade. Pakyɛ nkɔkɔfoɔ no so ɛ. Kɔkɔfoɔ no so ɛ. Pakyɛ mi ni mo obiara nɔma. Woma ɛ ɛnan na aka wɔn kɔkɔɔ no. Wonni obiara namba. Pakyɛ dɛbi. Adɛn. Sɛ wɔn maame gyae kɔɛ no wɔn ade ayɛ a me kɔ hɔ me me nkɔ hɔ ɔno nso nso frɛ me me ne me nɔma. Kɔra fɔɔ ne nyinaa. Ɔno ɔnyɛ ɔno kɔ obiara kɔ ne maame obiara nkɔ ne maame. Ɛna obiara nkɔ ne ne maame no fɔɔ na. Wobɛdi ma tɛma ne ma are apɛsɛ ne makra ma wie nti mafɛ kɔ apɛsɛ sɛ wɔ are. Ɛgya nkwadaa mako mako fɔɔ no aka no obia obia ne ne maame wohu wɔn mo nti wone obia namba yɛrɛde na tribute yɛ kenka sɛbe wɔn de bɛbɛm deɛ ei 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 ɛgya tribute wɔn de bɛbɛm na ɔma mi ɛfrɛ no sɛ ebia na wɔn tie wɔn kɔkɔɔ wohwehwɛ wɔn da ebia na nkɔla no deɛ saa mmɔfra nkɔla wɔanhwɛ yi a wɔn kora na ebetumi ayɛ wɔn adum o ti wo deɛ bɔ wɔn de kyerɛ mi ɔpɛni wohwehwɛ wɔn da yɛate ase ti school fees kora ntua bi da nan no deɛ wo a wogye tum sɛ ɔhɔrɛ mi mi ntwa ntorɔ ɛɛ wo a wogye tum sɛ woahwehwɛ wɔn ti wotumi fa ayareɛ nkɔda wɔn wo sika nnuru hɔ mako mako na obia ne maame sɛ ɔmo wu yi o ɔmo mim yi o ɔmo hye yi o ɛno ara sɛ wawo agu hɔ mako mako nan na ɔmo din de sɛ. Ɔbaa no ɔyɛ ɔbaa ɛfɔ mmorɔwa mmerɛ to no wɔfa ɛfɔ mmorɔwa. Efia. Ɔno so wɔ nkɔkɔ. Dabi ɔno wɔ ɔboase kwan so. Ɔboase ti ɔboase yɛnya baako wɔ hɔ. To ase ɔpɛni ɔma ne hwɛ wo. Patro yɛ ti ɔpɛni. Maame patro yɛ mɛ mɛ ni wɔn mu ma ma ka kyerɛ. Ti mmiɛnsa na aka no wanyɛ. Meto wɔn din mesoma me. Ɛna esi yɛfrɛ wɔn sɛn? Cause ɛntumi mma sɛ 78 years yɛbɛtena ase sɛ yɛboa wo na wo ne wo mma nyina nya aka o. Sɛdeɛ bɔne koraa na wayɛ a wobɛkɔ bɔne ka. Na wo mma ne ho mmɔbɔ. Sisi a ka wo ne wo nyame a wobɛyɛ dɛn? Yɛyɛ operation hwan na ɛbɛhwɛ wo? Hwan na ɛbɛtena wo nkyɛn? Agya wobɛyɛ dɛn? Osu. Ayɛ fɛ. It's not easy. Hmm. It's not easy at all. Sisi a yɛkɔyɛ operation yɛnya wɔn wanhwɛ wɔn okapra nnuru hɔ da. Hwan na ɛbɛhwɛ wo? Sɛ adomfoɔ sɔɔ mu sɛ yɛnkɔ yɛ ma wo a, hwan na ɛbɛhwɛ wo? Janet bɛhwɛ me. Ghanafoɔ bɛhwɛ wo? Janet. Hwan ne Janet? Wo bra panin ba. Adɛn nti na woma wo bra panin ba bɛhwɛ wɔ berɛ a wo a wawo mma mako mako nson? Sɛ ɔno ɛsɛ bi onim sɛ ne papa mene bi nti sɛ baabi obɛdie biara no ɔnyɛ m'akyire. Ɔno ne papa hwɛ no. Ɛde ɔmfa ma me ɛ krataa no a mokyerɛ moasa abɛfa yɛsɛ awuraba bi de Laurentia o sɛ ɔmfa ma me wabɛkyɛ o sika na deɛ ɛbɛnya biara mɛka kyerɛ producer sɛ ɔnkɔ hospital hɔ na ɔnkɔ na ɔnkɔtua bill no na okay Laurentia Mensah ɔwɔ fan USA wama wo 400 Ghana cedis 408 pesos charges bɛfiri mu. Baabi oyi firi bi awurade nhyɛ n'anan mu. Mia me maame Ma Jane Ma Jane wɔ Denmark sɛ Ma Jane sɛ fa phone ma me na menyɛ adwuma Ma Jane sika yɛ 2500 Ghana cedis 25 million Ma Jane ɛna ɛde brɛ o ɔsɛ ɔhwɛ ɛɛ 1002 wusu kyerɛ nɛ Ma Jane papa hwɛ no ne papa hwɛ no nti yɛwo a yɛma yɛni nku yɛn mma ho ɔmo a ɛsɛn de nyinaa ɔmo papa hwɛ wɔn kakra biara na ti yɛwo a yɛma yɛma yɛni nku yɛn mma ho hwɛ sɛ mma mako mako seven kɛsikɛ yɛ ahe ɛyɛ ahe na one year na dwonso atae wo ntumi nwonso. W'ani ayɛ kɔ na asɛ dɛm na wobrɛ na seven no nyinaa te anyɛ yie kora wote w'ani hwɛ mmienu bi a ka mmienu no bɛwɔ nka yɛ sɛ wɔbɛgyina me papa yare ɛsɛ yɛyɛ operation a deɛ ɔbɛpepa ho ɔkukuru ɔnoa aduane wei kɔ na wei ba hwan na bɛhwɛ wo Ah, dama gye ase. Maagye, meda wo ase pii. Nyame nhyira wo. Baabi a ɔyi firi biara, Awurade nyɛ ɔmɔho ɔmɔho wɔ Yesu din mu. Hallelujah. Na yɛ ɔmɔ wɔ Yesu din mu. Okay. Hmm. Ɔfɔ, ka bi kyerɛ wo nuanom mmarima. Hmm. Ɔbapa, meda wo ase. Nokwasɛm ni, me nuanom mmarima, da biara meka saa asɛm wei sɛ wɔ afidie yi so o. Mese wiase, sɛ wobɛ wiase na wonim sɛ wowɔ ba na wonhwɛ akwadaa no a, obi anhyɛ wo sɛ yɛahyɛ mmara ma wo. Aban yi ɔbaeɛ ne nea wɔte so yi, ɛne nea wɔatwa mu korɔ no, wɔn mu bie ne wɔn ahyɛ mmara sɛ wobɛ wiase a wopɛ wo mpo owuo. Sɛ wofi sɛ wo ba no na ntumi nhwɛ no deɛ a, yɛserɛ wo nkɔfa akwadaa ne ma no akwadaa no ɔno wɔwɔ ne baabi te dada wo na akɔfa ade ne ba asase wei so eti wo si akwadaa ne ba deɛ a na wonim nea wode ba bɛboa akwadaa na ma akwadaa no nso watumi anya baabi asi yɛma yɛwo wɔn abɛ wiase no wɔn na bɛhwe yɛ daakye o. Wɔhwɛ ɛnan yi a wɔn wɔ ɔsɛ hɔ kɔ de ne sika nnuru hɔ. Ɔn awɔ deɛ ne sika no ɛndeɛ ɔka no korɛ sɛ ne sika no. Ɛsɛ nkwadaa na brɛ sɛ ɔmo maame ne bi a ɔmo bɛ brɛ pa. Wɔn bɛ brɛ pa ɛyɛ saa apem ha ne apam nkwadaa no bɛ brɛ ɔba pa so ɔho ɛnti maame no so nneɛma tete aporɔ maame no so. Ɔnya 78 na kyerɛ sɛ saa bere nyinaa bɛsi na. Sɛ ɛyɛ deɛn o ti me sɛ wobɛyi wo ho ano. Hajia Hajia nyem bosome nwɔtwe aka bosome na wawo wo ba susuam paa ɔba a wo a wabutu no so anyem no na wo bo no wo bo no sɛ waka kyerɛ no sɛ mɛma ɔnyem na ɛhefa ne ɛka no mɛma ɔnyem deɛ ne sɛn na atopɔ no no ho mfasoɔ ne deɛ he. Wo deɛ me meyɛ hwɛ ti salam ɔbaa ne te ha wɔse wo deɛ wo mpɛ no a wobɛdum no salam wo mpɛ no a bɛgya no kwan bɛgya no kwan wo de ato imam mpanin anim. Kyɛ sɛ yea na ɔnyɛ. Hefa na sisi a ɔwɔ? Salam hefa na ɔwɔ? Ɔwɔ Kumasi, ɔno ne yere no. The MTN number you have dialed Ti cannot wo be ba reached ketewa at no this so ɔde moment. sika ba ma Please ɔdidi? call. Mede no kɔɔ Waju nansa yi ara na asɛ wɔde wɔ mu a na wɔde aba. Nti ɔde sɛn na ɛba? 200 cedi tɔ da bi a na Woyɛ ɛyɛ adwuma? 50. Menyɛ sɛsɛ a mentumi nsoa adeɛ, me ti manyɛ ti yadeɛ. Ɔmo se me nkɔ twa scan, sika koraa mede bɛ, wɔn hwɛ me. Na ɔware wo na woyɛ adwuma? Wɔwaree me na na meyɛ adwuma tɔn Na ɔyɛ dɛn? Koko. Nti ɔbo me saa ma me dwane firi fie. Ɔse ɔbɛ ɔbɛfa me ba ketewa no akɔ. W'abusuafoɔ wɔ he? Ɔmo wɔ North, Bupe. Hɔ na ɔbɛ ware wo firi bae? Mepa kyan. Ɛho sɛ wahwɛ bɛma kama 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 te sɛ wo. Hmm, Salam. Ɔsɛ na adwene no nyɛ kama. Nipadua no yɛ kama nso adwene no nyɛ kama ɔho. Okay. Salam, mesrɛ wo, obi de hyɛ o. Later, the MTN number you have dialed cannot be Menye ne reached sɛ at this abusuafoɔ no moment. atɔn no ama wo. Please call back later. Ah, Minnye nni sɛ n'abusuafoɔ wɔatɔn wo no ama sɛ wo ne ɔbaa bɛhyia nna na waka akyerɛ no sɛ manka sɛ nyem, adɛn na wanyem? Ɛnni hwee. Sɔfo baa ma watena ase. Ma wo ne so sɔfo baa. Awia yi. The MTN number you have dialed Bɔkɔɔ so nyɛ cannot. bɔkɔɔ saa. Ɛmi sɛ me ba bɛɛmoa ɛyɛ baako pɛ. Mewɔ baako. Na mede me ba no kɔɔ sukuu owie na mese metoa no so na ɔse ɔnkɔ ɔwie secondary school ɔnkɔ baabi a mefa no kɔsua eh, PO PPO POP si dɛn na mede no kɔ Accra. Nti mede no kɔ Accra na ɔmo se sika no a metua no aka 20 million nti ɔmo mmra mmɛgye. Nti ɔbɛdii one week. One week na mehu sɛ abaayewa bi aba me fie hɔ. Ɛna mebisaa girl no sɛ ah na aha a wabɛyɛ deɛ ɛdeɛ nti na wabɛne nam he? Na ɔse o maa mɛware Nana. Ɛna mese ei na bɛware Nana saa ne ɛware ɔbɛɛma. Nti ɛwɔ mu ara mehu sɛ girl no taa bɛ fie a ɔne me ba no hyehyɛ hɔ. Na mefrɛ me ba no nso bisaa no ɔse ah maa ɛyɛ ampa. Na bɛyɛ one week time na mehwɛ girl no ne yɛ bi a wɔreyɛ a na mese ah na Jennifer adɛn na wo so ate saa? Ɛna ɔse maa ma ɛɛ ɛfɛn sɛ makɔhyɛ family planning nti ɛno na ɛrewe me saa no ɛno na ɛrewe me saa no ɛna mesɛ ɛde mɛma wo sika na meso meba bɛte wo pɛ na sɛ wo ne no bɛwo a wo ne no awo nti mɛma wo sika na akɔyi ɛɛ fɛn sɛ na ɛhyehyɛ wo wo nsa no paneɛ no na ɔsi yiw na mɛma no 500,000 ɔnkɔ abrase clinic wɔ ha na wɔnkɔ na wɔnkɔ yiyi family planning nti megyae sɛ mr ba baako nkɔgya no. Ɔne kɔ a na ɔse girl no ka kyerɛ no sɛ ɔnsan na ɔno nko ara bɛkɔ na ɔkɔe. Ɔbaa nso hospital ɛɛ plasta de yɛhu a yɛhu. Wakɔtɔ plasta 2000 ɔde atale ne ha. Ɛna mese ah na plasta yi deɛ sɛ ɛnyɛ hospital plasta ni. Na ayɛ sɛ mate huhu sɛ girl no ɔnyem ɛfiri Accra ɛde aba. Nti wɔn na mebɛyɛ ka sɛ ma girl no nyɛ me ne na ɛnyem nti ma woyɛ aha me. Na mese na nɛ twa so na ɔbaa ɔnyem na ɔnim ne kun. Me nso mempɛ manso bi a sɛ yɛde bɛkɔ court na megye nyinsɛn. Wɔde me bɛyɛ na ɛda ɛsɔle. Afei da koro bi wɔ hɔ a girl no aba sɛ mebɛyɛ da no wahyɛ trouser abɔ bed ɛde n'ani akyerɛ ban. Na me sɛ ah ɛna mefrɛ me bɛyɛ busa no mefrɛ busa no meba no sɛ ma. Wɔnyina ɔbɛbɔ wɔnyina bɛbɔ ɛnɛ deɛ nkwadaa no wɔnyina wɔn mma o akwadaa no wɔnyina wɔn mma. Wohwɛ mi a mɛhwɛ o. Wɔhwɛ no nko adeɛ wɔnyina wɔn mma wɔdi baabi a na yɛkɔ so nso aka kyɛ nkwadaa no. So ahwɛ ɔde a wonyina nkɔ. Ɛyɛ suban bi ɛnyɛ. Ɛyɛ suban bi ɛnyɛ. Mmarima no bi mpɛ ba hwɛ. Ne yɛtete biribi aporo egu mmaa no so na mmaa no ani hunu si wɔn mo. Ahomakye na sɛ mekɔ akra mma bɛduru anoma anadwo berɛ ba ntoma dwam. Kɔwɛ mmaa yi bi ba bɛda hɔ. Mmaa yi bi ba bɛda hɔ wɔn mma ntira. Na bɛrima no wɔgya n'abɔdwesɛm no wɔte baabi. na wɔdane mmaa mmaa wɔkyɛ gye mmaa te sɛ ayi ayi shirt a yɛde hyɛ adan ayi te sɛ drɔs no na wɔsɔre a na mmaa no na ehun amane anadwo brɛ no wɔba te race course na ɛ ɛ nneɛma soro no wɔyɛ masom masom na bɛrima no adwa n'abɔdwe sɛm no wɔte baabi mmarima no a wɔn mpɛ mma hwɛ no. mete afidi kɛseɛ so tumofo mu nyae na nyɛ ɛnyɛ suba papa ɛnɛ sɛ sɛ ɔpanin na wabɛtena yɛ sɛ na wokyekye w'ani ase o ɛna ate a wokyekye w'ani ase yi wɔn na wosu akyerɛ no wobɛbaa yi a wosɛ wode ne kɔ ayi ɛsɛ wɔn nkɔnkɔ sua tire yɛ ya wɔsɛ wode ne wura mu nso so a ayi afei woantɔ bi woantɔ taawo woantɔ biribi a woantɔ rollers ɛna akwadaa no kɔɛ eti ɛno kura bɔ ɔso na na adwuma wura no hwɛ anim sika no nfa ma no wɔpamo no ɛma ne maame na pɛɛ bo sɛ koko tuaɛ so ahu biribi a no ma na tete aporɔ ma no so na ma no ani nhuru so wɔ mo baakofoɔ na ɛwɔ baakofoɔ ɛna ɛwɔ suban bi wɔn ma ɛwɔ mmarima no bi mu ɛnyɛ ɛyɛ suban bɔne so ahu na yɛka yɛka yɛkɔyɛ operation a ɛnti sɛ wo mma yi wote w'ani hwɛ wɔn mo ɛna mpo mpo sɛbe nneɛma nkɔ yie a ɛka nkwadaa no bɛda wɔn ani aba bɛhwɛ wo agya di agya agya nso yɛ baako pɛ agya yɛ baako pɛ ɔho ɛnti nneɛma bi wɔ hɔnom a mmarima no bi yɛ yɛ a yɛnyɛ ne yɛtwa yɛ wo mmena o sɛ yɛma no anhwɛ yɛ wɔn didi no wɔn maame yɛ bi ani a ɛyɛ yɛn yɛn a ɛbɛyɛ den sɛ bɛrima abɛwo ba na abɛto ani ahwɛ ɔba na wobɛduru tebea bi mu sɛ na aba bɛyi n'ani ɛde ahintaw hwɛ wɔn a wɔn nkɔkɔ sɛ wɔdeɛ mesi kaa nuru hɔ nkwadaa no kora wɔn mu din kora ade ma wɔn kora menyɛ sure sɛ ɔkae ne nyina wo so woto wɔn mu din so menyi nni sɛ nkwadaa no kora ɔkae obi adi ade maa no aho ɛnso yɛ kɛkɛ wɔn a wɔte amanɔne maa gye ne yɛ nua baa yɛ ofiri us wɔn asɛn de sika de abrɛ wo nyina wɔn mu bie no wɔn aso wɔn papa ahwɛ wɔn a nkɔm bɛduru hɔ wɔn nso wɔn papa hwɛ wɔn mo eti mi deɛ mi gyina fidi kɛseɛ so atu mi nua no mmarima no fo saa suban no mo yɛ nyae wofi sɛ ɔwo ba no ntumi hwɛ no a ɛnkɔ wo akwadaa de ma wiase ɛma ne mɛbrɛ ɛwɔ wiase saa no wɔn kɛntɛ ɔso wɔbɛ wiase wɔpɛ wiase bi aba wo na akɔfa ne bae. Adwabrɛ mu ɛ. Na eh, Bible wɔ ni atoro. Ɔse yɛnka yɛ bɔfo wɔ yɛ mmerante berɛ mu. Bible, Onyankopɔn ɔnyɛ daadaafoɔ, n'anomu asɛm yɛ aane o. Ɔse kae wo bɔfo wɔ mmerante berɛ mu, na anyɛ sɛ bi a eh, kyenkyen a bɛtena asɔrefie anaa biribi saa. Ɛberɛ a wo ho ɔden no, na hwan na woyɛɛ biribi boa no? Da biara mmarima bi abu wɔn adwene pɔ sɛ, Na sɛ me ba no ɔnyini ɔbɛba. Enti na mese, Na yɛkɔdua kookoo, bɔɔdeɛ ne aburo, yɛdɔ ho sɛ ɛɛ nsuo bɛgugu so na yɛye. But nipa no deɛ de ne ba a, ɛnora yɛte ha, papa sɔfo frɛ aberanteɛ bi, ɔtee sɛ yɛbɔɔ ne ba no din ara na ɔkatee no sɛ, me ba no hwɛ deɛ a, akwadaa no nso maame a ɔde no baeɛ wasan afiri mu. Wowɔ hɔ na abɛhunu ɔbaa no, ɔne barima no awo mmienu, mmiɛnsa, na maame no kura baatan no afiri mu yayaaya, na atete aporɔ aka maame nuanom anaa nananom so. Wobɛhu afrɛ barima no a, wobɛhunu saa barima korɔ no ara na wasan akɔfo ɔbaa, na wasan ne ɔbaa bi akɔwo mmienu, mmiɛnsa. Papa yi, wɔyɛɛ n'adwene sɛ, Mekae mmaa. Ahu sɛ Eastern Region hɔ a wo mma no fire no, ɛɛ, hɔ deɛ me sika nnuru hɔ. Papa, ɛna ɛwɔ mu sɛ yɛ papa ɔyare, nanso yɛnsakyera nka nokorɛ nkyerɛ wo. Na deɛ ɛ, dua a yɛse ananse adi awuo no, ntakuma ntena ase ntonko. Deɛ woayɛ no a ɛrepira wo no, seesei yɛse kɔda yɛ asabea. Yɛ producer kɔtua sika no, yɛyɛ wo surgery no a, na yɛmmisa sɛ, hwan na ɛbɛyɛ nkwan mpo abrɛ wo? Hwan na ɛbɛbɔ apɛsi abrɛ wo? Abaatan bi a moyɛ mo adwene sɛ yɛbɛto yɛn mma saworam. Na adeɛ a ɛyɛ a na medi ho yaw ne sɛ, sɛ ɔkɔfa, ne maame kɔfa barima bi na barima no boa me hwɛ no, anaa ɔfa bi wɔ fie ɔhwɛ no, nana bi hwɛ no a, ɛyɛ a ɛyɛ a na waka akyerɛ ne maame sɛ, Maame mepɛ mpapa o. Wopɛ no akɔgye deɛ ayi? Ɛberɛ a na mehia books, pen, ɛberɛ a na mehia school bag, uniform, na saa papa no antɔ, Nana na ɛtɔɔyɛ, ɔfa na ɛtɔɔyɛ, enti yɛ deɛ na mekɔpɛ saa papa no a wantɔ taadeɛ, wantɔ mpaboa, mekɔhwɛ nso ɔnyɛ me dɛn? Enti me ne obiara nti m'abusua mu no, barima biara nni hɔ a mede no bɛyɛ papa anaa mede no wɔfa sɛ Ɔfa bi obi rebɛyɛ biribi nti sɛ ah me papa obi sɛ ɔbɛyɛ me ho adeɛ na mekɔhu no adɛn na ɛto deɛ adeɛ no na akɔ ahwɛ papa no de ama no ɛma basia nso a moyɛ anamo no mode anim eh, mo papa yare ne mma te ha ne ɛbɛfrɛ no ɛberɛ a na wo nua ne ma no ahia books no asɛm bɛn na aka kyerɛ wo nua bɛrima no ɛdeɛn na wokaeɛ Na yɛ maame bi ba ha ne yɛfrɛ no Auntie Christy, ɔse ɔnkaa sɛ ɔhwɛ ne mma sɛ ne mma mpo mɛhwɛ no. Maame no, ɔboa se case bi akyɛ sɛ sɛ ɛm sɛ ɔwɔ aburokyire. Ɔse ɔnkaa sɛ ɔhwɛ ne mma sɛ ne mma mɛhwɛ no. Na mpo wohwɛ ɔma no a mma nso hwɛ wo a, ɛnyɛ mfomsoɔ. Na n'ade a ɛya ne sɛ, me maame akɔ so akɔ adu tepea so, ɔse ade a dwoa ɛtae ne abufu nso obi antena ne mma ho anhwɛ no, nso deɛ ɔhwɛ ne mma na ɔpɛ sɛ ɔdi adɔdɔdeɛ. Da biara wɔne me maame afia mpɔnsa a wɔfiri mu, da biara wɔka saa asɛm no. Wɔse, ah, nipa no woannya daakye anhwɛ wo mma, adɛn na wopɛ sɛ wo mma nso nya daakye ma woɔ? Enti deɛ ɛpɛ sɛ obi nyɛ ma yɛn no, yɛnyɛ saa ma wɔn mu. Na wokɔduru race course anadwo dasuo mu a, first anaa ne ɛpɔ anadwo anadwo dɔnko yi, na mmaa yi ti ɛtɔ wuo, wɔbi de ntoma kuru ne ho, Wɔretwɛn obi nneɛma. Power Specialist Herbal Hospital. Me nso mentumi ne wakɔbu me sisi na mebɛyɛ kaa saa kyerɛ na mene ne wɔfa mu nyinaa ne papa yɛyi mene ne papa yɛyeyɛɛ mebɛyi yɛyeyɛɛ naa na ɔsoma a wode mepaa kyɛw nti na mema mebɛyi sika koraa kyɛ poma ne sɛ ɔfɔkɔtɔ n'ani a wɔsoma akɔgye nye sika bi ama ne nti ɔngye Na ɔkɔbɔɔ ne soa ma ne soa frɛɛ me na mede saa asɛm yi ara too n'anim sɛ mempɛ mansion biara. Me ne akwadaa yi atena. Mekɔtɔɔ na eh, maternity mmiɛnsa, metɔɔ ne dressing bag, ne mpaboa a ɔde bɛkɔ antenatal. Mic no mu na wo ba no nte. Wo papa se agya me se kyia no. Me wɔ ha, me mefrɛ no papa. Ɛna me se kyia no. Agya ko me wɔ ha. Ìbàtọ̀ ẹ̀ bá nù ọ̀wọ́. Agya sare me wɔ yere pa me wɔ ha. Yoo. Mama, wọ́n di àwọn nínú nka wàdà ọmọ mi wọ baabi sukuu amẹ́fẹ́ wàdà ọmọ. O Asare, bɛrima Asare, nyabrɛ ma wo papa sɛ ma wae. Ɛyɛ mo mo agya o, nyɛ yɛn agya, mo mo na mo agya. Wo papa sɛ ɔyare ɔntumi nnwonsɔ na ayi afe nie dwonsɔ no atae no ara bɛsi nnɛ obiara mmua no. Wɔsɛ obiara mmua no. Ae. O de mpatsɔ ma mi n'obi ti nko na mi mi mɛfɛn bɛ five minutes am mpatsɔ. Five minutes time. Ɛno nyinaa mi de maa no ɔkɔ hospital mi ma ne sika na ɔkɔ mi afa mi kɔ pa maternity na mi kɔ gye maternity mmiɛnsa no nyinaa de blɛ no ɛdɛ biara mi ma no ɛɛ fɛn sɛ ten cedi awia mi ma no aduane ɔsoa ɔsoma ɔno na ne sɛ ɔbɛdidi. Ohu nkosua a, ɔnana sɛ obedi nkosua. Onana ne sɛ ɔbɛwe talapia ne banku ma fa kaa na merekɔ da na makɔtɔ na mede abrɛ no na akwadaa yi adi. Ma apra mpo asɔre a ɔmpra fie hɔ. Na barima yi bɛ bɛ mpa koraa a wɔda so wɔyi bedsheet koraa asi. Ɛkyɛ ma ayarefoɔ na mema wɔn yi na wɔn asi na mebɛn nso na ɔkɔ ɔsan akɔ akra. Afei mahyɛ akwadaa yi ara na aduru bɛyɛ seven months. Afei mewɔ hɔnom ara na. Ne maame bae sɛ, Meresoma me ba yi na yɛbɛyɛ me maame ayie. Nti me wɔ me bra bi wɔ Sahwi no, meresoma no na yɛatwe light wɔ fie hɔ na wakɔgye sika ba. Na mese mma akwadaa no nkɔ. Akwadaa no biara no, ma wamma me ankɔ a, me maame bɛka sɛ ɔno wamma me ankɔ. Na mese okay, kɔe. Sɛɛ na ɔboa na wakɔhyɛ barima no a ɔne no nyem no ɛhɔ wɔ Nkran. Nti me wɔfa baako awu no yɛkɔdi yɛkɔdi nnawɔtwe, ɔno nso ɔkɔ prison. Tete ma wɔbɛfrɛɛ me a me ne me bra a ɔdi m'akyi kɔeɛ na ayɛ sɛ wɔkɔ prɛdwo asɔre ne akɔto yɛn nso ne yɛdi kyidɔm wɔ abrase ɔmista baako pa nti yɛkɔeɛ na ɔsɛ ne maame yɛntena ha na yɛndi nkɔmmɔ wɔbɛkɔ asɔre da bɛto yɛn yɛsisi hɔ ara na ne wɔfa ankasa ne maame nua wura fie hɔ. Ɔse maame sɔfo mebɛka asɛm bi akyerɛ wo nti ma me tan si na mese oh me ba manfa sika ma ɔmo fie nso wotu wo nan bɛyɛ ɛhɔ firi hɔ kɔ a bɛyɛ nɔmo nsia na mese mekɔ fie a na wabɛgye wode asɛm korɔ ka kyerɛ me me berɛ a wodi m'akyi wɔ hɔ na yɛkyi dɔm hene so si hɔ ɛɛ Jennifer no a nyinsɛn na wagye no ɛnyɛ wo ba na ɛne ne nyem nti wo ba no ka tie no a bɛrima ɔne ne nyem ɔyɛ gbeni yɛfrɛ no Maxwell ɔwɔ nkran na mese ei na me bra sɛ tie asɛm no a wɔka na ɛfa mu mmuaeɛ Mankasa na mafɛle nti mete hɔ dinn. Nti hmm, mebaa fie na mekɔɔ ne ba ne maame hɔ direct wɔ fie. Mesɛ Nancy, sei na wo bra Yampoma aka kyerɛ me. Ɔse oh, maame sɔfo gyae, nyɛ nokorɛ. Me bra no deɛ fa no sɛ kɔwensani, ɔte baabi na ɔka saa asɛm yi kyerɛ me, mentumi nyɛ saa da. Na mese yoo mate. Ma akwadaa yi ɛbɛwo a, mante ho asɛm. Masɔre anɔpa de ne chop money kɔ kɔma no. Ne nua baayewa bi, akwadaa no bɛyie bi a ɛkuta no nyɛ asɛm ketewa. Mebɔɔ afunu pɛ na akwadaa no fie, mesɛ ano Jennifer, anɔpa yi menhuu no ɔwɔ he? Ɔse ɔmo kɔ me nana hɔ wɔ Ayerɛbi Dumase na mese yoo. Adeɛ kyeeɛ me san sɔlee de chop money no saa kɔmaa no na akora no agye ato hɔ ɔse ɔmo mae na magye ato hɔ saa 3 days nti yɛwɔ hɔ wie aa yɛ manya ahɔhoɔ bi a ɔmo wɔ me nkyɛn na bɔlanfoɔ bi nso yɛde no abrɛ me na sɛ na ofi ha adwene nti na mepɛ sɛ mɛkɔ baabiaa na makɔ sɛ ma Sarah sɔre na Jennifer ɛme sɛ wawo ɛna taxi abɛsi hɔ na ɛneɛ mediri meka ɛyɛ me dɛ deɛ ɔmo ka nyinaa koraa memfa na mediri meka mekɔɔ fie hɔ mekɔɛ mese ei nana ɛsi sɛ woyɛ nipa bɔne ne yi sei Na akwadaa yi awo aka no three days me wo fie ne ɛha yi woanti anbɔ me amaneɛ na adɛn na woyɛ saa ɔse meka a ɔyɛ mɛhye wo na mese ameɛ mɛhye na wo koraa wo ba no wo yam ahye wo ɛna wabɛka saa asɛm yi akyerɛ me na mebusa no sɛ wokɔɔ hospital no bail ahe na ɛbaeɛ na ɔse ɛyɛ 1.5 ɛna mesɛ na gye 3 million na ɛfa 1.5 yɛ chop money ɛfa ma no na ɛfa 1.5 no tua awoɔ ne ka no na ɔse mede sika yi maa no ɛfiri hɔ 3 days biara metɔ ɛnam na matɔ bankye Bɔɔdeɛ na mede fa ɛɛ ɛfɛ sɛ 500 three days biara saa na meyɛ no saa na eduru ɔnyaa 40 days na mesɛ ɛsɛ meyi no epie na mefiri ne tan plɛko na meto akwadaa ne din nyinaa bom nti na mepɔ me no yɛ saa yɛ fukura mu ɔmo na nso ayɛ yɛ wɔ bom nti yɛnte ne papa ɛna obi bɛka kyerɛ me sɛ maame sɛ nkɔ ha agorɔ na akɔ ha agorɔ a woka bɛyɛ ɔka na yɛsɛ yɛyɛ yie wɔ kurom yɛ a yɛnyɛ program bi ɛsɛ a nnipa ne nkɔ yie na so mo nyinaa ba bɛgu program no ase na mese yo mate na ɛka ne makɔ nyinaa ase koraa na agorɔ de wɔ kurom wɔn asan makɔ two sisa 1.5 ɛno yɛ me ka Na me frɛfrɛ amanfoɔ. Me kɔtɔɔ drink nkoa maako maako 15. Me bɛyi tɔɔ tuu kaa ho na ɛyɛ sɛ. Mu Nti ne yere no se kɔmfoɔ no mmɛyɛ biribi ne kunu aba. Ɔmmɛyɛ Nyankom adeɛ wɔ fie hɔ. Nti me me kunu baeɛ no me ne wɔn challenge me video wɔn me de sɛnde danseɛ nti me de sɛnde ma m'akumaa no wɔ Germany. Ma m'akumaa no bɔ hu na ɔse ei na biribi saa tumi si fili fili sɛ me sɛ akumaa nea ɛnie wɔ ɔto na ɔse ne dasefo wɔ aburokyire nti ɛnna me dasefoɔ no me de abrɛ wo. Nti m'akumaa hwɛeɛ nti m'akumaa hwɛɛ picture no. Mankasa bio. Ɛna me kunu no, ɔbaa na meka kyerɛɛ no. Meka kyerɛɛ no no, wamfa ne ti. Ayɛ sɛ ɛmfa ne ho, ayɛ sɛ adonka. M'ani bere paa. Me ara mehu sɛ m'ani abere paa. Nka me menim sɛ bɛrima bɛtaa m'akyi. Wamfie ankasa. Ɛna mefrɛ me maame na mebɔ no amanneɛ. Ɛna ɔse, wo kunu anka hwee? Na mese, ahe. Na mefrɛ me wɔfa wɔ Accra. Ɛna mebɔ no amanneɛ sɛ, wɔfa, woyɛ Pentecost ɛdɛ o, asɛm a aba ni. Ɛna ɔse saa nneɛma nneɛma no, wɔn mpɛ. Nti sɛ waba na ɔbɛhwehwɛ nnipa na wanhu no, na sɛ me me na wabehu me a, me no menyɛ no hwee. Nti nnipa koraa sɛ nka mebue m'ano koraa ne wɔn saa nkurɔfoɔ no koraa yɛ dɛn ɛkasa. Ɛna saa asɛm wei nso a me ne me maame di nka kɔyɛ no, n'abusuafoɔ no, me wɔfa no nti, yɛamma obiara ante. Ɛna ɛhyɛ me ne me maame ho ne m'akumaa no ho. Ɛna yɛde te hɔ. Afe deɛ ma me kunu fi aburokyire baeɛ. Ɛna ntɔkwa, nneɛma a metɔn, afe metɔn nneɛma na na nneɛma no yɛ me ka. Me kunu bɛyii ntoma mmienu ma me yere no gyee me sika, ɔtua baako, ɛkaa baako. Ɔde rekɔ he a, ɔse ɔbɛka akyerɛ me. Mehwɛɛ din nti, three days o sɛ no four days, me ne no da hɔnom na ɔka kyerɛ me sɛ, Rose, obi akyerɛ no kɔmfoɔ bi nso hɔ wɔ ɛɛ, yɛfrɛ no sɛn, ɔ, Enebehi. Na saa kɔmfoɔ no deɛ, ɔse ba no a ɔbaeɛ no, ɛyɛ nnipa dasani na ɛyɛɛ no saa ma no baeɛ, nti ɔbɛsan akɔ, ɔbɛsan akɔ. Nti kɔmfoɔ no sɛ ɔmfa ntoma ne akokɔ ne sekan ne na eh, sika 4 million mfa mmra. Na me se ei, ɛneɛ fa me ntoma. Ada w'ani yɛ ɔya anaa? Hmm, ma m'ani nyɛ me. Sisi a wohu hwee. M'ani nyɛ me ya. Ɛna me meyɛeɛ na me se ɛna sisi a me me ntoma no deɛ fa me sika ma me. Nti meyɛeɛ a wantua ntoma baako. Ɔsɛ obi akyerɛ no kɔmfoɔ bi hɔ. Hɔ sɛ ɔbɛsan akɔ back na ba na ɔbaa first one. Ti deɛ odi nkan yɛeɛ a ogyina UK a ogyinagyina nsuwansuwa ho no antere ne fo wɔ sɛ ɛkɔ bio. Yo sɛ wowɔ hɔ ɛba a wowɔ hɔ wode wo wedeɛ bɛgye toa so deɛ. Mama ɛno de manfa ankyɛ no koraa ɛna gyiga me sɛ biribi no na mefrɛ madamfo baako yɛfrɛ no Abena. Ɔwɔ Atwomamma mu hɔ na mefrɛ no sɛ, Sister Abena, mesrɛ wo bɛse kɔgya me wɔ ɛnɛ bɛhini na menkɔyɛ na ɔse meekɔ na mese o mesrɛ wo kɔgya me na mate kasa bi a ɛnyɛ me dɛ. Bɛse kɔgya me, Nyame anim, sista no kɔgya me. Nti yɛduu kwan na mekyerɛkyerɛ asɛm no mu nyinaa kyerɛ no, na ɔse, Ei, Mista Rose, na wo, wobɛnya akokoduro akɔ kɔmfoɔ no? Na mese, Mɛkɔ. Mɛnya akokoduro na makɔ. Na makɔbisa sɛ deɛ me kunu ka no, ɛyɛ nokorɛ a, abosome nsia no a ɔhyɛɛ no no, tam no aso apa ho. Aburokyire, menhuu sɛ wasan akɔ. Ɛna me kunu sɛ ɔkɔ no, wanka ankyerɛ me. Nti sɛ ɔno ara san ma me firi no na akyerɛkyerɛ me baabi a kɔmfoɔ no wɔ deɛ a, ɛnneɛ mɛkɔ. Kɔmfoɔ no, memmɔ ne din. Ɛna mekɔɔ hɔ. Nti maa mekɔɔ hɔ no, Ɛna mekɔhuu kɔmfoɔ no, na m'adamfo no pɛ Easter Rose wobɛtumi aka me sɛ adɛn ɔnyɛ nnipa sɛ me a. Ɛna me ne no tenaa ase, obisa me amaneɛ na mekaa ne nyinaa, na meyii me kunu picture na mede kyerɛ no. Asɛm a kɔmfoɔ baa no bɛka akyerɛ me ne sɛ ɔne asuo Tanɔ na ɛyɛ adwuma. Wode adeɛ brɛ nananom a, wo nsa ngye. Mfa nkɔ. Amammerɛ yɛ amammerɛ. Ɔkaa metena ase kyerɛ sɛ me, mete ase sei, me papa nti, metena amammerɛ a ɔka no ase. Ɛna mesɔree di na medaa no ase. Kyerɛ sɛ nka wokɔgye wo ntoma no? Ɛno bi deɛ nka me ntoma no na merekɔgye sɛ mesrɛ no, na bosome nsia no a ɔhyɛɛ no no, ɔmfa me ntoma mma me, na nea nneɛma no a aka no deɛ, ɔmfa, me deɛ hɔ no nyɛ, ɛno nyɛ me dea. Nneɛma no koraa mekɔfiriiɛ. Wɔ w'anim ɛ, nti deɛn na asie? Nti ne nyinaa akyire no, mama mete hɔ, ɛnnɛ afiri fie ha. Ɛkyena firi fie ha, pressure, ɔkɔtɔ na ɔsɔ wɔ mma, mekɔhwɛ me mma, ateetee na mese ah, na ɛdeɛn na ɛrekɔ yi? Medi mu di mu di mu di mu da koro ne maame yɛɛ call frɛɛ me kunu a na mete me kunu nkyɛn na me kunu frɛ me sɛ Rose bɛtie, papa no nso de Nyame anim ni ɔmfa asɛm nsie me nti ɔyɛɛ na ɔka kyerɛ me sɛ ne maame reyɛ call no memmɛtie, mekɔtieeɛ a Na sɛ ne maame ka kyerɛ no sɛ ɔngyaa me me Rose na menkɔ na ɔnkɔfa Janet mfa no mmra, na Janet na ɔne no wɔ mma sɛbe mprɛ aduasa, me, menwo. Mawo baako ama no awu, wo nti masta anya awoɔ mu problem nti me menwo, mfasoɔ biara nni me so, na daakye me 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 mma yɛ yie a wɔde bɛkɔ akɔhwɛ wɔn papa, yɛmfa me ammɛhwɛ ɔno. Nti ɔnkɔfa ne yere na ɔnsan ne no mmɛtena. Na sɛ already no ɔno ankasa fi UK ba no, ɔne ne yere no ne ma wɔn aka abom a na mennim. Nti da koro mewɔ hɔ ara na Mekɔ akyi makɔgye obi nneɛma de kɔ trɛk. Me nneɛma a metɔn nyinaa mama ayɛ me ka. Nti megye wei na metɔ, mefa wei na metɔ, mebrɛ me ho paa. Ɛnna obi a ɔtie me abu akwa ne mmɛ mu biara, wɔn nim sɛ meyɛ brɛfoɔ ɛna menam hɔ. Mama, mekɔ akyi mabaeɛ bankye ampesie na n'ampesie yɛ dɛ. Mebɔɔ ampesie ne me kunu didi wie sei pɛ na me so o, mekɔda kakra. Ɔno nso so sɛ ɔkɔda kakra na yɛn nyinaa yɛkɔdedaeɛ. Ɛdan no yɛ mmienu nti meda ha na ɔno nso kɔdaa ha. Nti meda hɔ a na mete dedededede. Mepagya me mu na mesɔre hwɛ Rivers mu a, me kora ne na kita ne mma mmiɛnsa di n'akyi. Nkwadaa no a wɔn koraa no tumi ba me hɔ bɛdi holiday. Nkwadaa no tumi ba me hɔ bɛdi nnawɔtwe mmienu, bosome, ma me ne wɔn yɛ aduane. Memfa nkwadaa no nnya nni agorɔ koraa. Kyerɛ sɛ wama ne yere asan aba fie bio. Wama ne sɛ Ɛne ne mma. Ɛne ne mma aba fie. Ɔkyɛ sɛ ɔno no anya tumi bi sɛ bɛrima no abɛpa ne kyɛw deɛ a, ɔwɔ go ahead sɛ sɛ ɔba me nkyɛn na ɔbɛtake deɛ ɔpɛ biara. Maame yi baa hɔ Friday. Ɔbaa hɔ nom Friday no ɔne me bɛkoo yaa ne ne kunu ntɔkwa dedede me mpo me pie me so maame deɛ na ɛkɔ me mpo me bisa me kunu sɛ daa deɛ asɛm a me frɛ ne daa deɛ asɛm a ɛɛ wo deɛ kɔ ne hɔ na maame yɛ tu aba me so yɛn gya no na ɔmɔ me ma me fa ma no ntu na me so oh me ne me kunu wɔ fie me ne ne wareɛ 16 years nie ma tena fie ha nyɛ nnɛ ma tena fie so many years wɔn mma so ba ha dɛn ti Ɛna afe deɛ wo ne wo mma san bɛhoru ayia akyerɛ me saa? Maame, mepa wo kyɛw, me mma wɔ hɔ nti sɛ manka no yie a, fa kyɛ me. Ɛna mepaa no akyɛw. Nti mepaa no akyɛw wieeɛ no, ɔno ɔne ne kunu kikikikiki, wankɔ. Ɛna ɔkɔ, me mma, me ba baako da dan baako mu, ɔkɔyi akora, mekɔ baabiara, adeɛ kyeeɛ, adeɛ kyeeɛ, ɔkɔyi me ba nneɛma nyinaa fie na ɔkɔdaa dan no mu, na memaa me ba no kɔdaa adamfoɔ bi nkyɛn. Me ba no kɔdaa adamfoɔ bi nkyɛn na adeɛ kyee Sunday no mekɔ asɔre baeɛ a, Wɔayi me ba, me ba no, na me nso me nneɛma kakra hɔ. Wɔayi dɛm hɔ nneɛma nyinaa bɛgu kɔlɔdɔ mu hɔ. Na me ba atadeɛ a ɔhyɛ, Lɔhans no, yɛatwa ne nsa baako. Nti ɛma mede atadeɛ no kɔkyɛ, me ba no mpo na ɛde kyɛ me sɛ, Ma, m'atadeɛ nsa yɛatwa. Ma, na nti hwan na ayɛ atadeɛ? Na akwadaa no rebɛsu. Na mese, Nana, mɛnsu. Ɛna mefaa atadeɛ no na mede kɔkyɛ committee chairman ne ne yere wɔ fie sɛ wɔnhyɛ adeɛ a sɛ mesi bɛda dɛm hɔ, me ba atadeɛ, nea ayɛ, biribi yɛ me ba no a, Mede bisa me kunu ne ne yere ne ne mma, na mekaa ne nsa na wɔn se nyɛ hwee, memma akwadaa no nnwonsɔ na ɔmfa ngu so na biribiara bɛkɔ off. Ɛna me deɛ mekɔtu atare no guiɛ na me ba no se yɛntu ngu, yɛtu atare no guiɛ. Mama, ɛfiri hɔ bɛsi nnɛ, ahotɔ yɛfrɛ no ahotɔ wɔ aware ase, manyɛ bi da. Atete nko ara, afei menam a na mayɛ a. Metɔn adeɛ a na ɛyɛ me ka tete saa nti ne mu ara na me kunu twe sekan no biribiara wɔ ha mɛyi de akyerɛ. Ɔsɔreeɛ da koro ɔka kyerɛ me sɛ sɛ me mamfiri fie hanom a ɔbɛku me. Ah mayɛ wo dɛn? Mese firi fie ha kwan a ɔde me mebɛfa so a Mɛfiri fie ha no mɛfiri. Nti ɔde saa mɛku mɛpamo mɛku mɛpamo saa na ɔpame me anadwo bɛtwee sekan wɔ me so. Ɛna Nkramoni Limam ɔwɔ Atwuma mmam Nkramoni panin paa ɔgyee me na ɔne me tenaeɛ. Mekɔka kyerɛ no ɔse ah Nti ɔtu ne wɔfa ne nana baako di m'akyi sɛ yɛnkɔ fie na menkɔfa m'adeɛ a ɛhia me sɛ ɔbaa a mede bɛda no. Akwa abarimaa no nni m'akyi na menkɔ fie hɔ. Mekɔ na me kunu te hɔ. Ɔte hɔ na Limam tu obi kaa me ho kɔyi me nneɛma kakra na mede kɔ Limam hɔ kɔtena. Ɔbaa waleni. Papa no ho dɔ nti ne me nso me ho dɔ papa no mpɛ sɛ me mogya bɛhwie gu wɔ aberɛ a wɔbɛka mebɛka kyerɛ no sɛ wannye me a Asɛm bɛba no nti, papa no gyee me sɛ baatan gye ne ba. Metra hɔ yɛ biribiara, metra hɔ yɛ akɔ bosome mmienu na me kunu mɛfaa me. Ne nyinaa akyire, na me kunu san bɛgyina dan akyi frɛ me fon so sɛ ɛkɔm de no, memmrɛ no aduane ma no nni. Na papa no aduane a mema wabɔ ka na mayɛ no, na masan, papa no ara mpo ka kyerɛ me Rose, ma no aduane nni. Nti mesan kyekyere aduane na mede akɔgyina baabi na mafrɛ na wabɛgye ho a na ɔkɔ because obi koraa hu sɛ Mesan ma no aduane a na mefɛre nti bi wɔ hɔ koraa mede ma no a memma papa no koraa nhu na mede ama no na ɔkɔ de saa de saa na da ko ɔnya ɔno ara nyaa ne ho bɛka kyerɛ ne maame sɛ ɔpa ma kyɛw ɔma me mmra fie na ɔnyɛ me hwee ɛna ɔse sɛ mema no mmra fie a ka kyerɛ n'abusuafoɔ sɛ me na wokaa sɛ wobɛwɔ me sekan aku me no wagye me ɛma wosan bɛgye me back nti sɛ wode me kɔ na biribi yɛ me a abusuafoɔ mmisa wo ɛna ɔse o wafrɛ aka biribiara biribiara ni hɔ biribiara nsi ma Mekɔeɛ ɛna m'akumaa reka kyerɛ me sɛ already ne wadi nka asesa mattress, mpa ne fridge ne TV biribiara firi dan mu hɔ. Mekɔ asɔre da koro meba na wakra biribiara afiri dan mu hɔ nti na meda fam. Na meyɛ sɛ fam hɔ de menkɔ nkɔda. Ɛna m'akumaa baako wɔ Kotwi yɛfrɛ no Mama ɔno nso de picture wɔ ha mede bɛma mo. Na m'akumaa no ka kyerɛ me sɛ Rose menna Mpa no a ne bra a matrɛse tɛfɛtɛfɛ bi na ɔde abɛto ɔde ba. Ngham Prince Emmanuel obiara ɛbɛkyerɛw na waba sɛ nneɛma a adɔfoɔ ne me sista mo ne me brothers no ɛna me bɛn nso frɛ ne namfofoɔ ne yɛkɔ hyiae maa me se metɔ megyina me nan so kɛntɛm mmienu GTP super metɔ maako maako nsia na mede maa mekɔ da na mekuta sika 50 million ne nyinaa san na me san kɔ bie me baage so yi ntoma GT mmienu saa kan ho akwadaa ne ntoma akwadaa ne ntoma me maa no eh, akwadaa ne taadeɛ me maa no maako maako six phones me hyɛ da yiyi ya kyekyere ne bɛyɛ sei nnipa mmiɛnsa na ɛso nneɛma metɔ bankye bɔɔdeɛ metɔ yɛ atɔ gye ne tɔ rɛko na mede kɔ ɛkɔ nti mekɔ na yɛ sɛ akokɔ no ɛnso nipa dɔm na ɛbɛba hɔ na mesan kɔ coastal kɔtɔ nantwinam 1.5 ɛbɛka ho na mmaa ma yalefoɔ no bi kɔ boa na wɔn no aduane no Afei deɛ me yɛato akwadaa yi din awie, mede ɔde no to ne papa. Yɛfrɛ no Christabel Ofosu Ofosu a me kunu de ne papa de Ofosu. Ɛna ɔno nso hyɛ envelope mu three million. Ɛna ɔma akwadaa no ntaadeɛ mmienu, ne mpaboa mmienu, ne pint ne ɛfrɛ no sɛ napkins ne ade nyinaa yɛtɔe. Ɛna ɔno nso de kɔmaa no. Afei deɛ yɛato akwadaa yi din awie a yɛde sɛ yɛde ama no ɔma ne nsa sɔɔ asɛm kora mu sɛ asɛde asɛm a ɔsɛ akwadaa no yɛfrɛ no ɛɛ frɛ no sɛ promise na ɔmo sɛ wabɔ dam. Ɛna akɔ no mu apetahyi na na wadwene yɛ adwuma na Edin nso, yɛto no mmienu. Adɛn na ɔte saa na wɔtea na wɔka n'ano wɔ fam? Wankasa bio. Nti anwummere, yɛwie biribiara na anwummere ɛyɛ sɛ mekɔsra, mekɔhwɛ akwadaa no sɛdeɛ ne ho si teɛ. Mekɔeɛ pɛ na girl no wada. Ɛhɔ bɛyɛ sɛn na mebisa no, Jennifer, moadwale akwadaa yi? Ɔse me maame nnwalee. Na mese, ana na ɛsena time bɛn na wopɛ sɛ odwale no? Ɔse, awuraa ɛma me pressure. Ɛna mese, awuraa, woayɛ lucky sɛ wowɔ wo dɛm. Na nka wɔbɛbo ɛfrɛ sɛ wo dɛm yɛ a, na woayɛ lucky. Meyɛɛ saa a ɛnyɛ yie. Na mede abufuo na mepuei. Nti adeɛ kyee no wɔn mpaninfoɔ no a ɛbaa hɔ bi no wɔkɔfrɛɛ no sɛ, Bɛsen kɔda maame no ase, maame no adeɛ a ɔyɛ koraa kurom ya, obiara nyɛɛ bi saa. Ɛna ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, ɔmma ɛnnɛ ɛmma ɔkyena ɔnsene fie hɔ. Na wɔne akwadaa no nyinaa baa na wɔbɛdaa no ase na sista baako ka sɛ, yɛfrɛ no Yɛrepɔn a, ɔka sɛ, seesei hwɛ wo ho yie, na wo maame adeɛ a ɔyɛ koraa ɛyɛ me nwanwa. Me deɛ amfa me ho, ɛno ara ne sɛ da biara mesɔre a na mayi akwadaa no kyɛ pon no makɔma no na makɔhwɛ no. Me ba yi kɔɔ hɔnom a, na ɔse ɔkyea wɔn a wɔnyɛ so, na maame no amuna. Ɛɛ krakye wosɔre a, adɛn na woba obi fie waawaa saa? Ɛna ɔse. Woyɛ asew papa. Na wo ba no wɛn na wo na wokasa ma no yi? Ah, ɔni kaprɛ sɛ? Na ɔto pa no, ɔto pa no, ɔnim sɛ ɔni kaprɛ. Nyame nhyira wo. Anaa pɛ dodoɔ. Asantebɔ se yɛ pɛ dodoɔ. Ti wo to ne din sɛn na ɔsɛ ɔyɛ obi dea? Bɛrima, bɛnkasa mu no, sɔfo maame ba. Wo na onyem no? Wo na onyem no? Ɛna ɔbaa na wabɔ belt na wode w'ani ahwɛ baabi no. Na ɛte sɛ? Ɔboa na ɔno ara na ɔpɛ sɛ ɔmfa kwan so bi na ɔnyɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ nti na na ɔka saa. Na ɔba no watumi aka si w'anim sɛ ɔde ba no ama obi? Ɛɛ, waka si m'anim. Sɛ ɛnyɛ me ba, mesi fie hɔ koraa ekuro ɛda nsuo ɛda yɛ kuro mu wɔ ɛnku me. Sɛ me bie ma no. Ɛna ɔtena ase sɛ ne ba no wɔ papa ɛna wo maame ɛnhwɛ nyinsɛn nyi ne hospital mmɔ ka ɛnto ne ba din. Adɛn? Kyɛ sɛ ɔma mbɛyɛ nti. Jennifer aba so ka kyerɛ no sɛ wogye wo ba. Jane. Na Kwame, bogya o. Jane. Good evening, baby. I will be. Good afternoon. Good afternoon. Ɛnɛ ɛnɛ ma ba sɛ me ba abɛgye me. Woso Jennifer. Ɛnɛ ma ba sɛ me ba abɛgye me ba nti bɛ. Jennifer. Hello. Wo ne Nana Kwame wɔ ba aane anaa dabi? Dabi. Saa. Na wo ba no ne papa yɛ hwan? Bakyɛ sɛ. Wo ba no ne papa yɛ hwan? Ne papa. Mebusa wo sɛ Nana Kwame wo ne ne wɔ ba aane anaa sɛ dabi? Wo se dabi. Yo yɛtie o. Hmm. Mese ne papa nni baabi a mewɔ no. Na kyerɛ sɛ ɔba no wɔ papa? Mepakyɛw ae. Na ne papa nyinsɛn mu no na ɔwɔ he? Nyinsɛn no mu no na ɔwɔ Accra. Saa ɛna wode nyinsɛn ba sɛ Nana Kwame Ngugu so na ne maame yɛ sɔfoɔ nti ɔno nso hwɛ waa nyi wo hospital mɛto wo ba dini wo wie a wode wo ba no akɔma ne papa wo nso ɔba a ɔnyem Wanto me ba din. Na wanto ne ba din na wode nyinsɛn ba ma Nana Kwame ne wo dae bosome nkron Nana Kwame ne wo dae. Bosome nkron daabi. Hwan dɛm na na wo sɛ. Me bosome nkron koraa na menni hɔ. Na bosome baako ɛ? Me. Wonyem bosome baako ɛ? Bosome baako bosome baako na menkɔ fie hɔ. Enti wopɛ sɛ wokyerɛ me sɛ wonyinsɛn nyinaa Nana Kwame ne wo anhyia nna da? Ɔne me hyia nda. Ɛna mebisa wo sɛ, adɛn nti na wonim sɛ mese bosome nkron no wo se wonim wo ba papa? Ɛna mebisa wo sɛ, na Kwame ne wo da? Ɔse daabi. Daabi, bosome nkron no deɛ ɔne me anda. Enti Ɔka sɛ bosome nkron ɔne me da. Mese wo nyinsɛn mu nyinaa Nana Kwame ne wo ana? Ɔne me daabi, ɔne me anda bi. Ɔne wo da bi. Na woahu sɛ nyinsɛn nso, mmarima bi da bi, na ebi nso ada bi. Ada, ɛyɛ mo ho na ɛyɛ mo da anaa? Se kane no a nkwadaa na wɔn ka wɔn ti kɔ yi, na ɛmma biom anaa? Na yɛtwa wɔn a na awɔ no mma. Mese wonyem wo ba papa ne wada bi na Kwame nso ne wada bi enti nine months kyɛ ma yɛ na Kwame daa mu sɛn bosome nnan ɛna wo ba papa nso daa mu sɛn bosome num kyɛ ma yɛn. Wode fi aka w'abusua wate? Mese wode fi aka w'abusua sɛ wobɛgyina ha aka kyerɛ wiase nyina sɛ ɔne wo daa bi. Na wonim sɛ wo ba no wɔ papa? Adɛn, wo ba no papa ɔsɛ atopa no ɔntumi mmu ma wo? Oh, dabi ɛnte saa, that time na me ne no anya ntɔkwa bi nti na yɛ. Ah, na wo ne bɛrima no nya ntɔkwa na wonyem a, ɛwɔ sɛ bɛrima foforɔ bɛtoa nyinsɛn no ne n'adwuma yɛ. Sɛ wo mente bi da. Ɛnte saa o, ɛnte Sɛn? saa. Kyerɛ mu a ɛte sɛn? Sɛ wei ne wo daabi, wei ne wo daabi, kyerɛ mu. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, sɛ ma yɛnya akasakasa no a mebaeɛ no, na mepɛ sɛ meyi. Ɛnna mesan tenaa ase kaa sɛ, Dabi, ebia na me ba baako pɛ a mɛwo no ara no no, sɛ ebia na mekɔyi gu a na mannya anwo. Enti mewɔ fie na Nana Kwame no baeɛ. Ɛno mpo na ayie wɔ hɔ, program bi wɔ hɔnom na mehyia no, ɔse ɔne me wɔ nkɔmmɔ. Ɛnna mebisaa no sɛ, Dɛn nkɔmmɔ? Wankasa, na mese, Me deɛ merekɔ baabi, sɛ ɔno ɔbɛkae nokorɛ no a, Na me yɛnam nnamfo mienu na bɔy baako. Na bɔy no ne maame ɔsɛ ne papa awu ɛne yɛbɛgyaa no. Ɛma ɔne bɔy no koraa dii nkɔmmɔ. Nti hɔ na me kaa sɛ oh yɛayɛ busy nti no wodeɛ me ba fie a yɛbɛkasa. Ɛna ɔse okay wate. Nti na ade kyɛ me wɔ fie ara na ɔbɛfrɛɛ me sɛ ne maame refrɛ me. Ɛna me se saa, adɛn mayɛ bɔne bi anaa? Ɛna ɔse daabi. Ɛna me kɔɛ, nti me kɔɛ no ɛna maa Sarah ne ne kun ɛne Nana Kwame no ɛtenaa dan mu kaa sɛ ɛɛ. Ma yɛ tie o. Ah okay ɛna ne maame ne ne kunu no kaa sɛ ɛɛ Nana Kwame de asɛm bi abɛto wɔn anim ɛna meka sɛ oh asɛm bɛn na ɔse Nana Kwame ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me tena ɛna me nso meka kyerɛɛ no sɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me tena deɛ a sɛ ɔgyae wii ne korɔnobɔ no deɛ a ɛneɛ me ne no bɛtena na sɛ wangyae deɛ a ɛnyɛ adeɛ a me ne no bɛtena nnɛ bɛtena ɔkyena nti ɔna ne papa no kaa sɛ sɛ wate Ɔkɔ koraa sɛ ɔnyɛ korɔnfoɔ. Mo mo fie hɔ yɛ kye mo korɔ no. Hwan na ɛkyee mo korɔ no wɔ mo fie hɔ? Armed robbers, hwan na ɛsee mo? Ma bɛsi a mo wia ɛfrɛ sɛ bɔɔdeɛ, mo te bɔɔdeɛ soro. Wo maame kɔ wia koko de sika kɔ wɔ ase ɔde bɔtɔ so ase. Mesrɛ wo deɛ ma yɛntie Maame no. koko, Ma yɛntie no mesrɛ wo. Ɛna menyɛ adeɛ a wokasa a mɛka bi, woyɛ panin nti nyɛ adeɛ a mɛka bi, wobɛtumi aka deɛ wopɛ biara menka bi. Nti ɛbaa Ɛna saa sɛ ɔka kyerɛ me sɛ no, magyi ɛna me nti meka na ɔde nyinsɛn no kyerɛɛ bɛhyɛɛ me ba. Ɛna meyɛɛ Sɛ dɛn? ɔka kyerɛɛ me. Me deɛ mekɔeɛ, nti me deɛ menim sɛ ebia na agorɔ na ne ma nti mekɔ fie hɔ a, Ɛyɛ a na mekɔ m'adamfo bi, yɛfrɛ no Maakua, ayi, Maako, ɔno ara ne ba. Nti meduru fie a, ɔde asew aso na mese, Ei, na ma w'ani abere paa. Na ɔse aane, ɔpɛ sɛ ne ba no yɛ dɛn? Ɛsesa. Ɛna mese saa a, nti ɔno deɛ sɛ meka sɛ maame no, wangyegye me so a na meboa. Me deɛ da biara meka sɛ membɔ ne din bɔne. Bi wɔ hɔ koraa a mekɔ no wanoa aduane, ɔbɛte bi ama madi. Bi wɔ hɔ mpo a mese mendi na ne bo afu sɛ adɛn nti na wate aduane Wo ama maame, madi. wɔwɔ kaa na ɔka afuo, bere mekɔfaa no de kɔto hospital. Anadwo no ma no aduane si basket mu ti moto so mekyia ka nyina na wo maame kɔdaa hɔ wui. Nipa bɔnefoɔ, abiretufoɔ, abayifoɔ. Enti ɔnkɔfa me deɛ no ma no mada ne nkyɛn. Na m'akoma no kɔnfusuu m'adwene ara sɛ menna, na biribiara nni hɔ a ɛbɛsi, na bedsheet no ɔno ne deɛ na ɔde ama ne bra. Na mese saa a, me ne ne bra daeɛ. Ɛnneɛ ɔyɛ ne ho biara, yɛn nyinaa yɛyɛ yɛn ho bi. Na mpo na mempene. Ɛna m'akuma no tu me fo a yɛyɛ ho bi ma annu naawɔtwe mienu na me kunu sɛ soma na nea ɛbɛyɛ wo dea ma me me kunu da hɔ na mekɔ ne nkyɛn a ngengaw ɔwɔ hɔ na mekɔ ne nkyɛn a ngengaw nti ɛbaa saa na ɛbɛte me nso m'ani so sɛ me nso so ɔba me nkyɛn a ɔba me nkyɛn me nso memfa me ho ma no biom nti na ayɛ apeprapepra meka kyerɛ no sɛ ansa na me me ne ne bɛtena sɛ ɔbaa ne okunu awaresɛm no ɔnkɔfa matress ne mpa no a mea mehu yɛ ɛyɛ me Ɛyɛ me fɛ a memaa no kɔtɔɔ ta ayi ɛ suya bo a baeɛ no, ɔnkɔfa mmra. Anyɛ saa mpa no menna so biom. Na me kunu ka me sɛ ɔrekɔ baabi aba. Ɔkɔ baeɛ a, afei ɔka kyerɛ me sɛ ɛkwan biara a ɛsɛ sɛ ɔfa so na me mefiri fie ha no mɛfiri. Na me sɛ ah, adɛn? Nti mewɔ hɔ ara, da koro mewɔ hɔ ara na ɔbɛgye me fon sɛ wanya sɔfo bi a waben paa. Na ne fon no, ɔbɔ, ɔno ne fon no, ɔbɔ five a na akɔbɔ zero, ɔbɔ zero a na akɔbɔ three, ɛtapo, ɛngyina so. Nti me memfa me fon ma no na ɔmfa nyɛ call. Ma video a me mayɛ de ama me kunu so many years a menda nso da yɛnka bi nhyɛ mu fa bi nhyɛ mu no, na me kunu di saa video no saa. Yɛse baabi de Galileo sɛ sɛn waka wahyehyɛ saa vi ayi no de akɔgu hɔ ɛna ɔgye me phone a na wasɛne agu me me phone so na wasɛne de ama nipa foforɔ. A naked video. Ɛyɛ naked picture meyɛ de maa me kunu for UK time a meyɛ de ma no a ɔno koraa ka kyerɛ me sɛ Rose Aburokyire ha nom ayɛ a na ɔmo pɛ sɛ ɔmo ewale ɔmo na ɔmo de ɔmo pipa ɛma me yɛ adwuma nso me deɛ aburokyire nyɛ ma me ɛhɔ nyɛ biribiara nni hɔ nti mɛba Ghana no saa picture no na ɔmaa me yɛ ahyɛ sɛ na menim sɛ ɔkaa sɛ ɔbɛba abɛfa me nti na menim sɛ ebia bɛrima deɛ me ne ne mmienu yɛayɛ wedding nti sɛ meyɛ biribi ma me kura menyɛ nkɔ abɔntene wo menim yɛ wo koraa na wokyerɛ me yɛ ne nam a ɛyɛ me ya no menim yɛ o wo na wokyerɛ me yɛ asɛm no hyɛ me so ɛha me. Naked video anaasɛ naked picture? Video ne. Sɛ wo ka sɛ wo nim yɛ wo nim yɛ no. Ah video eh picture ɛne video nyinaa ɔno ara na ɛkyerɛ me deɛ a ɔpɛ sɛ ɔka. Kyɛ ɔkyerɛ wo sɛ yɛ dɛn wo yi wo ho a twa w'anim. Yes. Twa wo baabiara twa wo ba so na fa send na ɔfe wa no wahwɛ. Ɔba ne okunu nso asɛm. Ɔno nso yɛ na ɔde aba nti ɔde di mu ara na ɔka kyerɛ me sɛ menyi. Na meyiyii biribiara, ɔkyerɛɛ me sɛ yɛ sei, yɛ sei, sɛ ɔyɛ bi de sɛnee me, ɛna me delete biribiara na ɔse Rose, nti ɛno no akyi ansa na ɔbɛyɛ mɛbɛ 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 na mebisa no sɛ ɛneɛ ɔbɛba na ɔfa. Nti wo deɛ ɔyi video no a ɔsɛnde ma obi, obi bɛn? Ma, deɛ ama medwene ho a na mente aseɛ ne sɛ, me no tam a na ɔpampam me pampam a ntɔkwa ne mɛku mɛku no mu no, ɛna ɔfrɛɛ ɛɛ man bi bɛfrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ sister, ɔfrɛɛ me na ɔne me kasa no, na ayɛ sɛ ɔde ɛpɛ asɛm na ɔde reka kyerɛ me na me nso ɔfa mewɔ kunu a me ne bɛrima na ɛte ɛdan mu na mentumi ne wo nyɛ awaledeɛ bia na ɔso oh ebia ne Nyankopɔn na ayi na me so daabi daabi ɔbɛ awale ni a mete awale ase deɛ ɛyɛ dɛ na Nyankopɔn akɔ yi biribi sɛ na Nyankopɔn yi biribi kyerɛ maa ne ne me kasaeɛ ara na meka kyerɛ no sɛ bɛrima nkyɛn na meteɛ na sei ne sei na ɔde yɛ me. Nti mentumi nsa nyɛ saa mfa nkyerɛ wo. Nti na kyerɛ sɛ. Man ne frɛ wo sɛ yɛ naked video ma no anaa? Ɔno deɛ wanka, ɔde nka ka, wanka no at once no, akyire no na ɔbɛka kyerɛ me sɛ menyɛ biribi saa ma no, but ansa na ɔka kyerɛ me sɛ mɛyɛ biribi, ɔbɛpɛɛ me wɔ phone no so. Mate aseɛ, nti ɔno nso ɔbɛse ɔbaa awarefoɔ pɛ, ɛna ɔno nso se yɛ naked video, nti woyɛɛ anaa woanyɛ? Manyɛ. Nti na sɛ already no sɛ me kunu no gyee saa phone, me me phone firi me nsam a ɔde yɛ call ne ade no nyinaa no, saa na ɔne saa nipa no na ɛrekasa, me deɛ mennim. Ɔtetɛ wo wɔ hɔ. Ɔtetɛ me wɔ hɔ. Ɔtetɛ wo. Ɔtetɛ me. Nti na sɛ sɛ picture no wɔde, nti berɛ a ne yɛɛyɛ a ɔfɔɔso me a mantumi anyɛ amfa ama no no, ɛna berɛ a no ka kyerɛ me sɛ, sɛ me, akyire ɔne me kasa kɔ akyiri paa ma ɔbɛpɛ m'asɛm. Kyerɛ sɛ sɛ wo nkɔmmɔ, wo ne owura no nkɔmmɔdie nyinaa, wo kunu gyee wo phone no, ɛno na ɔhwɛ wɔ wo phone no so. Mo. Yoo, kɔ Enti so na ɛ. sɛ maa no ne me bɛdi nkɔmmɔ kɔ deep te sɛ nea ɔbaa ne okunu. Deep ne deɛ hene? Te sɛ deɛ ɔbaa ne okunu nya ɔdɔ bi wɔ. Obi a wante aseɛ na afei deɛ Obi a wo ne no adi wante aseɛ, nkɔmmɔ mo. deep. Ae, mante aseɛ no o. Ɛna ɔsan bɛfrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ, sɛ biribi hia me na sɛ barima no nyɛ ma me a, meyɛ ɔ, sɛnea meka m'asɛm no, ɛyɛ no mmɔbɔ. Rose twɛn o, wote aware ase, wo kunu wɔ UK, wote wo kunu fie, wose ahyɛaseɛ no woante aseɛ amma no, nti ɛyɛ dɛn na owura no tumi ne wo di nkɔmmɔ deep na ɛka wo phone so ma wo kunu bɛgye wo phone? Time a na ɔne me redi saa nkɔmmɔ deep no mu no. Deep no na ɛdeɛn nsɛm na ɛwɔ mu? Na ɔno no repɛ akyerɛ sɛ ɔpɛ me. Ahaa. Na wo nso woagye so sɛn? Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ mempene. Nti mempene no mu na ɔka kyerɛɛ me sɛ oh, sɛnea mekaa me problem kyerɛɛ no, me ɛyɛ no mmɔbɔ sɛ mempene deɛ a, ɔno deɛ ɔnni problem biara. Na mmom ɔresɛne sika, ɔse ɔresɛne 50, 500 de ama me na mengye. Na mese ah, na megye a ɛnkɔfa problem? Na ɔse daabi, ɛnyɛ pɛ asɛm, ɔno ara n'akoma mu, sɛnea mekaa m'asɛm no, ɛyɛ no mmɔbɔ. Na mɛma ma sika firi. Ma mpakyɛw sɛ. Mɛma bɛrima a wase wo pɛ no ɔbɛ sika firi. Ah. Mebu sɛ wankasa watena aware ase 60 years bɛrima a wase wo pɛ na wonim sɛ wote aware ase no wo kunu hwɛ wo ɔbɔ wo akɔnhoma wote ne fie nti ɛwɔ sɛ bɛrima foforɔ ɛma wo sika. Bɛrima wa sɛ wopɛ yɛ gyina deɛ. Ma mpakyɛ daabi. Tɔ so ɛ. Ɛno. Bɛrima wa sɛ wopɛ sɛ wompɛ no a yɛ nyina deɛ. Wote aware ase na wonim sɛ wote aware ase a ɛyɛ dɛn na bɛrima foforɔ bɛ sɛ wopɛ ɛɛ waka kyɛ no no akyi no wɔsa de sika abrɛ wo sɛ sika no deɛ megye. Ma. Ah, wompɛ na wogye ne sika. Ma nea maa megye sika no ɔho. Wogye yɛ dɛn? Ɛkwan a ɔfaa so a ɔne me kasaeɛ a ɔsɛ ne sika ma me ɛnyɛ ɛpa asɛm. sika mu na Dabi, ɔde ba edi maa me. kan no, nipa no wase wo pɛ. Ɛyɛ baako. Sɛ wose w'ani nnye ho na wo answer yɛ no a, ɛni kwan sɛ woma wo ho eh, kwan ma nkɔmmɔdie no toatoa so na wasan gye ne sika. Sese conversation a wo ne no adi nyinaa no, wo kunu no abɛfa wo phone, wahu deɛ ɛwɔ mu. Menim sɛ ɔbɛbɔ wo kwaadu sɛ woafa n'akyi anaa woabɔ n'adwa. Nti kɔ anim yɛnkɔ ɛ. Enti ogu so a ɔyɛeɛ saa adeɛ no ara na meka kyerɛɛ no sɛ, sɛnea ɔrebisa me sɛ ɛɛ adwuma bɛn na meyɛ ne adeade no, mekyerɛ no sɛ seesei menyɛ adwuma biara. Ɛnna ɔno yɛɛ sɛ ɔbɛpɛ sika aka ma no mede ayɛ biribi na mede yɛ biribi a menhwɛ sɛ sika no ɛnhye. Na me nso oh, me deɛ Nyame anim, me koraa me maame ɔpɛ bosea bɛyɛ 20 million de maa me sɛ memfa mmɛyɛ adwuma. Bɛrima no taakee me ara sɛ Ɔma me ntra fie hanom nyɛ adwuma ma saa sika no koraa mesan de tena fie hɔ ɛne ne nyinaa saa de sika no ma no yɛ dɛn ɛhye wɔ me sɛ ɔsɛ menyɛ adwuma biara nti asɛm a ɛsi nkyɛn koraa na mete a wasan akɔfa me de me aba nti asomdwoe nni fie ha na ɔso o ɛneɛ mesɛne 500 ama wo deɛ fa na fa tɔ biribi na fa ma wo ba no nso nyɛ bi ndi na mesi o akora mekita akora ketewa ɛna medaa no ase ma ankyɛ Bɛyɛ andu one week no pa maa no asan frɛ me na ɔsan de kasa bi daadaa me sɛ ɔwɔ Tema na wa ne lebrani a wafa no wɔ Tema a ɔhwɛ ne fie hɔ ma no sekan atwa no paa na ɔno nso wɔ bush ɔyɛ sogyani ɔwɔ bush na ɔsrɛ me baabi a ɔwɔ no sika ni ne ho nti ɔsrɛ me a mempɛ bosea na memfa nsɛne no na ɔmfa saa sika no nsɛne akwadaa no ɔmfa nhwɛ ne nan kuro na mese ei Maa me ni bi nso me kɔ fɔɔ so yaa na me kɔ tam 5 million no me de sɛnee no back nti me de 5 million sɛnee no na ɔsan bɛ daadaa m'adwene ase oh me srɛ me nya kakra nfa nsɔ so ma no na me so me deɛ me nhyɛ dɛ nni sika biara ɛyɛ ayi na me maame ɛna ayɛ a ɔsɛne me kakra a me de didi ae me maame na ayɛ a ɔsɛne me kakra me didi na ɔso oh Rose me pa wakyɛ me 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 nnɔ wo me mpɛ w'asɛm a nka me nfa 5 ne ma. Ɛna ɛnan kuro no nso no. Nti ɛno nso wokɔ pɛ bi bae? Ɛno nso so me sɛne ɔma me sɛne 4.5. Nti ɔni abusuafoɔ? Ɛna mede maa no nti. Bɛrima no ɔni abusuafoɔ? Menim ɔde. Toa so ɛ. Nti wo sɛne 4. 4.5. Awurade bɛɛ. Ɛma ne 500 no ho. Nti sɛ wo abɛde ka wɔ akyire. Ɔma saa abɛde ka koraa 4 5. Yo deɛ na asi wo deɛ bra so nti wo kunu abɛhu wo ne papa no papa no wɔne wafa wo. Deɛ menim no koraa da menim no baabi a wɔfi. Woayɛ naked video ama no? Maa menyɛ. Mepɛ no koro. Maa menyɛ maa no. Woayɛ naked nti video bɛn na ekuta wo kunu a wo kunu se wo wafa n'akyi a ɔde akonnwa bɔ wo tiri mu a ɛɛ yɛayi wo afiri fie hɔ? Ae me kunu video a me meyɛ de maa no no na maa no beginning na na ɔno no force sɛ nka mɛyɛ biribi ama na maanyɛ no ɛna ɔne me didi nkɔmɔ na ɛsɛ no me kunu gye me phone a na ɔno no asɛ ne ɔno ne phone so akɔ me me hɔ. Na wasane wɔ me me phone no so de ama saa nipa no. Saa wo nipa yi, wo mpena no. Ti nyɛ wo na wode naked video ne maa papa no. Wo kunu sɔ wo phone mu no, wo ne wo kunu naked video. Meba meba. Wo ne wo kunu naked video a ɔwɔ UK a woyɛ ma no no, ɛna ɔno apushi. Apushi. Ade akɔma papa no. Ade aba me me deɛ so nti, wonim. Da na mewɔ hɔ sɛ ɔyɛ na ɔse sogyani sogyani na ɔyɛ sɔfo no. Ɔse ɛhɛn ɔsan koraa bɛka kyerɛ me sɛ sogyani bi yɛ sɔfo paa na ɔgye me phone na wade a ɔbɔ nama agu so na ɔne sogyani no akasa. Nti ɔno no bɔɔ nama no guu so yɛ mbisa no sɛ nama no wɛn? Na ɔse oo mayi afi so. Kyerɛ sɛ na ɔtetɛ wo. Kyerɛ sɛ gyidie no gyidie no wɔ fam. Me baabi a me ne wo nte a mente wo ase. Wote awareɛ ase, wo kunu wɔ UK, ne fie na wote, ɔhyɛ wo. Nti yɛ dɛn na wodi nkɔmmɔ foforɔ wɔ akyire wɔ awareɛ no akyi? Ahu sɛ adeɛ no ankasa. Na afidie kɔyi wo. Mantumi anne nipa no ankasa anka. Woyɛ dɛn hyia no? Mennim no baabi a ofi. Sɛ bɛrima no na abɔ paa se yɛ nteta wo sɛ obi da ɔsɔ w'adwene hwɛ because ebia otu kwan a 8 years 4 years ɔma afie ebi kura ɔsɔ w'adwene hwɛ wama ne nyɔnko bi ne nti wama w'adwene mu ayɛ hahaha obi frɛ wo yɛ ɔba warefo na obi frɛ wo na Di no block! Block no! Maa me ni me ba block no na afe mehwɛ de wei a na esi kɔ de me mewɔ danse mede kɔma madamfo bi ebɔ no amane sɛ seisei na obi ne me kasa fa na mente aseɛ na Kyerɛ sɛ, block la no ma me. wo fom bebree. Ebetumi aba sɛ wo kunu no koraa hyɛ akyire, wama ne yɔnko bi na ɛtetɛ wo, na wabɛsew na wokɔ so na ne ne di nkɔmmɔ, ɔdɔ ho nkɔmmɔ, ɛna ma me sika, sɛnde me sika, na mebɛ, ɛna. Bi kyɛ sɛ wogye ne sika yɛ dɛn? Ɔna ɛma wakɔ homa. Mese woware woyɛ nipa no property ɛnyɛ papa na ɛwɔ sɛ ɔhwɛ wo wasew pɛ wompɛ no woaware simple police bɛkyɛ wo polisi nkyɛ me ti ade na ɔma wo kwan ɛno na ɔka yɛ maa mpɛ no na wahu bɛrima no ma wahu sɛ ne yere dadaa no koraa ɔde ne ba Sɛ wo sɛ woma w'ani da hɔ. Mampere ama no. Wompere ama no koraa ne no adi nkɔmmɔ akɔ akyiri ama barima no abɛfa messages ne conversation a ɔbaa warefoɔ wo ne barima foforɔ die. Ahwɛ, ɔde no ama wei afiri a, na ɔde wei afiri na meka kyerɛ no sɛ, madi nka aka akyerɛ wo dada sɛ mewɔ kunu, me kunu dan mu nso na mete. Nti wofa no kɔ yɛ de na wablɔko no. Ah, nti me, mede kɔmaa m'adamfo na mekɔka, me menim the way wɔn si blɔke line, nti me m'adamfo no. Ɛna brɔkoo mae no, ɔbrɔkee no ama no Saturday na ɛmaa me. Sunday pɛpɛɛpɛ na me kunu de saa picture no guu m'anim ase. Nti ɛno na ɛwɔ sɛ wohunu sɛ biribi wɔ hɔ. Bɛrima yi ɔpɛ ne yere dada asan aware no adeɛ. Bɛrima yi firi aburokyire ba, yɛde kɔmfoɔ aba fie, w'anim asɛm o, si yɛbɛyɛ biribi. Wowɔ hɔ a ne yere dada a wakɔ over 16 years ansa na woba. Ɔno nso koraa ba bɛsɛ kɛtɛ wɔ fie hɔ nti woma w'ani na hɔ. Mama, me hɔ no deɛ mese mafom paa sɛ. Sese wo sɛ ɛhɔ na ogyina mu. Sika no de baeɛ na megye yɛ na. Ɛhɔ na ogyina mu. Ɔbɛgye koraa san gye me de aka ho. Ɛhɔ nti papa no wɔ he? Ma me koraa me menim baabi a saa nipa no koraa ɔwɔ sesei. Ne nam akɔ akasa nifa. Ɛna otumi kɔ bɔ bosia 4.5 ɛso sika so kɔma no. Ɛɛ mu tu sika gu o. Sɛ maa no frɛ me a. Maa no frɛ me a, the way a me ho si po no. Wo ho po sɛn? Me, mennim, mennim. Obi a wompɛ no na ɔfrɛ wo ho poɔ. Ɔf, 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 nipa no frɛ me a, mɛpeke nama no na ɛyɛ ɔno, na ma, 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 makate no. Kate no deɛ menim kate paa, na makate. Na ɔde nama frɛ no makate nti ɛyɛ na mede kɔ. Wowɔ obi a wokate a wotumi kɔbɔ bosea san sɛn de deda? Ɛno n'akyi na ɔyɛɛ saa adeɛ no akyi no na na ɔsan frɛfrɛ me. Oh, na wɔma w'adwen Ɛno na na meka sɛ. akɔhwɛ nso wobɛnom a yɛn yɛnhwɛ nkyɛnkyɛn yi. Sɛ wo feel sɛ wote awareɛ no ho na ɛno na wopɛ deɛ a, nyɛ sɛ asomasidi no deɛ ɛnɛ adwene a ɛkuta nkurɔfoɔ no ɛdɔɔso paa. Obi bɛhyɛ da wo ne na ɛte dɛm paa nso ɔbɛboa pa asɛtew up. Woama w'adwene mu aha no a na wama afidie no ayɛ dɛn ayi. Sisi a wɔgyina so sɛ wɔfa n'akyi. Enti ɛno nti no wɔgyaa o ne yere mmra. Woate aseɛ? Sɛ nka woankɔdi saa nkɔmmɔ yi anaa nnipa no frɛ wo woansosɔ no so, woannye ne sika bi, woansɛnde sika nkɔma no a, ka wo wosɔ wo woka wo mmara nsɛm a wonim sɛ woka wo mmara nsɛm. Ba a ɔba nyinaa hwɛ neɛ woayɛ. Ɔno akɔ no bosom so na wonyina hɔ. Wo na wokɔdi ɔne abusuafoɔ. Mebisa wo, baabi a wo nan sii da, wonkɔɔ da, ɔkɔkyekyere n'adeɛ, wonka ho. Ɛyɛ dɛn na wo na wokɔgyina mu akɔtena akokɔba so ma yɛde apetepete ho? Mebisa wo. Tam a meyɛɛ sɛ nka mɛkɔ m'ase hɔ akɔbɔ no amanneɛ no, na makɔ m'akumaa no a ɔgye aware no akyi abɔ no amanneɛ no, m'akumaa no ne ne nuabarima no yɛ aka. M'ase nso ne eh, m'akumaa no yɛ aka. Ɛna me kunu no nso so ɔmo ne m'ase no pɛ na ne me kunu no kasa. Nti na kyerɛ sɛ mekɔ m'akumaa no kaka a, m'akumaa no ne me kunu yɛ aka nti ɔde me afra. Nti me mekɔ. Ɛnyɛ na mebu sɛ obi se barima no akotu no aduro na wo nyina hɔ. Ɛyɛ dɛn na wo na wokɔ gyina mu sɛ yɛnyɛ nyankoma de ɛnane aduro no? Ma deɛ nti a maa mekɔeɛ no, ne nua baa no a ɔwɔ Germany no, ɔme kunu nua. Nti ɔmo abusua no asa ɔho? Ɔmo ni abusuafoɔ? Wo kunu nyame frɛ no a wonyɛ abusuafoɔ wɔ Ghana ha ɛnyɛ no ayie? Mebusa wo. Maame kumaa no ne me yɛ aka nti na mentumi nkɔ hɔ. Ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛ ɔ ɔ ɔde duabɔ nyinaa koraa bɛbaa mu nti me mammɛn no. Nti deɛ ɔwɔ Germany no a ɔ ɔkaa sɛ memfrɛ me mɔmi ne yɛnkɔyɛ biribi nso na menim. Adwuma kɛ wɔ sɛ wakuma no ɔwɔ Germany no ɔna frɛ n'abusuafoɔ ɛwɔ Ghana ha sɛ nea onua bɛɛma no ayɛ ni nti ɔmo mpɛ ho asɛm nka nyɛ wo na beaeɛ a wo nan nsii da wo nkɔɔ da ne akɔtwa mogya ne adi agu so sɛ obi akɔdi n'aduro no seesei yɛ a woyɛ nyina mfasoɔ bɛn na ɛbaa so ɛne ayi wo konsɛn o fasoɔ bɛn na ɛbaa so fasoɔ ama so he na wote seesei ma mewɔ mmɛ mu hɔ nom a wo na wokɔ pamoo ne yere firi awareɛ ase anaasɛ wokɔɛ na ne yere no kɔ Ma ma mɛto ɔbaa biara wɔ fie. Yi m'asɛm no, mese, wokɔ pamoo ne yere no firi awareɛ ase anaasɛ wokɔe na ne yere no kɔ? Ma mpakyɛ daabi, nyɛ me na mekɔ pamoo no. Nti ɛyɛ dɛn na ɔbaa wakɔ 16 years abusua atumi ayɛ wo ho adeɛ na yɛsa kɔfrɛ no sɛ ɔmmra mmɛtena ase na wɔn nyinaa kɔdi ɔbaa no akyi? Ɔbaa no baa fie hɔnom na mekɔkaa no, n'asɛm ne sɛ me kunu baa no wabɛpa no akyɛw, ɔno nso ɔne no wɔ mma. Na m'asɛm Anka abusua a agye awareɛ yɛntaa hwɛ ɔkɔ n'akyi gye sɛ ebia na kɔ a ɔbaa no kɔɔeɛ no biribi di akyire anaasɛ wo na wopiapia no kakra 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 kakra. Mfiri ha wanware me amfiri ɔbaa no kora me mebaa ha no mebɛhuu no ɛna akɔdo ntoma ase no nso ɔka kyerɛ me sɛ mema me kunu nua bɛrima mɛtena fie hɔ wɔ abere a na me kunu wɔ UK no mema no mɛtena fie hɔ. Ɛna mefrɛɛ me kunu na mebɔɔ no amanneɛ na ɔse ɔmpene. Ɛna ɔse ɔmpene nti ɛno no m'ase bɛfrɛɛ me ka kyerɛ me sɛ m'ase bɛfrɛ me ka kyerɛ me sɛ ne ba no kɔ aburokyire no nti na makɔfa me ba bɛrima aba abɛtena fie nti mema me ba no nkɔ. Nti na ɛsɛ sɛ wɔn mpene so. Ɛhɛn, ne ba no kɔ aburokyire na nitan no hyɛ aseɛ sɛ. Papa no nso yɛ na ɔwɔ aburokyire anaa ɔwɔ Ghana ha? Mpakyɛ na ɔwɔ Ghana ha yi ara. Nti wo baeɛ ansa na ɔretu kwan akɔ UK? Mpakyɛ me ne ne tena na ɔde tuu kwan. M'awareɛ mpepe ayi koraa na ɔde tuu kwan. Me wed. Bɛrima no yɛfrɛ no sɛn? Ɔde Kojo Alex Ap. UK fa he na ɔwɔ? Na ɔwɔ UK borɔne dɛm so Adaworoma. Wonnim baabi a ɔwɔ? Seesei deɛ na wopɛ sɛ ɔyɛ ma wo? Kɔsɔ sɛ ne yere aba kɔ wo so awareɛ no ɔregister anaa wanregister? Mepatwɔ ɔregister. Nti bɔkɔ twitwa mu? Mepatwɔ daabi. Ɔka kyerɛ me sɛ ɔde nsuo akɔ gyaa me wɔ me nana bɛrima hɔ nom a. Ɔde deɛ? Ɔde nsuo akɔ gyaa me awareɛ ne voice message wɔ ha. Nsuo? Mpatsɔ ae. Ɛnni ɛde nsuo gyaa awareɛ? Ah wɔsɛ ɔde nsuo akɔ gyaa me awareɛ. Nsa anaa nsuo? Mpatsɔ nsuo. Na nsuo na mo gyee? Mpatsɔ. Yɛ aware nsuo na mo gyee? Mpatsɔ daabi. Ɛno na na yɛn nte aseɛ ɛna afei nso no. Ɛno na me nte aseɛ me nana bɛma sɛ ɔhɔ Sunday na mɛku maa di n'akyi. nnipa mmienu di n'akyi ka ho mmiɛnsa sɛ wɔde nsuo akɔhohoro wɔn nsa, me kunu sɛ ɔde nsuo akɔhohoro ne nsa agu me nana hɔ, agya bɔtoro no ato hɔ. Wɔn yɛ deɛfoɔ? Asantefoɔ. Ɛna ɔka kyerɛ me nana sɛ, ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ wakɔyɛ biribiara ama me nana, na sɛ me mankɔ a me sunsum kɔ. Ɛma danseɛ nti no, ne buutu koraa a ɛhyɛ no no, na nsuo no asa. Nka ɔhohoro ne nan ase koraa san yɛ dɛn? Ɛdi guu so. Nti wagya bɔtoro no ato hɔ. Danseɛ nti, ne voice message, me mpo, ma sɛ wamfrɛ me koraa anka saa kasa no ankyerɛ me a, nka me mpo mennim sɛ wakɔgyaa me wɔ aberɛ a yɛde nsuo na gyaa wɔ baa wɔ Kumasi abɔnten so. Nti menkɔ. Nti nea ɔnsu me sɛ mabɔ adwaman oo, memmɔ adwaman oo, seven mprɛ aduasa, duom duom akokɔ. Wodua wopampaa me a, saa na ɛsɛ ɛba. Dabi, saa na ɛwɔ sɛ ɛba kyerɛ sɛ bi a wogye tom sɛ kwaadu a ɔde bɔɔ so wabɔ adwaman wabɔ. Mengye ntom. Nti woka sɛ wopampam akokɔ ba saa na ɛwɔ sɛ ɛba deɛ ɛne sɛ. Deɛ ma meka ne saa ne sɛ sɛnea ɔbo me ɔpampaa me ɔbo me pampaa me no nea wopɛ me na woanya me na wogu m'anim ase deɛ a sum me na menkɔ. Um, Owura Alex Apia, production team no se ɔmo afrɛ wo, wo se ansa na wobɛkasa no, wode audio bi ma yɛn. Yɛntie audio no ansa na wakasa. Ɔhene, ɔbaa yi wa na awa no 16 good years, pɔrepɔre mfinhyia dunsia, te sɛ aba sɛ wowo se wabɔ adwaman na wompɛ a, bɛrima si nkonnwa na fa ne wura adeɛ hyɛ ne nsa na akwangya bi a ɛwɔ sɛ wogya ɔbaa no woagya no anya w'asomdwoeɛ. Wo yere wɔ hɔ na wo so wompɛ wo yere o, wo yere nkɔ na ɛyere foforɔ mmra. Afei deɛ come back come back come back to me wifey ti mesrɛ wo mesrɛ wo Alex sei na ɔbaa no abɛka suhyɛfa nso yɛ mua nti mɛpɛ sɛ wobɛba ahoma no so na nea ɔka sɛ wotu kwan wode wo ho kɔgyae wo ne kɔgyinae kɔde wo mpata sɛ wo naaseɛ ɛkɔmaa wo bosom no wosan kɔɔ biom na nokorɛ bie wɔ mu no Alex woabɛ face no mempɛ sɛ wobɛme ɛde ato so ansa na wabɛka sɛ na mewɔ nsɛm ka bebree papa brɛ mu ɛ. Ɔpapa nokwasɛm ni maame yi asɛm yi wɔde nneɛma di agorɔ paa ma nsɛm awia no ɔhu sɛ bɛrima no ayaseɛ no nyinaa. Aboakwantena. Wifi wɔ ha o, wifo baa. Eh, wo din so kora sɔ so baree Rose Apia ɛne Alex Apia. Wɔsɛ wɔn kaa bi nhyɛ mi waware o 16 years. Wofiri UK baeɛ a, wo yere a wagya no mfie bebree a wɔnnim gyaeɛ no ho hwee no, wɔsan kɔtam no sɛ wɔmmɛtena efie hɔ. Afei wode kɔ aduro, wogyee ne phone a Wode kwaadu abɔ no sɛ ɔne barima foforɔ bi redi aware foforɔ o, sɛ ɔne ne retwe mpena, wabɔ adwaman wɔ w'akyi. Wo se ne sɛ ɔhene? Anka ewiase no kura baako pɛ. Wɔbaa me ne wo te. Ɛna me ne wo te. Hello, wotie me? Lexus, metie. Wo deɛ, mewie a mede video no ne radio no nyinaa bɛsɛnde mo. Na mabɔ ne nyinaa atie, wɔne bɛrima no ne ne twɛ no afeefew me dɛm no, na mahu nokorɛ wɔ mu. Hello. Lexus mepakyɛw metie o. Aha, ante. Ɛna me mene na te. Last year 20, last year 20, ayi, 2023, 23 July. Mewɔ hɔ nom ara na obi frɛ me. Wɔbaa, wɔbaa me na ɔte, wɔbaa me na ɔte abosome bɛɛ, ɛsan sɛ abosome nwɔtwe, abosome nson na wɔne me nna. Madwene ho ara mente aseɛ. Saa na wafa wakɔfa bɛrima customer bɛrima ana ɔne no hyehyɛ hɔ me menim. Wɔ bɛn sɔre a me me m'adwuma sɛe me kɔkɔ di paa ba sɛ no mede mede baa ne sika no bɛrima no na ɔde asɛm ne bɛrima no mente aseɛ nti na yɛ Sunday nti saa Sunday no anɔpa no mekɔtɔ koko mewɔ hɔ no yɛ obi frɛ me sɛ na ɔne bɛrima no bɛrima yi sɔ abosom bɛyɛ num a asɛ nsia asɛ nnan menim ɛna ɔfrɛ me sɛ mpatsɔ wo ne ɛɛ ɛyi wo ne wo ne blinders no ɛna m sɛ ae wɔse sɛ ɛna m sɛ asɛ wakɔ aburokyire aba me sɛ ae wɔse sɛ ɛyi ɛɛ ɔsɛ na yɛ adwuma wɔ mines me sɛ ae wɔse wo yere bi wo yere yɛ fɛn rose wɔyɛ dwamanfo ne ne bere brade mesi wɔ mede nyinaa bɛsɛn dɛ wo bɛdɛ mo dɛ mo bɛte nsɛm. Wɔyɛ dwamanfoɔ paa. Mese adɛn? Wɔse me ne no ahyehyɛ hɔ abosome bɛyɛ nnan ne num nsia na megye no 70 million. Sɛ wamfa ama me a, de twɛ no a wafeefee ne audio ne video ne audio nyinaa ma me no, mede bɛsɛnde wo. Sɛ ɔno clear sɛ afra no ɛne no hyehyɛ hɔ no, ɛna ɔde ne dɔ nyinaa maa bɛrima no. Nti ɔno yɛ sɛ ɔware no. Nti ɔne no hyehyɛɛ awareɛ. Ɛna ɔde me me nɔmba maa no kyerɛ no baabi a mewɔ. Koraa ka kyerɛɛ no sɛ nka wɔma no kunu no wɔnya kwan nware no. Fine. Nti ɛyɛ ɛnam sɛ ɛnam sɛ masa ɛyɛ nokorɛ wɔ sɛ hwɛ wo yere sɛ wɔntua wɔntua ntua saa asɛm tɛn nyinaa na sɛ wotua deɛ a aneɛ wo sɛ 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 wotua deɛ a ɛnam de nyinaa bɛsɛnde wo na sɛ wɔntua de bi ansa nso nua mesrɛ wo mede bɛsɛnde wo na mekorɔkorɔ no na anɔpa bɛyɛ 9 to 10 hɔ wo nua bɛsɛnde wo kakrakra wɔ sɛ ne ɔneɛ mamefa baako nsɛnde wo ɛna ɔde sɛnde me Wɔde sɛnde ma Rose na metwa no ɔfifi no metwa wɔ me dan mu ɛdan emu dɛm. Mese ei wɔse wo nua wo kɔ deɛ nketewa nti deɛ ɛnam so wo deɛ mbɛ sɛnde wɔ ɛbɔ bɛ toɔ fa ɛna me korɔkorɔ no aa ɔde ne nyinaa santan ɔde ne nyinaa ɛde sɛnde me ɛna me ɛna hɔ na me ntɛm sɛ ei hɛ nti Rose na ɔyɛ sei me ɛhɔ na meyɛ fast na mekɔɔ na refe limam yɛfɛ no lima wɔ ɛnwom wɔn na yɛ nkramofo panyini wɔn na obi obi anya asɛm a na akɔ akɔ dwa no dada akɔ to no sɛ limam hwɛ ade a yɛyɛ kama wuro so ayɛ sɛ ma adwuma sɛ yɛ wɔne me nna nyinaa wɔto afiri daduru abɛda dan ne nyinaa abosome bɛyɛ nwɔtwe ne nson no sɛ ade a wayɛ ɛna limam se ampa no sɛ an na sɛ wɔna limam sɛ wɔde ade a wɔtumi de akyerɛ me Na mesɛ mimam. Bɔɔ no a ɔne me hyehyɛ mpena no a ɔyɛ scammer no, ɔde video bi asɛnde me. Nti wodeɛ ɔpɛ a, ma memfa nkyerɛ wo. Ɛna mede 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 sɛnde limam. Ma mede kyerɛ limam. Limam sɛ ɔhwɛɛ limam sɛ, ei Awurade, ama Rose. Adɛn? Ɛna mesɛ limam, sɛ ɔhu. Ɛhɔ a na ɔsɛ wɔmfrɛ no ma me. Ɛna yɛfrɛ ama Rose. Ɛna wɔbaeɛ. Wɔbaeɛ na ɔsɛ Rose, mahu video bi wɔ phone so, ɔ wo kunu phone so. Ɛna Awurade, na mente ase, ɛyɛ wo anaa ɛnyɛ wo a? Menyɛɛ hwee, menyɛɛ hwee na mede mede kyerɛ mede kyerɛɛ no, mede kyerɛɛ na Zimmerman ntumi anhwɛ. Adagya ɛne ne twa a wɔfeefee, wɔde nsa wɔ ne twam, ne nyinara ɛhɔ no ɛsɛ hɔ no na anim agu ase. Nti hɔnom ano ɔfaa akonnwa bi a ɛyɛ shopping chair, ne mu agu ase na ɔtoeɛ. Nti ɔtoeɛ no na me nso na meto bɔɔ no sɛ na ɛsɛ nka mehyɛ me ho so ɛna ɛkɔkɔ bɔɔ n'akyi kɔ. Ɛna yɛpira no me ara metam no kɔ afari ɛna yɛkyee no too mu medam 18 days ɛna asɛm no judge yɛakɔ ho saa mede nyinaa kyerɛ obiara mede mede kyerɛ judge ma mehu sɛ adeɛ a afra no ayɛ ni because ɛni kwa sɛ ɔbaa woyɛ saa de no ɛna judge koraa frɛ kɔ ne dɛm ɛmena da bi ɛkɔ hɔ frɛ kɔ ne office kɔ tuafo ka kyerɛ Rose Rose adeɛ a wo kunu adwuma sɛe fa mo na wo a moyɛ ma nkurɔfoɔ ɛdi bɔne mu hwɛ adeɛ a woayɛ Ɛɛ judge, ɛɛ meyɛ meyɛ na menim adeɛ ɛha me ɛɛ sunsum na ɛna judge tu afoa ɛna wɔn deɛ nurse yɛ na judge twa asɛm no maa yɛ wɔn deɛ nurse yɛ yɛ yakɔ so one year four months na judge twa mu na wɔbaa me me ne wote wɔtena akɔ akɔ fifi wotwa ɛde ama bɛbɛ afoforɔ ɛsɛ mɛmɛ adwuma asɛe. Ɔsɛ ante na sɛ mede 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 video no sɛnde mo a, wɔdua a na ɔno ara saa kɔ limam hɔ ɛtumi kɔgye 1.5 na wɔde asɛnde bɛrima no, mekɔdi paa kakra mede ma na na wɔde asɛnde bɛrima no. Wɔne me sɛ m'adwuma asɛe sɛ saa ta na ɛmu ɔdɛ no, wɔne me dii na kyerɛ ɛkɔɔ deɛ ɛnwono no ɛna wɔhyɛ asɛ ɛkɔfa ɛkɔfa bɛrima. Ɛna mese saa ɛna nipa no wɔ ne video no nyinaa de sɛnde me. Alex metumi aba mu kakra meba mɛgye audio no meba bɛma no bɛma no wonim no. Bɛma no menim no babia. Sɛ ɔyɛ de nya wo namba ɔne wo yere na ɛtwe mpena ɔyɛ de nya wo namba. Mene bɛrɛ de me namba ɛyɛ the beginning no. Ɛna ɔne hyehyɛ ɔne hyehyɛ ɔne hyehyɛ awareɛ no mebiribi ne wɔn hwee. Dabi Alex me se owura no ne wo yere na ɛtwe mpena wo deɛ wo te UK ɛna waba Ghana ɔyɛ den nya wo wo telephone number sɛ ɔno a wafa obi yere no wɔsɛ nya akukuduro frɛ wo Alex wo yere no waba baabu ti na mebusa wo yere nya wo telephone number. Ante na mekyerɛ sɛ. Me me wɔ ha no a m'adwuma sɛeɛ no a mefiri aburokyire baa m'adwuma sɛe no a mewɔ ha no a medi saa kakraka no ɛna ɔno no akɔ akɔfa mpena no. Mate aseɛ o sɛ agreement ne wɔ nti wo yere na de na wo namba maa bɛrima no sɛ bɛrima no frɛ wo. Wɔde namba ɛmaa no sɛ wɔn na hyehyɛ awareɛ akɔ ɛka kyerɛ bɛrima no sɛ nka wɔma no kunu na nka wɔnya kwan ware no. Ɛma asɛm no kɔ kɔpie court. Ɛma yɛfrɛɛ court foɔ no saa sɛ na boy no frɛfrɛ me na ɔde a mekasa no ntɛm yɛ no ɛna wɔbisaa boy no sɛ ɛɛ wonim Rose yi bi yɛ ɔkaa na ɔkaa sɛ ae Rose no deɛ wɔne na kaa sɛ Rose no Wohu Alex nti a ɛma me hwɛ ɔbaa ware fa ɔfa okunu akyi na nka paapaa wɔsan de wo telephone number ama ne mpena frɛ me kunu kɔdaa ne ka 70 million. Ɛna de kasa ante na atie. Mesi logical reasoning yɛn nyinaa yɛmfa adwene ɛmata ho adeɛ a ɔbɛyɛ yie kura yɛ bɔne owia ne ho na wayɛ. Wode ante na ma ne nsa yɛ deɛ ne gyidie no ɛfa nsɛm de mo. Ne so de yi hɔ na no deɛ nti na bɛrima bɛrima no nyaa saa kukuduro no de frɛ ɔno ɔse Rose ayɛ ndɛn cause ɛyɛ sum ase ade yɔ ɛna nipa mmienu ne mo aka bom ɛna mo yɛ ti deɛ na na asi deɛ na na aba a otumi faa wo namba na ɔfrɛ wo wo yere sɛbi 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 Ɔbaabaa n'abɔmu mu kyerɛ me, ɔbaabaa n'ahan mu kyerɛ me, wama me 70 mil. Ɛyɛ deɛ ntia? Na ɔsi deɛ na esi ɔne wo yere no ntam. Mese ante na ɔne hyehyɛ hɔ no, m'adwuma sɛ ne hyehyɛ no, menim me hɔ na bɔɔ me frɛ, menim me hɔ na bɔɔ me frɛ, bibisa me sɛ, me na ɛfɛ ma lɛtapia, mese ae, kɔkɔ aburokyire aba. Ae, na ɔyɛ adwuma ma yɛn mese ae, ɛna ɔse wo yere yɛ dwamanfoɔ, na wo yere, wo yere de, wo yere de, ɔse me na mede, ayi, me na, ayi, west na de me nɔmba ɛmaa no, ɛsɛ ɔde na hyehyɛ awareɛ, wɔde na hyehyɛ awareɛ ni, ni ne wɔn. Wadaadaa nana. Ɛna ha, ɛna ahye nana, wɔtwi n'adi anaa. Na, wode, wɔbɛwale no. Ɛna wɔasusu ade atom ɛna wɔne no hyehyɛ hɔ. Nti ɛkyerɛ no a wɔgye sɛ ntɛm yɛ no awɔ wɔ hɔ no wɔnya ɛna ɔno bɛɛ ne frɛ me sɛ megye sɛ ntɛm yɛ wɔ Dabi o, ɛne so bu ase na kyerɛ sɛ wo yere ne no ahyehyɛ awareɛ wɔde ne sika ɛna ɔmpɛ sɛ wɔde n'adeɛ bɛma no nti Ɔde wo abufuo na ɛfrɛ wo anaa? Ɔde abufuo sɛ sɛn? Dabi, wohu, deɛ mepɛ sɛ mehyɛ wo ne sɛ, nnipa mmienu na ɛdi sum ase dwa, wo deɛ wonim. Mepɛ sɛ mehu botaeɛ nti a owura no tumi nya akokoduro frɛ wo. Wɔse wɔgyaa me ɛkɔ akɔware, nti wɔkɔware sum ase. Menim. Ɛna ɔde me ne ne ɛna ɔde ne deɛ nyinaa ma bɛrima no de me nɔmba ama no ɛkyerɛ baabi a yɛteɛ nyinara. Bɛrima no wafa wo yere no? Wafa no? Me deɛ menim. Na ɔfrɛ wo wo amisa no? Me deɛ mamisa no. Me deɛ deɛ ɔne me Menya ne telephone number. Dabi ɛmɛ na hɔ ɛmɛ na ɔfrɛfrɛ me no ɔne bɔ frɛ na meka yɛ sɛ mɛma ayifoɔ aba abɛkye no. Ɛma bɛma suadefoɔ na firi hɔ wɔmfrɛ me biom. Ɛna wɔka kyerɛ afa no sɛ wɔde number wɔde metwa no kɔ akɔto social media because of wɔntua antua sɛ sika no ama no. Nti ante na wɔdeɛ wɔ ne tenten tiatia ma memfa wɔ duo ne video no nyinaa fa nsɛnde mo na mo na montie. Alex, yɛbɛtie, yɛbɛtie, na mmom no, mehia owura no. Kwan a, because. Ante na mese wo deɛ ansa na mɛba no, montie wɔ audio ne video no nyinaa ansa na maba. Nti wopɛ sɛ wobɛ gyina meba woyɛ sɛ wobusa wo biribi kakra. Alex Alex wo womfrɛ wonkɔ ante sisi hɔ wonkɔ obi hɔ nom nkaka nkyerɛ ne sɛ ɔnkyerɛ wo baabi na fa me mekɔ because of wopɛ kwan a ɔde me bɛfa so a mɛtu afi fie hɔ nom na woayɛ a. Ɛno ho asɛm na wobusa wo ɔse woabɔ adwaman berɛ no nso Sɛ wo ne obi ahyehyɛ awareɛ berɛ a wote awareɛ ase berɛ no nso. Mepatwɔ me ne obi anhyehyɛ awareɛ. Ti ɛno na mewie sɛ wobɛyi ano. Antena antena nti ɔnkɔfa ne nipa ne mmra ansa na ɔdi ɔdi ɛyɛ ɔbɔ. Alex mi ti o. Ne mmra. Ante na. Sɛ nkɔfɛ nipa no ama a mente aseɛ Ante na. mente aseɛ kyena. Ante na. Na wo so nipa ne namba wɛn? Ma. Ante na. Me kun gye me phone a ne wa dɛ Ante na. Ne namba wɛn? Obi a ne ne Alex. Ante na me se wo deɛ ma me nfa wo deɛ ne video no ɔne dama ne yɛ nyina ma me nfa nsɛm no na mo mmɔ na mo ntie na mo nhwɛ. Ma wo gye phone a wakɔ dere ti na wo sani adeɛ gu so ma no. Wo bɛ Why? Na ni a wo send sika ma wo ne ne namba. Ma. Wo ne ne na Alex wo de send ma me send ma me yɛ di na send ma me send ma me Alex audio kɔ no send ma me. Ayi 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 ame fa nsɛm do saa namba yɛ yɛ ana. Aha but ɛyɛ ma me di. Meba meba ma wo ma no. Me sɛ fa send ma no. 76 fa send ma no. Fa send ma me pɛ sɛ me tie kɔmɔdi a ɛkɔ so wɔ me. Wɔ ne me ba ma ne ntɛm. Ɛna wɔ sɛ woso tumi nya telephone number koraa ɛfrɛ wɔ because ɛnam no so na ma wareɛ no egu. Baabi a wohyia wo yere, baabi a wɔhyehyɛ awareɛ, ɛwɔ sɛ yɛbisa no. Ɛntumi ma sɛ ana sɛ yɛnyɛ reason. Ɔwɔ no ankasa na ɛkɔhuu no, nti me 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 menim no. Ɛnna ɛyɛ. Sɛ tuntum, sɛ menim no. Frɛ me na me. Wode ante na wode ma ne fa nsa ndɛ mo. Anaasɛ ɔha menim baabi a wɔfiri. Nti ɛkyerɛ sɛ ɔbɛkyerɛ sɛ nipa no yɛ sɛ. Alex fa send me tie o me tie o Alex fa send me sa fɛ o. Mede sɛnde mo. Why? Why? Sɛnde yɛ yɛ kyerɛ o. Yɛ bɛ se yɛ tie nkɔmɔ kura. Huhum awale o sɛ honam ni awale o de ɔnfa mra magye atum bɛ. Huhum awale wɔ hɔ da. Ha? Adɛn nti na wobɛma wo ho kwan? Hwɛ, mese adeɛ deɛ wo mpa. Adeɛ na ɛyɛ me nwanwa nte. Wo so woanyɛ ne yie. Magye atum. Woanyɛ ne yie. Na kwan mi kudi mi afa so wɔ fie. Woanyɛ ne yie. Saa nsɔhwɛ kɛse Tie, a me wote aware ase. Yɛ dɛn na foforɔ ɛse wo pɛ? Aware a yɛse wo pɛ yɛ aware a wonte aseɛ. Wote bɛrima ne dɛm, wote ne fie, ɔba wɔ akɔnhoma, wɔte aburokyire, woatena awareɛ no ase 16 years, nye sɛ wagyaa wo. Yɛ dɛn na bɛrima foforɔ se wo pɛ? Ma bɛrima no koraa no, me kunu baa Ghana yi na ɔde saa asɛm wei. Mese ɛyɛ dɛn na wɔse wo pɛ? na wotoa so ma wo ho kwan na ɔsɛnde wo sika na wo so sɛnde ne sika obi a wɔsɛ wo pɛ. Ade na ɔsɛnde sika no baa na ne three days pɛpɛɛpɛ na mede nka kae. Sɛ nti nam sɛ wɔ sɛ w'ani da hɔ. Ɛsan ka kyerɛ me sɛ sɛ na wasɛne mogya na me sɛ ah. Mogya bɛn? Ɔka kyerɛ me sɛ ɛnyɛ ɔdɔ asɛm bebree na. Ka nokorɛ kyerɛ me deɛ na ɛwɔ nkɔmmɔ a na wo ne papa no di mempɛ sɛ wo kunu de bɛba. Na afei akɔwie sɛ woyɛ guilty girl sɛ sɛ wobɛ sɛ guilty mese ka nokorɛ bie wom papa wo ne ne twe mpena ka kyerɛ m sɛ wo ne ne twe mpena na mfomsoɔ na woyɛe ɛma wo kunu mfa mma na wonyɛ guilty tie ma sɛm a meka mese nokorɛ yɛku kura ka nokorɛ yɛbɛku a ka nokorɛ mese wo ne ne twe mpena dii ɔdɔ ho nkɔmmɔ Ɛmma wo kunu mfa audio mma na mɛyɛ guilty. Mepɛ yes or no? No, yes. Oh. Yes or no? Yes. Yes or no? Yes, ma. Oh. Mumia ni na ho. Wiase no na hɔ kwa o. Bɛrima bɛtumi kɔ abɔ paa sɛ ɔsɛte ne yere up. Enti wote awareɛ no ase na wogye wo ho tom sɛ wote awareɛ ase a, bɛrima foforɔ bi ani hɔ a ɛwɔ sɛ ɔsɛ wopɛ. Obi frɛ wo na ɔsɛ wopɛ a, block no anaa di n'atam na wontoa so hwɛ nkɔmmɔ bɔne ɛsɛ tietietie woanyɛ adeɛ sɛ sɛ wo so woyɛ guilty wodi nkɔmmɔ no akɔ akyiri. Ɛna bɛrima yi sɛ ɔno ana abɔ paa sɛ obi nya wo saa o cause nansa a wo ne ne di nkɔmmɔ no wo video so nyinaa woyɛ video kɔma bɛrima no mepɛ yes or no. Maa ma nyɛ video nkɔma no saa deɛ wei nko ara titiriw kora ntina mede aba ha no. Kɔmmɔ bɛn na na wo ne bɛrima no di. Maa bɛrima no ka kyerɛ me sɛ ɔpɛ me. Na wo so agye so sɛn cause ɔde audio no ba mempɛ sɛ. Audio no bɛba na ahoma no akyekyere wo. Ɔno no ka kyerɛ me sɛ, ɛkwan a bɛrima no de me fa so ateetee a ɔbɛku me twetwe sekan ne ade, sekan ne ade a ɔde nyini agu me fon so a, ɔteetee mu fie, mayɛ ha. Enti nipa no ka kyerɛ me sɛ ɔbɛware me, na me so me ne me kunu te, wobɛyɛ dɛn woaware me? Ɛna ɔse nti mɛtena hɔ ama no aku me anaa? Deɛn na wokaeɛ a woyɛ guilty? Cause sisi a wagye atum sɛ ɔne no twetwe wo ne no hyehyɛ hɔ. Deɛn na ɛwɔ audio no mu? Ma fon so ɔdɔ na yɛdi yɛ bae. Ɔdɔ no ne deɛn? Fon so ɔdɔ no yɛdi no sɛn? Mese fon so ɔdɔ yɛdi no sɛn? Ɔka kyerɛ me sɛ ɔpɛ me na mese waka mate. Waka mate. Wahu. Mate no, manyɛ video amfa amma saa nipa no. Wo rekɔde, ɔde audio na ɛbrɛ wo na wo nso wode audio ayi n'ano. Daabi, manyɛ rekɔde bi amma. Ti bɛ ɛyi saa krakye no na ɛrekɔde o. Ebi a na ɔno na ɛrekɔde. Wahu, nti ebetumi aba sɛ yɛ settle up. Wo so ama w'adwene anna hɔ sɛ woatena aware ase 16 years. Aware a wokɔware foforɔ yɛ aware a ɛnni hɔ. There's no marriage. Biribiara nni hɔ. Na wei deɛ wote aseɛ. Obi foforɔ nso ne wo di ɔdɔ ho nkɔmmɔ. Ɛhefa na yɛkɔ yi? Mebusa ho. Hefa na wokɔ yi? Na ɛyɛ wo sɛ wogyina ha, wo sɛ gyina ha. Wogyina ha. Ɛnna wohyɛ no sɛ wo mpa a, twa so. Wogyina ha gyina ha. Wobɛtumi asɛ to masters. Amena. Kyɛ sɛ sɛnea adeɛ no faa so yɛɛ no maa. Wo ne no anni nkɔmmɔ one month, woatoa so akɔ w'anim. Woama wɔanya exhibit bebree, adanseɛ bebree. Mepɛ wo saa, me nso mepɛ wo. Ɔbaa warefoɔ. Ɛ sɛne me sika na wasɛne abrɛ wo. Ebi kɔ obi pɛ wo ayi wo, wɔpɛ wo ayi wo dada. Nti womaa wo kwan a, wɔanya clue no bebree. Baabi a ɛyɛ me nwanwa sɛ Wasi obi ɔba warefoɔ pɛ wɔpɛ ɛdɛn na ɔsan ho ara na santan wɔde kɔma wo kunu ɛhɔ no nko ara meme nte aseɛ ka biribi ne kura nka ɔbɛdwene ho sɛ ɛyɛ ɔdɔ kan na ɔne wo te a a ebia mfomsoɔ na ɛbae wɔkɔ ne kunu a sɛ wɔsan wopa hwan kyɛw bɛrima no mepa me kunu kyɛw sɛ Mfomsoɔ na aba, na nea ɛbaeɛ a ɛmaa saa nneɛma no nyinaa siiɛ nyinaa, ɛfa ara firi wo nti na mayɛ ha, nti wo deɛ fa kyɛ me. Kyerɛ sɛ adwen, awareɛ mu anigyeɛ a na wonya nti. Kyerɛ sɛ mayɛ confused, kyerɛ sɛ me me ankasa koraa mente me ho ase ma mepaa no akyɛw. Nti pakyɛw no mu no a Limam frɛeɛ a ɔreka ho asɛm no, mehuiɛ ara ne sɛ wafrɛ ne yere dada no wɔ phone so sɛ mapam no, mayi ne nneɛma nyinaa agu abɔnten. Ɛsɛ wonya evidence. Mommɛfa mo fie. Mese woamma w'ani anna hɔ. Ɛno mu na mekɔ kaa sɛ, na adɛn na me ne wo anya asɛm a me me kunu no, wokɔfa wo yere dada de no aba mu hɔ na ɔfaa me, ɔba me so abɛbɔ bɔ m'aso ma meto hwee. Nti meto hwee saa na metutu m'ani a menhu biribiara nti na Lucky soap bi si papa no dan mu na metoeɛ nti metoeɛ na ɔsan aba me so ɛna meyɛɛ sɛ mefa akonnwa mehu yɛ asɛ ɔno mu ɔmo agye akonnwa no wafa akonnwa no mati kɔpɔ Medwane kɔhyɛɛ papa no bedroom, ɛhɔ na ɔtoaa me. Na na ɛyɛ nokorɛ sɛ wo ne no te, ofiri aburokyire baeɛ no eight months wo ne no nhyia na woatu afiri dɛm hɔ. Sɛ bɛrima repɛ w'animguaseɛ apɛ asɛm ama wo a, saa ara na ɔbɛba. Nti asɛm a me kunu ka yi, menni asɛm biara a mɛka, mede m'asɛm nyinaa mɛyɛ. Papa no ɔde ne ho ka ho? Nipa korɔ no, Daabi. Woahu n'anim ne anim da? Mennim no da. Woahu obi a wonni ne da nso so dɔ no? Ɛɛ, mennim no da. Mebusa, mma momma yɛn ani nna hɔ o. Wonnim nipa no. Telefon so na wɔfrɛ wo. Mepɛ wo, sɛ sɛ mepɛ wo. Wonhu no da. Yesu nko ara na yɛhu no a yɛse yɛdɔ no. Nipa yi, wɔpɛ wo. Sɛ wɔte sɛn, sɛ yɛ scam. Sɛ yɛ yabɔ paa wonni no da. Ɔde nama wei frɛ na ɔde wei afrɛ na meka kyɛ no na. So watwe ama no? Daabi nti ɛno mu na ɔde saa ɔdɔ asɛm no bɛbɛɛ baa no mu aa na me sɛ mate meka mate na ɔsɛ ne sika ba na ɔsan bɛgye me deɛ no mu na afe no ɔka kyɛ me sɛ. Dabi wa obi a wonni no yɛtwe ma no. Maa mpakyɛw sɛ. Wonnim no woyɛ dɛ twe ma no. Ma me kora me ma ne na ndi nkɔmɔ ankɔ deep ndu one week koraa. Enti ɛdɛn na one week koraa watwe ama no wotwe ma no sɛn wonim no woyɛ dɛ twe ma no. Enti na the way na ɔsi asɛ ɔka me te aseɛ so ma nfa ɔdɔ bi yɛ dɛ. Ɛɛ se wote aseɛ sɛ okunu wo ɔyɛ dɛ sɛ wopɛ wohyia wo kunu ɔyɛ dɛ ware o. Wahu anim ani anim o. Ohun yɛ. Ɛna ɔware o. Na wo deɛ woware no yi wonim no. Ma me nim. Sɛ ɔyɛ tuntum. Sɛ ɔyɛ kɔkɔɔ. Kɔkɔɔ tiatia apalahala mm. tenten. Mm. O se ɔfrɛ m telephone so a ɔbaa warefo ɔse mpa me se me soma twea ma. Saa deɛ twema bɛma. na wote fon so na wodi dɔ wonim sɛ bi kɔ obi hyɛ akyiri sɛ yɛpɛ wo koraa pam wo nti ɛnneɛ yɛmfa kwan bi so nsɔ wo tadua mu na woama afidie ayi wo saa. Mafom paa meka sɛ memfom yɛ na mabɔ because sɛnea adeɛ no si yɛeɛ no a me koraa mede maa madam sister fo si adeɛ sɛ na ɛkɔ na ɔbɔ kela no maa me adeɛ kye yɛ naa adeɛ kye. Ɛno na na ɛwɔ sɛ ka biribi kyerɛ wo sɛ nipa no ɔpɛ sɛ sɛ papa no ɔwɔ he? Nipa korɔ no ɔwɔ he? Ma menim na meka sɛ menim baabi a nipa no kora me wobisa me sɛ de na ɔgye me phone no so koraa na na ma ɔdɛ yɛ mehu biem. Na wa delete. Tiɛ wo sɛ ka biribi kyerɛ wo sɛ assignment bi na ebi a yɛde ama nipa no sɛ ɔnyɛ nti yɛsɛ yi number no afiri wo phone no so. Ada wo bɔne na ɛfrɛ no ana? Pakyɛ daabi sista na ɔkɔ no wɔ sɛ ɔnkyerɛ no baabi na ɔmfa me nkɔ no. Ɛho hia kate no wo so wɔ TV so yɛwie na yɛhia no a yɛbɛba nti agya Alex Apia mehia owura no cause wo yere yi se nipa no ɔnhuu n'anim ne animu fomsoɔ na n'adwene mu yɛ ha ɛyɛ den na nipa no nyaa wo telephone number ɔhuu bɛrima no animu ne animu Wo so wogye ne phone a number a wɔde frɛ no so no wo delete numbers no afiri so nti botaeɛ bɛn na na sɔfo ɛta akyire sɔfo brɛ mu ɛ. Eti na ɔsɛ ahyɛse na meka sɛ ababaawa yi wama n'ani ana hɔ ade na na yɛ plot ɛna wo nso so wodi mirika de w'adwene nyinaa kɔmaa saa bɛrima no na obi a wohu ne nipadua koraa da wɔ se mepɛ no ɔno nso ɔpɛ wo a wo nso se mepɛ no so ahu enti wo wura yi nanamɔ a wɔretuo no nyinaa ne ne nsɛm a wɔreka no nyinaa no na wanya biribi mu akuta wie wanya biribi mu akuta wie a wo no sɛ yɛgyae asɛm no ma wo sɛ bɛdwa serɛ dɛ wogyina mu mfimfini ɛne yɛto ma wo ne yɛbisa questions a wonni ano yie bi a wobɛyɛ dɛn wobɛyi ɛfiri sɛ asɛm no anyɛ akyekyere wawie wankasa woayɛ committed to yourself wa wa commit wo ho so ahu na ɔba bɛrima sɛnea ɔba pɛ kan bɛrima a wohu ne nipadua da ɛyɛ dɛn na waka sɛ ɔpɛ no wopɛ no sɛ bi a na mo te fon so na sɛ wunu no wahu ɛwɔ sɛ wohu sɛ nɛ technology wɔ hɔ obi frɛ koraa na wɔpɛ wa record mo bɛ yɛ ni na hɔ sɛ wote aware ase a ma w'ani nka wo fie o wɔyi na mu ɛɛ wabura mu nsuo sɛ wohyɛ na wonware a tutu so na ade akɔbɔ w'adwaman na mmom sɛ woti mu na afei bɛma no sɛte wo up a na wama no anyaw no asɛte wo up saa deɛ ɛma no ntɛ nsɛte mɛma up but mɛma no these days I don't know menim deɛ ntia ade nti kora na bi a wobɛbɔ paa sɛ tetɛ me yere gyidie no saa na na wo sɛ ɔbaa woadwe mu ɔha nti ɛyɛ wo sɛ wote mu ɛyɛ wo sɛ wonte mu na obi ne wodi ɔdɔ nkɔmmɔ na wogyina fon so obi a wohu no da na twɔkorodo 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 na bia meken bɛrima ekura no wɔsɛte recording ɛwɔ fon so. Adɔfo a mohwɛ me, me din de Dr. PK Owusu a meda Grace Faito Clinic and Medical Diagnosis Solution yɛwɔ. Hwan na ɛhwɛɛ nyinsɛn no? Nyinsɛn no, ɔno hwɛɛ bi. Ɔno ne hwan? Ɛna me, Patrɔ maa Sarah no. Ɔne hwan? Sɔfo Maa bɛn? Sarah. Na na wo wo barima no a ɔnyem no ɔwɔ he? Ne sika sɛn na ɛbaa bosome nkron akwantuo a wokɔeɛ no? Firi bosome baako, mmienu bɛsi nkron. Barima no a wo wode ba no akɔma ne sika sɛn na ɛbaa mu? Busa no ma me sɔfo. Ɔde wo kɔ hospital scan de sɛ na 300,000 ne yɛ gye wo kɔ agye me 1.5 ɛsiane sɛ me wo yɛ akyɛ nti me nte deɛ na ɛkɔ me bɛɛ di w'akyi kɔ ɔda wo kɔ gye ne sika lɔle fɛ nya no bɛn kuro do kɔ kan na ɔda nka wɔwu ɔba Jennifer me se ne sika sɛn na ɛbaa mu? Wobɛbrɛ papa. Saa na adɛn nti na wonim sɛ wonim sɛ Wo ba yi, ɔwɔ papa na wode brɛ sɔfo maame ne ne ba ne ba korɔmfoɔ, wo na aka ho. Ne ba korɔmfoɔ. Ah? Wo wo ne wo ne Nana Kwame hwan na ɛyɛ korɔmfoɔ? Ɔba a ɔnyem na ɔtumi de nyinsɛn brɛ obi sɛ wɔnhwɛ no, woyɛ korɔmfo kɛse paa. Wo ne ne mmienu hwan na ɛyɛ korɔmfoɔ? Ɔbaatan a wonyem na wotumi de nyinsɛ kɔma barima foforɔ sɛ me ba yi sɛ ɔyɛ deɛn sɛ Nyame ama sɛ na saa na Mary woo Yesu a ka nya nkwagyeɛ? Mebusa o Yesu maame Yesu maame Mary saa na ɔbɛwoo Yesu maa yɛn a ka nya nkwagyeɛ? Kɔ de musuo saa berɛ no mpo na ɔyɛ babunu virgin. Na wo deɛ, ɛnyɛ w'ani, wo a wonyɛ virgin, woasan akɔnyem nso a, wose barima foforɔ ntoa so nhwɛ ara na ne maame mmɔ kaa, ne maame nyi me hospital, ɔmmɛto diri, ɔntotɔ nneɛma, na 50 million a ɔka no, ɔbɛyi, na ɔna ɛmɛyi wo mpie. Mese, wonim wo ba no papa no, sɔfo maame na ɛmɛyi wo mpie. Hospital ne me bɛma metua maame ka three days bia me brɛ wo sika he me brɛ wo ɛnam ahe Jennifer nyame bɛ tua wo ka papa hɛ wo yare futu ni ba na me tɔ nam ɛhyehyɛ me bɛ bɔ na ɔmo kasa wɔ fie sɛ wo deɛ ɔwɔ so ɛnɛ deɛ saa na aka. Mete fufuo sisi wo maame. Wo maame basket mu de brɛ no. Wakɔlɛ. Ohun ayɛ hu papa. Na obi a wowie kura na ɔsɛ sɛ ɔba akora ne ɛbɛ fa wɔn. Sɔfo maame mi ba o. Sesei maame ne se sɛ wonim sɛ wo ba no ɔwɔ papa ɛna wode abrɛ no a ɔgye ne sika o. Ɔmo de ɔmo sika yɛ akorɔmfoɔ sika. Sɛ wɔn na akae. Ɔgye ne sika. Pacho me tumi kasa. Ae. Me pacho ɔso ɔgye ne sika. Me hospital ɔno se wahwɛ me hospital. Ɔno se wahwɛ wo. Jennifer nim kasa koraa o. Ɛ wo se dɛn? Wo maame na ɔwɔ hɔ no bisa no sɛ da na mebɛhwɛ mo baa yɛ mbaa hɔ no mebisa sɛ hospital bɛ yɛ sɛ nyɛ me kɔ fie a mekɔ fita mo sika de blɛ mo. Aduane deɛ ɔma me bi di yɛ. Ei akwadaa yi. Aduane deɛ ɔma me bi di yɛ. Hospital mankɔ me first ɔma me kɔ gye card. Ah card nyɛ me kɔ gye ma wo. Nyɛ me kɔ yɛ insurance ma wo. Kɛseɛ mu kɔ eh, scan na so kɔ twa na mede ma wo. Na me sɛ na mɛkɔ akɔ gya second one akɔ hospital ɛsan sɛ na wode nyi sɛ bɛhyɛ mma no nti makɔ kɔ gya wo so da na no maame wagye sika no adi. Ah makɔ no pa yɛ awɛ. Ɔmo nyinaa yɛ aware. Gyedi se, me deɛ m'asɛm ne sɛ, sɛ ɔde akwadaa akɔma Maxwell ɛsɛ hwan hwan o, megye me sika 150 million ma Maxwell mɛtua ka na ɛfa akwadaa akwadaa kɔ dodo na mempɛ. Mempɛ. Ɛnneɛma deɛ nti a mebɛgye yɛ no, wo maame wɔba fie na mewɔ store. Mekɔ me store na wobaa take hɔ. Sɛ wobɛkae a, sɛ take frɛ wo ma me nti take frɛɛ me phone so sɛ Jennifer ba me hɔ na ɔne asɛm no aka ɔntumi nka. Ɛna mese, Yoo, mate. Na adɛn, biribi wɔ hɔ anaa? Na ɔse, Daabi, wo deɛ woabra. Mekɔeɛ a, w'akwadaa ka kyerɛɛ me sɛ, me nana biara nni fie hɔ, na mmom Nana Kwame sɛ ɔnsi fie bi, nya ɔhwe no no. M'abra yɛ danseni. Aha. Hey, shame. W'adamfo bɛn? W'adamfo bɛn? Oh, ahyɛwo. Oba ne mfra ne papa ho yɛ 20. Abɔkyifoɔ nyinaa ka ho. Sɛ na meka kyerɛ wo. Ɛdɛ mbɛgye me nneɛma na sika na aka ne. Adɛn nti na envelope no a ɛhyɛɛ mu a yɛde no too edin no wɔamfa ne nyinaa amma? Wo ne wo maame mo ho kɔm. Mo ho kɔm. Mo ho kɔm. Eno. Akwadaa Eno. ɛyɛ abɔkyifoɔ ma. Nipa Abɔkyi no. nipa nipa sɛ ne no. Sɛ ɔne ne sɛ fikyɛ n'adwene asuo. Ɔno bɛyɛ akwadaa no akwadaa abɔkyi sɛ ɔbɛhyɛ ho. Ahyɛwofoɔ akorɔfoɔ asefoɔ. Wɔn tank esi mo Jennifer mama mesrɛ wo Jennifer. Ti wo ba ne papa yɛ hwan? Wo ba no ne papa yɛ hwan? Ɔyɛ hwan? Ɔne din? Yɛfrɛ wo Jennifer. Ti wo ba no ne papa din de sɛn? Gosway. Ne sika sɛn na wadie? Ɛna maa me ba kyɛ sɛ mentumi nka baeɛ. Na woyɛ dɛ hu sɛ nyinsɛn na ɛyɛ ne dea? Nnipa mmienu na ɛne wada o. Woyɛ dɛ hui? Na asɔre a nsuo pɔnkɔ no wapra me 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 na me aduane ma tie si hɔ mede bi akɔma maame no a ne nan nti sɛ ahabayerɛ no ehi no mede akɔma no wadi abɛyifoɔ maame deɛ mesi mantam wɔ me ne ne mmienu akyerɛ okyi wabɔ dam wotwa dɛ fɛfɛ na ano adi mani sika na mo yɛ deɛ na mo didi meba meba Jennifer mese mese sɔfo meba meba eh, Jennifer oh abochi Jennifer mmarima mmienu ɛna apue mu sɛ ɔba no ɛyɛ ɔmo deɛ woyɛ de hu sɛ ɛyɛ God's way deɛ DNA na ɛbɛkyerɛ o yɛnyi ntumu simple tie me tie me yɛnyi yɛnyi ntum simple. Sɛ wo se God's way bi dea, gye sɛ ɔba. Ɛho hia paa. Me se, sɔfo ma me se ɔnte ne ho ase, yɛbɛyɛ DNA. Yɛbɛyɛ DNA. Ah, sɛ Nana Kwame ka, ɔno nso ne wo dan. Tam a na mewɔ Accra no. Ose ɔka Jennifer ka sɛ kyerɛ o. Me ba no abɛdi no bi agu nyinsɛn ne so nti agya me ba ne ba ne ne ba no. Hmm. Jennifer wotumi ka wei. Ɔmo life na no wo nua na Mama mesrɛ wo mesrɛ wo mesrɛ wo ɛmfa mfra ne nuanom Jennifer deɛ na aba asɛw mesrɛ wo mesrɛ wo mesrɛ wo sɔfo baa mesrɛ wo. Jennifer, maame no se ne ka ɔgye o. Sɛ wopɛ di yie paa na sɛ wonim sɛ Gosway bi ɛna ɛne wo nyem ɛna wama maame yi Gosway na ɔni maame. Ɛna maame yi na ɛte mpente nkoa na ɔnoa aduane na ebi nso maame so. Saa ne ɛyɛ. Ma waka ne deɛ dɛdɛɛdɛ o. Kyɛ sɛ wo na wo deɛ dɛ. Dabi nyɛ me deɛ nyɛ dɛ. Adɛn na woka sɛ ɔka ne deɛ dɛdɛɛdɛ? Sɛ ɔgye deɛ ɛbɛdi hɔ no ɔso ɔgye deɛ ɛbɛdi hɔ mama. Wobɛkae sɛ wobisa me sɛ adeɛ a yɛkyerɛ wakɔ clinic hɔ ka kyerɛ me sɛ one week ɔnso fa mmra no mmom wɔn bɛyɛ birth cert na din bɛn na mebɛfrɛ no na memaa wo mebɔɔ din hyɛ da fa pɛn ne pepa kyerɛe wo werɛ fi Jennifer wo werɛ fi. Asɛm a meka kyerɛ wo ne sɛ ma sisi a no ɛɛ sɛma me wo yɛ no kɔ wɛn no ɔmo bisa me sɛ edin bɛn na yɛde bɛma akwadaa no. Ade na bɛbusa me ma bɛbusa me yɛ dɛ. Sɛ deɛ yɛbɛma ne din deɛ na bɔ din kora yɛde bɛyɛ dɛ yɛde bɛfrɛ no aka so yɛ wokɔ efie nti sɛ Ei akwadaa yi nka nokorɛ nti na ahoma ma dɔɔso yi nti na ahoma ma dɔɔso yi wowɔ torɔfoɔ ankasa. Mafia, Nyame bɛtua ka. Wo na afa pɛn ne pepa kyerɛe. Wonim sɛ na mebɛhwɛ wo a. Megye me sika o, Jennifer, me ne wo nni asɛm. Abɔkyefoɔ ma me mpa obi fie. Sika no ma no. Me maame ɔka me sika a megye nyina 150 million. Ne kunu ɔmɛtua fa ma no ɔfa de ba. Wonni bi, wosuro koraa. Wonni bi, wobɛtua koraa na wosu. Yoo. Jennifer, wei yɛ kasa a yɛka kyerɛ panin. Mate. Na sɛ efie ɔka kyerɛ Mese wei ma sɔfo ba me ba wei yɛ kasa wo a wafom no maame yi wanyɛ wabrɛ o waboa wo ɛnsew nom dodoɔ sɛ na ɛtumi yɛ deɛ sɔfo maame ayɛ yi na wogyina ha bɛkasa bia o ma wei deɛ mesɔ kotodwe mu ma agya kyɛ wo ba woka kyerɛ sɛ mene bi mene bi Mese, me ne wo anko akɔ dwatoɔ sɛ maame no ayɛ wo papa nti yɛnkɔpa ne kyɛw. Ne nua sɛ dɛn? Hwɛ, ka ma wo kunu no nte. Maame nso wɔgye 15,000 Ghana cedis, 150 million. You think? Ote? You think? Maame ma me nye ma no yie. You think? Jennifer, Mrs. Sɔfo maame sɛ wɔgye 150 million. You think? Wonni bi. Nti ɔhwɛ ofiri. Oso mfasoɔ ma no ne deɛ he. Oso mfasoɔ ne deɛ he. Sɔfo maame mesɛ ma ɛnɛ deɛ mo abadwa mo ma me brɛ o. Mesrɛ mo. Mese mo ma me brɛ nnɛ. Mesrɛ mo. Ɛnɛ mayɛ m'adwene sɛ mepɔn no nan. Nea mayɛ nyinaa mo ma me brɛ. Mesrɛ mo. Jennifer. Jennifer. Ɔgye ne sika you tis. Mampakyɛ mate paa ba me nso deɛ mɛtumi aka ne sɛ wɔn sɛ mayɛ mfomsoɔ. Nanso meka sɛ me ne me maame sɛ sika no yɛwɔ bi a na meboa menni bi. Jennifer mante o wɔse no commotion koraa n'ani abere ɔso woyɛ akwadworɔ na no no hia me mesrɛ mama mesrɛ ne sika ne sika na wogyeɛ Jennifer ɔso wɔgye sɔfo ba ɛdeɛ na waka kyerɛ me. Me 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 wo bosom yɛ no me ne bɛrima kɔ dae. Me abɔkye ne me dae. Wei deɛ nka mma nka mede me fo bɛma mo na eh, namba bɛma mo na wabisa abɔkye ne sɛ sɛ me mpena no na ɔbɛka. Sɛ me mpena no na ɔbɛka. Even deɛ kɔɔ so koraa meka kyerɛ eh, papa no eh, abɔkye ne sɛ maame sɔfo sɔre a ɔsɛ me mpena no me ne ɔna awo me ne ɔna nyɛ menya 2 months koraa me ne ɔna dae. Eh, ho, ahyɛ wo. Ɛma papa Ho mɛma beebe. Woanya kɔte anhyɛ wo twam na akɔkora na ahokeka ho. Wobɛgu no ba sisi waboa. Meba meba bɛrima baako pɛ wobɛgu wo sisi. Ah, wobɛtumi agu mba sisi wo wotumi wo ho adagye a wakɔtena ɛkwan no a wapapam ho no ɛwɔ nkran ahyɛ wo wobɛgu meba sisi ɛna kɔ wɔn nka nkyɛn sɛ ɔda no ɔbɔ bɛt ɛna ɔsɛ wɔntumi da bi ɔno na Asia yɛdi wa no aheha sɛ kotere. Meda meda ase. Woda wo nni na asi a afɔn sɛ koliko no woda no ase. Meda ase. Aboa ba. Meni hwɛ a mɛka. Wo ka kyerɛ wo nni. Mɛka no sɛ meda ase. Wɔ ɛne ɛka nkira wa bla sɛ ɔma hɔ. Na ɔma no fɛ na wo no wakyimi ato wa me. Na ɔhɔ bɛ hu sɛ wo ne me life. Me ɛne na adwuma adwuma a meyɛ nti mɛgya me kwasi asɛm o. Sɛ na afɛ so wɔ hɔ nom a metu ntɔkwa nti akyimi kɔtom bɛ mplɛ nan. Mɛma kwan me ne wɔn ba kyɛdeɛ na sɛ sɛ ma asesa adwuma a meyɛ nti aboa. Woka sɛ meyɛ kwasea ɔkyɛ sɛ wobɛdi bi no wakɔ. Na adi nyinsɛn abɛhyɛ me ba. Wabɔ dɛ ɛsen ba no kɔte awu anaa? Asia ɔbaa ɔbaa no ɔno Vivian wahu sɛ deɛ ɔsi teɛ. Ɛnka bi da sɛ wontumi nyi bɔne ɔyɛ ɔyɛ koraa ɛboro ɛboro so. Wode sika nkyɛn me ti koraa nkɛyɛ. Deɛ woyɛ ɛno wode sika nkyɛn me ti koraa nkɛyɛ. Me ɛna me adi ne korɛ nti sɛ woyɛ me adi ne korɛ nyame na atua ka wɔ hɔ no. Asia yɛdu hɔ na ɔto nyinaa ɛhiw na wasa apan. Wode tena hɔ na ano maame no mmienu deɛ bɛyɛ wɔn wɔn abɛnum ho mesi mu bɛrɛ korɔ no mɛ ɛyɛ abɔkyi ma menkyerɛ adeɛ abɔkyi nkyia 50 wɛnkyia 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 ɛbɛbɔ ano na wode sika ma me ɛmɛɛma abɔkyi hɔ ablasefoɔ sere wuhu. Awurade sɔfo abɛ ɛnɛ deɛ mo ba adwa yi o ne to nyinaa hi. Sɔfo maame mi da se ɛyɛ okay yɛbɛto Jennifer yɛhia wo ne w'abusuafoɔ Jennifer yɛhia wo ne w'abusuafoɔ da bɛn. Sɔfo maame ose dɛ mante o kaka gu ose dɛ na ayɛ no. Twɛmukuro yɛdi na ɔwɔ yɛ ne bosom pɔ ne di. Dɛ no ɛte sɛ. Ose. Ɛte sɛ. Ɛne wɔn a wɔama ho ankye a yɛde wɔn afo na ɛka ma wei deɛ nka yɛbɛbɔ dua o. Aboa kɔbɔ wo nni dua. Wo maame na ɔno deɛ ɔkɔ fi efu ano wo maame ɔmo a dɛm nka efu a kɔnfɔ wawu three days ɔsɔ ɔsɔ ɔkɔ fi n'ano na kɔ owu. Aboa fu bɛyi fɔ maame sɔre adagye du mmienu ayi dɔn kɔkɔ ne ɔbɔ ne ti ahomakye sɔre ɛba ne ɔsɔre bɛyɛ one o'clock ɔbɛkyi fie wa wo maame bɛyi ade bi ɔyere mu kyiam mmerɛ mekɔ te obi wɔ ne sɛ ɔnkyenkyerɛ mu bi ne de bi a ɔyere gu mu ti na ɔyɛ adwuma na wabɔ kada aboa fu. Wotu ɔmo size no wɔ ablase kurom ɔmo ho wɔwɔ. Wɔwɔ. Jennifer, yɛhia wo ne w'abusuafoɔ why? Anda agye sɛ mo ne me maame kasa. Nti wo kɔ bɔ ɔmo amaneɛ. Me ankasa me ni abena so wɔ. Awɔ yi. Me maame nso wɔn kura phone na ebi. Na sese wo sɛn? Alacha ne nkuta no. Me ankasa me me wɔ Kumasi. Waboa. Fa he na hɔ. Wowɔ Maxwell ne hɔ? Sɛ me me nua ne Maxwell anka ni a meyi wo asi abɔnten. Mesi bɛyɛ na ne so abɔ wo. Wabɛyɛ nam abena sika sika wayɛ ho abɔ ahyɛwe no. Wo asia me mɛbɔ ka wo abɔ. Cause obi mmɔ ka ɛma obi mɛfa no simple. Na deɛ mebu sɛ mo sɛ Maxwell nine months yi nyinaa wo hyɛ ha na ɔno ɔwɔ yi. Sɛ me me nua bɛrima bi ne Maxwell anka meyi wo asi abɔnten. Enti yɛhia Maxwell, wo ne w'abusuafoɔ ne sɔfo maame na yɛnka mfiri hɔ. Sɛ wonim sɛ woafɔw a. Wote? Sɔfo maame wo sesɛ? Me ba kɔte ne sa nti Maxwell ɛyɛ fɛn sɛ abɔkyi deɛ ɛndeɛ hiri ma ɔbɔ ne srɛ wɔn na ɛworɔ na esi ɛyɛ asɛ na ɔyɛ firi aboa asiaba. Ɔsɔ bi ahwɛ da. Ah, na mpɛpɛfoɔ kɔte deɛ na ɛɛ. Ɔsɛ bɛka ɔsɛ wasɔ bi ahwɛ da sɔfo maame. Sɛ na ɛbɛsi ne mu. O de meda se mekɔ case a wei tɔ so nsia ho ɛnɛ yɛhia yɛhia abrase ye Hey! Wọn na efiri hɔ. Maka ee ɛnìɛ ntia. Oh ɛnìɛ ntia. Ɛnìɛ ɔsan na akɔ ameme yɛ examination. Cause rich one yiri firi aburokyerɛ baa wɔde wish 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 wish. Chris ah mɛhwehwɛ mu. Okay. Ɔsan dre so sɔfo maame ɔno so yɛne ne wɔ bi ka. yɛne ne wɔ bi ka aha yɛ kɔ aho wawie wawie sɔfo ba bɛyi ayarefoɔ ne twɛ o kɔla kɔhwɛ ɔmo ɔfa abɔkye sɛ ohun akyɛrɛ bila na ɔfɛ ŋɔ Sia. Ahyɛwe. Wawie. Wawie. Wobɔ adwo. Bɛsa to bɔmb baako. Wo deɛ sɛ bɛto wo ntiɛ na mɛpɔ no nan. Bɛto bɔmb baako. Wo sɛ abokyi. Abokyi wɔ yi. Ka kyerɛ no, ka kyerɛ no. Ka kyerɛ sɛ.